Ɔbisa wo sɛ wowɔ ɔhene no, in most cases, yɛ a na wahunu baabi a wogyina. Ha, kaa ne twaa mu hwew na ohunu woɔ. Na ɔfrɛ wo na ɔsɛ wowɔ hene. Ɔsɛ a menni adwuma mewɔ yi ɛsompa woka nyinaa no yam hyehyew. Ɔsɛ wowɔ sompa ho. Wo na mahu sɛ wogyina ayi airport runabout. Wogyina airport runabout ɔsɛ wowɔ adwuma mu. Na ɛba no saa gyidi aka nyinaa na agye agu. Sɛ wate aseɛ. Mm. Ɔsɛ bɛrima me kɔmputa no a wobɛyɛ ama me dabɛyɛ so mewɔ Accra. Mebɛduru Kumase mɛbɛ Kumase benada meba a na mayɛ de abrɛ wo. Ɔsɛ wowɔ Accra hɔ ɔsɛ Ɔsɛ me car na ɛdi w'akyi wɔ runabout hɔ nom no. Ɛhɔ a bɛrima atwa runabout no wie a na ɔpakeeɛ. Nipa di nsɛ yoo. Nipa de di nsɛ kɛkɛ. Abusuafoɔ ɛnɛ yɛ Buronya bosome ɛtɔ so nson no ne da a ɛtɔ so num. Ah, mfie mpinu ne 22. On, on, we are going. Mm, ɛyɛ asɛm o. Hey. Uh, yɛhyia uh, ɔmono ba uh, ɔhene yera ba saa ɛna uh, bɛma yɛbo asuama uh, ɔsɔfoɔ nso aba na nsɛm ha. Afei na investigators ahwehwɛ mu ahunu sɛ Sunnwa no a yɛankɔ bie no afei na yɛhunu aseɛ. Sunnwa no a asɛmpɛ nipa badwafoɔ yɛankɔ bie no afei na yɛhunu sɛ nti ɛbaa saa. Ɛyɛ nipa baako pɛ na ɛkɔ so the whole blunder. Hmm. Ah, ɛyɛ sɔfo Bag no a wɔkɔfae no nnɛ so too much. Mpanimfoɔ ani bɔɔ so anom sɛ dabi nkurɔfoɔ weinom yɛmmɔ mo kɔ a adwemmɔne abɔ ntirim. Ha! Ha! Oh. Because Yɛbɛma asɔfo kwan na nneɛma a na ɛwɔ baage no mu wɔabobɔ din mmaako mmaako akyerɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ a wɔwɔ Facebook. Sɔfo, over to you. Sanwa mo na na ɛwɔ baage no mu akyerɛ mu. Biribi a ɛwɔ baage no mu biara kyerɛ na yɛhwɛ. Yɛnkɔ ɔya now. Nana meda ase. Ɔn sɛ akwantuo deɛ eh, wadaworo ma biribiara tumi si. Yo. Eh, yɛakɔyɛ asɔfoɔ yi deɛ ɛsɛ yɛkɔ no eh, yɛtwerɛ kronkron na ɛdi kan. Ayo, nti na aba abrɛsɛm. Ah, ya. Nana mefa African wear mmiɛnsa. Ɛna mefa jeans. Atiefoɔ na yɛkɔda hɔ adeɛ kye a ne yɛba o. Yɛkɔ anwummerɛ no yɛyɛ program yɛ adeɛ kye anɔpa tuma ne yɛsan ba. Ɛɛ, saa nneɛma a ɔsɔfo fa hyɛɛ ne bag mu no na wɔka no. Deɛ di ka, Bible accepted, ɛna African wear African 3. wear mmiɛnsa no. Good. Mhm. Ɛna jeans mmienu. Jeans mmienu. Mhm. Ɛna mefa tra so black mmienu. Tra black mmienu. Ah. Tra no ayɛ nan. Ayɛ nan. Ayɛ o. Ɛna mefa t-shirt eh, mmienu. T-shirt mmienu. Ɛna wadaworo ma. Ɛna mefaa me blanket. Nnipa bi de bɛkɔ mu. Na nim sɛ yɛkɔda canopy ase anaa? Sɛ no deɛ, na na meka kyerɛ sɛ biribiara bɛtumi asi. Wɔ sɛ wofaa blanket deɛ nnipa mmienu bɛtumi de akata ho. Ebia na wɔn ho akyere no, na mede no ahyɛ mu kakra. Na sɛ hotel hɔ akɛ yɛkɔda no, obi ɛkɔda ne dan. Oh. Biribiara bɛtumi asi. Wiase ɛyɛ o. Ɛna mefa shoe baako. Ayo. Slippers one. Yo. Ɛna mefa kyɛlɛwote ka ho. Yo. Mefa sapɔ no towel. Yo. Towel no mefa mmienu ebi a na. Baako akɔtete. Me nua homo no ade ama. Ɛɛ asɔre nhyia mu koraa na nka yɛkɔ a conference ka bɛfa nneɛma wei. Nti eh, mpanimfoɔ no ama yɛankɔ bi a ɛnyɛ wɔn na ɛyɛ biribi. Waha yɛ papapapa. Nana ne wɔn tua me sika ma me a wada horo ma. Mabɔ ka o. De ne yɛ ka. Nana mabɔ ka o. Ɛne sɛ yi. Metua 3 million ma bla bi sɛ ɔnyɛ fufuo nsie hɔ. Bra bi. Ɛɛ. Ɔmo no yɛ awɛ. Bɛrima wo fufuo si bɛrima hɔ. O madam fono no. Mɛse bɛrima wɔ fufuo si bɛrima hɔ. Sɛ borɔfɔ deɛ ɔmo no ɛyi ɛyi bayerɛ fufuo no. Wonim sɛ ɛɛ bɛrima wɔnkyɛ bɛrima sika o. Ntansi. Ntansi saa. Bɛrima nkyɛ bɛrima sika. Ɛnɛ manager hu mi na obu mi n'akyi onim sɛ mi bɛ da ne ka. Pia ɔmɛmoadwo woyɛ momo agent wɔ Prempeh Assembly Hall opposite hɔ a chapter half. Oh, Pia chapter half. Ah, Pia chapter half. Pɛmɛni. Chapter half foɔ mekyia mu nyinaa. Na Pia wɔsɛ abɔ no na mmeranteɛ nipa 43 na abɛyɛ momo. Na 3 pɛ na ɛyɛ mmaa, 40 no nyinaa yɛ mmarima. Na mmaa nso wɔyɛ wie a na wɔbisa sɛ maa aba maa aba saa. Na mmarima no deɛ ɔyɛ a mpakyɛw aba asan de sika kɔn mu ɔba na ɔsan apa de kyɛw abisa sɛ aba gyimi nipa. Ae. Ah. Asɛ wayɛ brɛbrɛbrɛ titi wobɔ wiri mu asɛn de sika kɔma gɛɛ no na wobisa no sɛ mpa kyɛw a saa kyɛw pa no koraa wode dii ka no koraa aseɛ ne sɛn ɔno na ɛsɛ wɔka sɛ mepa kyɛw wasɛn de na ayɛ fɛ wɔwɔ sɛ Mpakyɛw aba. Send credit kura yɛn fa nfrɛ wo. Odwae. Gye sɛ flash. Send credit gye sɛ flash. Okay, awia yi a yɛde ɔmono ne sɔfo asɛm no. Asɛm a ɛma ntɔkwa ba ha bebrebe no nti na deɛ no more fighting firi saa berɛ yi kɔ yi. Ntɔkwa no nyinaa kɔ na wieɛ. Ah, sɛ ntɔkwa no bɛba koraa bi a bɛyɛ 5 seconds bi. So ho? Mm-hmm. Na abɛsen atwam. Nti ɛbaa ko ɛho difference aba. Ah, difference aba mu. Ah, yɛn ta ba. Ɛnna no wɔn atwe yɛn mu ah, paa. Nti efiri na ɛkorɔ no. Ah, nyɛ tɔkɔ sɛm bio. Sisi ah, paa deɛ nipa sɛ wɔn nan betumi akutia obi a na anan no wa. Ɛdɔmɔ. Pa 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 pa. Okay. Abusuafoɔ Lumba bɔɔ dwom bi, ɔso ɔdɔ foforɔ, ɔdɔ foforɔ deɛ few na awie yi, oh saa dwom yi paa sɛ nka wɔn yi ma me a, ka bɛyɛ me dɛ papapapapa. Ɔdɔ foforɔ, ah ɛho afutuo ɛna yɛde bɛma ɔdɔ foforɔ, oh ababaawa bi sɛ yee boy yi na ɛyɛ me sɛ yei, na ɔfrɛ me mɔmii, saa akoba. Akɔba nim aman. Yee bɛrima wɔwɔ o. Hmm. Wɔwɔ. Prɛmresi ako paa. Hmm. Na ɔtwe ne tiri no kɔ no ɔde ma tɛw. Hmm. Okay. Nhwehwɛmu a me ankasa matena ase komm ayɛ kyerɛ pefee sɛ awadeɛ biara nni hɔ a in ten years time ɛbɛyɛ sɛ first year da. Me na meka kyerɛ wo, wowareɛ no ten years nie, nneɛma te sɛ first year no anaa first month no a, laalae, woboa. Meka kyerɛ wo because sɛ wotɔ mpaboa mpo na ɛhyɛ n'adaka mu a, woyi na wode wo nan awura mu. First day a wobɛhyɛ mpaboa no, ɛda no na na ahyɛ aseɛ sɛeɛ. First day wohyɛ mpaboa no kɔba, ɛnyɛ mono saa bio. Wokɔtɔn ama obi a gye sɛ ɔte so because it's used. Wiɛ. Aah yɛ a ne yɛ keka keka sɛ wokɔtɔ spare parts a spare parts no ɛyɛ kyɛ ɛmono a broni ayɛ na mebisa sɛ na car no broni hyehyɛ mono no ɔde deɛ na hyehyɛeɛ ɔde spare parts na hyehyɛ mono no anaasɛ ɔde brand new parts okay abusuafoɔ nneɛma nyɛ sɛdeɛ teɛ paa saa na sɛ wowɔ baa no Wowɔ experience paa anka ɛsɛ wo sɛ nneɛma bi nso. Mm. Hɛɛ! Adɛn na wadeɛ n'asaseɛ ɛyɛ fɛfɛɛfɛ, asetena n'asaseɛ yɛ kama kama, akorɔkorɔ, anidie, ahobraseɛ, na awieɛ na ayɛ hwanyahwanyan. Woantena ase anyɛ research a wonhunu da. Mm-hmm. Ɛfiri ɔbaa no anaa ɛfiri bɛrima no? Mm, na yɛbisa sɛ ɔdɔ ɛfono? Ahaa. Ah, akɔ bi to nnwom sɛ ɔdɔ ɔbaa biara ne dɔ mfono. Ai, akɔ da yi, onyini. Na wanyini anka ɔnto saa nnwom. Onyini. Hɛɛ! Ɔdɔ yɛ adeɛ a ɛfono ampa. Aah! Na hwan na ɛfono no? Hwan na ɛyɛ a na afono no? Ɔbaa na dɔ no fono no anaa barima na ɛfono no? Aah! Asetena biara nni hɔ a mfeɛ du ntam ɛbɛyɛ sɛ deɛ na ɛteɛ fɛɛ si ano. Mm, na sɛ woyɛ ɔbaa a wohyɛ adeɛ nso a, anka bosome a ɛdi kan no ara na ahunu sɛ changes bɛba. Sɛ woware barima mfeɛ du a, abosome mmaako mmaako 120 na ɛwɔ mu, 120 months na ɛwɔ mfeɛ du mu. Kama, yɛnyɛ calculation wei paa. Na sɛdeɛ moreyɛ ayeforɔ no, na sɔfo no ka sɛ monsɔre a, ɔsɔ wo mu na wapagya wo dɛn? Mokɔ sɔfo anim na mokɔkeka mo nsa nsɛm no a ɛnyɛ nokorɛ no wie a, morebɛtena ase a na barima no asan asɔ wo mu na ɔde wo atena ase bɔkɔɔ. Sɛ woyɛ ɔbaa a wo calculate nneɛma yie a, yɛ abisa sɛ, Mowiee ayeforɔ no a mokɔɔ fie no, saa deɛ no ɔtoaa so abosome sɛn? Ɛyɛ point. Hmm. Ɛhɔ yo uh, ɔdɔ foforɔ no uh, sɛ lumba meboa go uh, you be a good uh, DJ. Uh, yɛde dwom no bɛba. Uh, ɔfee w'ano no yɛse fe n'ano. Na ɔfee w'ano no, wokɔɔ fie no, ano feɛ no, ɛtoaa so nna sɛn? Hmm. Sɛ obi sɛ w'asɛm bɔkɔɔ, ɔbaa ne bɛrima no sɛ wɔte akonnwa so a, ɛwɔ ayeforɔ no ase a, obisa n'asɛm wɔ agyɛntere bɔkɔɔ na ɔde tere ɔde n'aso kɔɔ kakra bi na wagye ne wei abɔ ti na ɔmo anwonwe kakra. Yoo! Ha, yɛnya ngoroyɛ. Abaa na fie ni kwa. Ɛɛ abusuafoɔ yɛ bisa wo ho sɛ ɔbaa saa deɛ no ɛtoa so na sɛe. Hmm. Katajɔ sɛ yɛnya nwere na ɛyɛ dɛ. Abaa na fie ni kwa. Ɛyɛ dɛ na ɛno kɔ baa sa. Ah, o, na ɔmo kɔ ayie. Na ɔmo de yɛn twene nyinaa. Esimni bi awu na ɔmo nyinaa aboa no na yɛkɔ ayie. Ɛna akoa no kɔ ara na Ne yam kaa no, ne twee ne sɛn no kɔɔ ho. Nti ɔkɔɛ kyɛnkyɛn dua bi ase na oyi siiɛ na ogyaa ne nan. Na kyɛnkyɛn wɔn sɛ ana yi mmabaa nketenkete bi. Na waka kyerɛ wɔn sɛ sɛ yɛrekɔ a yɛbɛn baabi a yɛrekɔ no a mebɔ twene mu gbɔn na mo nyinaa mo de agyina mu na yɛgoro. Nti wɔhyɛ wuram hɔ nom a ayi babaa no yiyɛ ka ayi n'anim gbɔn aa wɔn agyina kwa mu nyinaa gangra gangan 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 ate afɛ Yɛ nya gore. Baa na fie ni kwa. Ai. Na bɛma siesie ne ho ntɛm abaa bi na ɛbɔ bɔɔ hwene n'ani kwa. Ah na wate asi kwam. Ei eh ai hey yɛ nya gore yɛ. Baa na ai na ɔmo de ayɛ dwom yɛ nya gore yɛ. Yɛ nya gore yɛ. Baa na fie ni kwa. Ɔfata wo baabi ɔn. Ah ja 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 ja. Adagye bɛ pɔn ba kɔfa o. Ah no problem. No problem. Na ɔka sɛ ɛda bi aba bi kɔ no na mfa kɔ fie. Woyɛ bɛrima na wɔ experience a baabi afa kɔ fie no daadaa no. Nyɛ sɛ da biara. Ɔmo asɛm wei sɛ maka kyɛn dada. Sɛ woyɛ bɛrima wofiri fie anɔpa nɔnson. Eh, anwummere nonum yɛnim sɛ wapɔn wototɔ go slow mu a by 6 6:30 ne waduru fie a woyɛ bɛrima hyia woyɛ bɛrima bɔgɛ paa adɛn na ɛsɛ wɔyɛ ne saa da koro ne wakɔ fie awia ah. Classmate bi obu faa mu awia no mmienu Ɛna ɔkɔɔ fie, ɔkɔeɛ a yɛasi bɛrima ntaadeɛ, yɛaha atade pɛs abobɔ mu. Hmm. Na obisaa ne yere sɛ, hwan ntaadeɛ ni din? Ɛ, hwan ntaadeɛ no no? Na ne yere te hɔ. Ɔhwɛ, ɔsɛ hwɛ, sɛ woanka a, awie yi a mɛpɛ ke a logo wo nneɛma nyinaa. Hmm. Wobɛkurakura wo sɛ, ah, Priscilla ne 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 n'adamfo barima bi na eh, masoma Priscilla na ɔde ne ntaadeɛ baa sɛ wɔnsi na eh, masi ama no. Eh! Ɔbɔ wura fie a yɛ a aduane na lace gu so yi. Me so koraa da bi a meba ansa na m'aduane bi a mo aka no sɛ ne ade ade. Na aduane wɔ yɛ. Eh, wei deɛ mesrɛ me wura na. Priscilla nipa no na ayɛ ana? Ah. Agya nipa deɛ ɔba na ɔdidi saa. Sɛ bɛrima no berɛ kyi ya na akɔ na akɔgye sofa no wɔ hehe mu. Ɔbɛhwɛ TV, ɔbɛchange channels saa. Ne ntaade yɛ fia no asesa ba. Kyɛ sɛ ɔno akoa no a n'ati kɔ fia no. Ɔdidi wie koraa ansa na bɛrima panyin ɔbɔ n'akɔ ho. Wabɛdidi. Yɛ respect ne kyɛn o. Yo, nti yɛ akyɛngye wo tam ade kɔ fie na kɔhwɛ adeɛ. Katatwa sɛ ti na ɛsɛ awia ehu kyɛn anadwo. Meda wo ase. Abusuafoɔ, bɛrima no kaa no wɔka sɛ "I love you" no, mokɔɔ fie no, ɔkaa no mprɛ sɛn? Phone so ɔfrɛ wo a, yɛ a na wɔka no mprɛ sɛn? Hey! Kae hu sɛ montena motena foforɔ no anaa moware foforɔ no, there were no children. 10 years no, sɛ wobɔ awo mu economics koraa a, nkwadaa bɛyɛ sɛ mmiɛnsa deɛ mobɛnya. Sɛ woammɔ economics koraa no a, bɛyɛ sɛ nnan, fi sɛ 2 years intervals koraa a, wobɛnya bɛyɛ sɛ nnan. Nti nkwadaa nnan aba mu no, do you think sɛdeɛ na ne woolen carpet yɛsi di ne nifa no ɛbɛyɛ saa? Ah, ɔbɛyɛ ah, ɛdeɛ na ɛbɔn ha yi saa ɛ ɛ o ayi ne wɔba no, mo ba, mo ba panyin ɔno wɔhwie nsuo gu carpet na woolen carpet no so na ɛbɔn hɔ no saa. Kwasi sompa. Ah, bɛrima ni bɛnyinya, bɛrima ni bɛnyinya me na meka kyerɛ wɔ. Okay, abusuafoɔ, ɔdɔ foforɔ deɛ ɛfɛ na nawieɛ no, ababaawa no sɛ me deɛ mɔmii no na wɔfrɛ me nti na menim sɛ ahoforo deɛ naturally ɛbɛba. Wɔnya bayifoɔ biara na ɛyɛ nyɛ bɔnsɛm biara na ama ahoforo no aba naturally. Naturally, wotɔ adeɛ bi foforɔ no, sɛdeɛ na wodɔ si wɔ mu paa no, ani paeɛ no, ataadeɛ no ani nwaeɛ no, wɔwahunu sɛdeɛ nneɛma asi korɔ. Nti kaa biara ni hɔnom a ɛbɛsi road 10 years na kaa no sɛteɛ sɛteɛ a na teɛ woboa. 10 years kaa no di akɔ de aba, ɛkɔ adwira ba, ɛkɔ yɛgyi ba, 10 years wɔ sɛ ɛte sɛ deɛ tea. Alignment bɛbɛm. Kai, ɛnti ɔdɔ no, ɔdɔ no ne foforɔ no ooo, wokɔ ha da wahu sɛ deɛ fie wura no kaeɛ o yɛ ana wama wo wife aprapra ha na wode wo nsuo asisi ha na wasɔ wama ndere koropɔt no so asi ha, koropɔt korɔ no a ɔkyerɛ sɛ fa si baabi na last minute ɔbɛka sɛ ɛbɔ nso ba me dɛm hɔ no, hwɛ. Sɛ katakye ɔkɔ ho adan bi a, nipa bi a wowura fie hɔ obɛdi kan no wayɛ fine no, akyire hɔ na ɛbɛyɛ w'animi. Meda wo ase. Abusuafoɔ, mesi ha kyerɛ mo pii. Momma yɛntie deɛ Lumba ɛka fa adwom no ho. Asɛm a meka yi, momma yɛntie deɛ Lumba asɛm wei firi tetetetetetete. Asante Kɔtɔkɔ baeɛ ɛna nananom kaa sɛ aware foforɔ ɛte sɛ kooko ahahae. Eyii foforɔ no bɛtɛɛ kama kama afei na asensene wewerɛwerɛ na ayɛ yellow na ate atɔ fam. Nti mpanimfoɔ ɛka asɛm wei long, long, long ago sɛ aware foforɔ ɛte sɛ kooko ahahae. Ah, na binom keka wohu ɔbarima ne ɔbaa sɛ yɛte kaa mu na barima no sɛ deɛ ɛyɛ no mpena ne bo afu ɛyɛ ne yere. Ɛnso yɛ point. Ah, abufuo no firi fie, wonyɛ ne ntɛm, wonyɛ ne ntɛm. Ne mpena nso ɔka sɛ nine. Okay, ɔmono sort. Ah, katakyɛ meda ase. Yɛnkyea yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ. Ɛnɛ asɛm na ɔde aba no, ɛnyɛ ne nkurɔfoɔ bi nsɛm na ɛbɛyere. Ntɔkwa bɛsi so baabi. Deɛ ɛrekɔ ama no deɛ ɔrebɔ si, na deɛ ankɔ ama no nso na wei deɛ ne nyinaa yɛ both side. Katakyɛw, asɛm a ɔde aba no ano ɔden. Ɔn sɛ yɛn yɛ ha no, saa ɔdɔ foforɔ no, wokɔ aburukyire no ne saa nneɛma no a, saa nnwuma oyɛ mmɔ ma wo. Nnwuma okyi sɛ ha yi ara na ɛbɛbɔ no, Ghana ha. Because yɛawareɛ mu nsɛm no, da biara no te sɛ deɛ da biara yɛka sɛ barima koraa kɔyi sika ma ne maame a, kye sɛ ɔkɔbusa ne yere. Nti da biara no ayɛ atan ne sɛbe ɛne akyibubuo. Na katakyɛ na woka asɛm bi sɛ ɔbaa ne barima, hwan na na ɛdi kan ɛfono anaasɛ barima ho fono anaasɛ ɔbaa, hwan mu na ɛtaa gyae? Hwɛ katakyɛ, deɛ na ɛbɛba sɛ barima bɛyi sika. Mpanimfoɔ ka asɛm bi sɛ anaa nnwom nnwom koro yi ara sɛ obi ani wate sika ware ne tamfo da ɛwɔ kwan bebree so. Na tugɛ sɛ wo ne ɔbaa kɔ akɔtena ɛdɛm no, nyɛ mmarima bebree na ɛtumi saa de no. Obi wɔ hɔ a katakyɛ ne nature na ɛbɔɔ no no, nipa ho fono no. Ɛno nti no, yɛ a na ɔte sika kɔyɛ ɔbaa no ho adeɛ no, yɛ a na ɛduru mmerɛ bi a, ka hu sɛ yɛmfa nto yɛ tirim sɛ ɔbaa no ahu na sɛbe baabi ahu yɛ sɛ ne mpɔkuo tuatua so no, ɛyɛ dɛn yere so paa so sɛ dɛn akwaraa bɛnom ano, ɛnyɛ te sɛ ɛkwan a ɔfa so ahu ne da. Ba saa experience no a yɛbɛnya no ɛwɔ yi. Ɔbaa bi aso ɔbɔ blazer bi aso nka nokorɛ. Saa ne teɛ. Dako yɛbɛka ho asɛm. Dako yɛbɛka ho asɛm. Because nyina hɔ na ɔsi gyina hɔ. Sɛ bi deɛ pagya te sɛ ayi ɛdan yɛ toa yɛde lift na ɛso no. Aha nso wobɛkɔ dɛm no wura bɔ nhyɛ si ne tiri ase. Ɛkwan bi so woyɛ ana ɛde save wo. Sɛ te sɛ nɛɛma yi ɔmo to yɛ ɔmo yɛ yi. Yɛwɔ phone bebree hɔ no ma nhyɛ hɔ. Okay menkɔ hɔ akyire sɛ ɔsɛ yɛbɛkɔ hɔ. Katakyɛw deɛ yɛpɛ sɛ nnɛ topic no ɛda hɔ no yɛka hu sɛ adeɛ biara no a wosusu sɛ yɛ mmono te sɛ ampa meme sɛi. Katakyɛw mekɔtɔɔ shoe bi mmerɛ bi atwam. Na shoe mede tia fam na meba a ne box no manto antwene da. Katakyɛw meba a na masan apepa ho nam de akɔyɛ. But ɛberɛ shoe no sɛ no manhu. Manhu. Ɛno nti saa na wode toto nipa ɔbaa ne bɛrima asetena mu a yɛne akora mpo deɛ Ghana ha koraa deɛ yɛ mmɔbɔ ɛwɔ yɛ awadeɛ mu. Ha broni bɛnya 80 years. Ah! 82 years ne wɔ 80 na ne nsa hyɛ ne yere nsa hyɛ ne mmɔtoa mu. Ɛduru mmerɛ bi katakyɛ wokɔ airport a yɛ a na ɛfɛ kɛkɛ. Ɔntumi nware bio. Wokɔ airport a wobɛhu papa akɔkora broni akɔkora ne broni aberewa a wɔba abɛhyia ne yere yɛ a na ɛfɛ kɛkɛ. Ɛnɛ obi ne ne yere te. N'adwene yɛ ne sɛ ɛkwan yɛ ɔfa so hu ɔbaa na ne mpɔkɔ atuatua so ɛbɛtena hɔ saa. Woyɛ nipa bi na woyɛ saa de na ɛnɛ yɛ ka kyerɛ wo boa akate bɛsi so. So obi wɔ hɔ a ampa onyini no nti na yɛsɛ sɛ wopɛ sɛ ohu wo yere mmerewa bɔ mu a hwɛ w'ase. Ɛduru kwan bi so a wo yere na akɔfaa no na akwadaa na ɔnam wɔn ahu na sɛbe ne to wuriwuri na ɛrekɔ no ɔwo no a wɔrekɔ nyinaa na wɔrewo no wo ne na wo mmiɛnsa mmienu wogye mu tan ɛbɛsam ɛwɔ kwan bi so wonya no saa da. Obi sɛ me deɛ mehwɛ me ho so yie mehwɛ me ho so yie ɔboa. Hwɛ deɛ tie nie katatwa yɛnsua biribi sɛ obi ani waware ne tamfo da no ampa yɛyi mmarima bɛyɛ 100 nam hɔ a mɛtumi aka sɛ ebi 90% ntumi ne mantra ɛdan mmom bɛyɛ mfa sɛ bɛyɛ 1 month koraa da. Menim madamfo bi ɔntumi ne ne yere ntena dɛm even 2 weeks kwa da bi akyi yɛdi ɔmo ntam asɛm. Ɔbaa no te aburokyire, ɔbaa no kra sɛ wɔɔkɔ a na ɔto a yɛyi nnwom. Adamfo no bɛgye n'ani sɛ yee na deɛ busuakɔ yi na afrɛ na ɛkɔ yi. Ba obi nso so yere wɔ aburokyire wɔɔtwe ne sɛ wɔmena mpa ɔbaa yɛn nso no obi nso tumi ne ɔbaa tena ɛdɛm so many years abrantɔkɔ bi ansim na ɛno esua ɛwɔ yɛ Ghana ha esua ɛnɔɔso. Eti yɛbɛsrɛ ɛyɛ futusɛm ma yɛn nyinaa sɛ adeɛ na ehu yɛ na ɛyɛ wakɔ na akɔfa na saa tam na awoɔ mɛm. Saa taa mo da katakyɛ yɛn mmea tete tiwa mɛtumi aka kyerɛ sɛ mɛmɛ ahoprɛprɛ kyɛ menim obi a ɔyɛ ahoprɛprɛ kyɛ me. Ɛnso na woba me dɛm a difference ne so. Me ba baako no ketewa no woma no tea nhyɛ anaa woma no biribi sɛ ɔse carpet na na ɔbɛtena so. Woamfa amma no a ɔnkɔ school da. Wo nso wopɛ ntɛm akɔ. Nti better ne sɛ sɛ ogya ne life. Me ne papa bi susu ho ɔse hwɛ nnoɔma a ɛwɔ dan mu nya ne deɛ nti gyae. Wo na wokɔfaa ne ba mmeranteɛ bɛseɛ wode wo bɛma akɔko anaa ɛde aba. Nti wompɛ a na woatena w'ase. Enti yɛbɛsrɛ saa nnoɔma no nyinaa no, ahoprɛprɛ asɛm, sɛ yɛne ɔbaa a yɛhuu no a sɛbe ne ho ɔfɛ, ne tiri nhwi gu n'akyi, ɛbɛduru mmerɛ bi, yareɛ bi bɛtumi aba, yɛfrɛ yareɛ bi akyemfo yareba, ɛbɛtumi asɛe ne tiri ho nyinaa, ɛno saa no, busa ho sɛ wobɛtumi astande, ɛnofoɔ no a ɛhuiɛ no, ɔ, akwadaa nom ano no, ɛbɛtumi ate agu, wobɛtumi astande, sɛ wontumi deɛ a, don't go there. Meda wo ase. Eh, onipa nyina na n'asɛm ayɛ sɛ akwadaa sɛdeɛ woka yi. Ah. Eh, hmm. Madamfo bi wɔ Sunwan, ɔyɛ teacher, wakɔ pension koraa. Ne maame anya hɛrɛ dama gyama 3 years asɛ 4 years. Na ɔsɛ da bia ne maame no su me menya adwuma nyɛ, menya adwuma nyɛ, mɔmɔ ma adwuma nyɛ. Na ɔno n'adamfo bi ka kyerɛ no sɛ hwɛ, me maame wɔnya asaa years no a, na wɔha me a. Nti mo deɛ monkɔtɔ aburo na momfa aboɔ mfra. Mfra. Aha, ɛyɛ a na moahwie ama no sɛ wɔyiyi. Ɔnyim. Ɛna ɔmpɛ bosea. Ɔnyɛ agorɔ di. Kɔtɔ aburo baage. Na wɔde aboɔ aboɔ afra. Nti wɔn hwie ma no a na wɔyiyi mu. Ɔso wɔyiyi mu abɛboro 20 times. Wɔn de kɔ a na wɔn asan de aboɔ afra. Afra. Na wɔn de abrɛ no. Sɛ wopɛ adwuma yɛ. Ohun akyiri. Ahun asɛm a na wokɛ kɛtɛkyɛw ɛɛ deɛ na woka sɛ sɛ obi ware a. Obi ware no kɔbue kaa. Madamfo bi a wɔware na ne papa firi Amerika baeɛ. Na wɔware na ɛduru time a wɔkɔtena kaa mu no. Ah, na na ne ba bɛrima no kɔbue kaa no ama ɔbaa no. Ɔhɔ na ne papa no firi Amerika ee gya gya gya. Wontumi nyɛ. Wontumi nyɛ nkɔsi awie gya ma ɔbaa no abie. Meda wo ase. Sɔfo carry on. Katakyɛw meda ase. Yɛnkyea atiefoɔ. Na katakyɛw mesrɛ wo bebree ɛɛm ɔdɔ a ɛwɔ awareɛ mu ɔdɔ a ɛwɔ awareɛ mu ɛnyini ɔdɔ a ɛwɔ awareɛ mu. Dabi natural love no nyini artificial love no nyini ɛfɔn. Artificial no deɛ nana kyerɛ. Oh, natural love deɛ Nyankopɔn ɔdɔ nyame ahyira soɔ ɛdeɛ nyɛ deɛ asɔfo no hyira so no o sɔfo no koro bɛhyira wɔ adeɛ so bi kora. Ae. Enyini kosi sɛn? Oh, sɛ Oh, mmeranteɛ sɛ sɛ ɛkɔ n'anim. na mmeranteɛ ka asɛm bi sɛ sɛdeɛ ɛsɛ Ghanafoɔ nyɛ biara no. Ɔba a osuro Awurade Ɔba a wom. osuro Awurade wɔ hɔ. Aware papa no ebi wɔ hɔ na ɛnnɔɔso. Oh, aware papa no wɔ hɔ paa. Yeah. Ɛneɛ me mebɛkyerɛ mu. Obi wɔ hɔ nom a obetumi ne ne yere atena almost bɛyɛ 60 years, 70 years ɛwɔ hɔ but ɔdɔ no nnim nso ɔne ne yere na ɛteɛ. Ɛno ne sɛn? Good. Deɛ ɛteɛ ne sɛ. Pretending. Ɔpretende sɛ ɔdɔ no. Oh, sɛ ɔn sɛ ɔmpamo no ɔno nso a ɔnyɛ odwo no nanso ɔdɔ a ne ka wɔka ne sɛde na wɔka maso mu atena ase bebie ka dɔ ɔkonkon de no akɔtena ase no aha enim bio hwehwɛ animu deɛ no enim bio but ɔdɔ a ɛwɔ mpena mu no enyini sene deɛ ɔwɔ awadeɛ mu yes yes ɔdɔ a ɛwɔ mpena mu no enyini ɛsene awadeɛ a Yɛ kɔ a yɛ wadeɛ. Katakyɛ ɛneɛ Ghana ha deɛ mpena twe no ɛɛdɛ kyɛn awadeɛ wɔ kwan bi so o. Papa bi. Na ka ne yɛn nka nti. Sɔfo se papa bi. Oh yeah. Nana dabi dabi mi ma. Dabi dabi ma yɛn ka natural love asɛm ne yɛ ka no asɛm a yɛ ka gyae. Yɛ yɛ program. Wo Yeah. ah na wo wo so bɛyɛ sɛ gɛgɛgɛ wo nfiri oyi n'akyi nkɔ baabi nkɔ didi agorɔ kakrakra. Ah so bo asɛm yɛ ka asɛm no nana ma mi nka nkyerɛ wo sɛ kurom yi ha efiri panyini so bɛsi nkora so. Mo mu hwan paa na ebetumi aka kyerɛ me sɛ. Oh, dabi mi mi ma odi sɛ mo sɛ yɛyɛ program. Oh, yɛyɛ program. Yɛyɛ program. Oh, ne yɛ program. Oh, yɛyɛ program. Deɛ sɔfo ka no. No, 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 no. Na ɛyi ɔyi. Sɛ o o tie. Ɛyi chief inspector o de pa kyɛw. O nso yɛ bɔnne. Maame police agorɔ. Mekɔ mekɔ ne nante da me pa kyɛw. Ɛɛ mesrɛ mesrɛ. De mu ɛyɛ asɛm. Sɛ ɔno koraa de ne ho ayɛ mfatoho sɛ ɔno koraa ɔtumi kɔ gogoro baabi ba. Asɛm a ɔsɛ the issue deɛ issue deɛ ɛba a wotumi de ho koraa yɛ mfatoho. Ah, ɔde yɛ afa wo ho yɛ mfatoho. Na me ti ne mu yɛ mfatoho. Me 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 so sua deɛ kakra kakra. Me so me sua deɛ kakra because abrabɔ no. Me no na me no yɛ adwen. Dase buru. Asɛm aka me no yɛ adwen. Kɛtɛkyɛw yɛ ka ne korɛ paa nɛ woyi mmarima 100 a wɔn awaleɛ. Hwan na ɔse ɔmfa ne yere akyi anaa ɔnni bi nka ne yere ho? Maako maako, ɛnnɔɔso. Ɛno koraa no mentumi nyi bi mfiri mu. Ɔmo pa, ɔmo pa, mo mmiɛnyɛ deɛ ɛbɛyɛ biara. Nana, me wɔn yɛ me bu bodeɛ ma. Ah! Efiri Akufo Addo so besi mpanyinfoɔ so wan dabi asɛm yɛn ka nokorɛ. Mese wo akora wo nyi wo ho mfiri. Nana mi nyi mi ho mfiri mi yi mi ho mfiri. Mi dada mi nyi mi ho mfiri. Ahuri o. Sɛ mi yi mi ho firi mu enye yie. Awo sɛ mi kɔ yi mi ho firi mu. Ahuri o. Oh dabi dabi oh my wife tie program no. Ma mi nka asɛm. Ne de ne korɛ ne yɛ. Ma ɔmono. Nyankopaa so. Yɛ me kɔbɛ boa old police never say that. Oh nana ɔdɔ ɛwɔ awɔliɛ mu no. Ɛnyɛ sɛ bi a ɔne ne yere te ɔsɛ mapam no o. Bɛrima bɛtumi ne ne yere atena almost bɛyɛ 40 50 years but ɔdɔ no Afiri ɛnim. kɔ aka nipadua no. Aka nipadua no sɛ ɔbɛhu no ɔbɛyɛ chop money na no ɔmfe ofiri adwuma ba ɔma no welcome. Ɛsɛ ɔba akɔfe abɔnten. Ɛsɛ ɔkɔ kɔfe abɔnten. Ɛno asɛm ne yɛka. Obi ayɛ akranteɛ nkwan. Ne yere ayɛ akranteɛ nkwan. Yes. Akranteɛ nkwan no wagya hɔ kɔdi anwa mo wɔ ne girlfriend hɔ. Kɔso asomdwoe wɔ hɔ. Ɔdɛ wɔ hɔ. Okay. Nana, mpena no, wonyim kora mpo na mpena bɛtumi akyɛ no to de ama wo. But wo yere a wo ne no teɛ, so ɔnye mu a, na me mfe yɛ mmea, na ma ɛsɛ mmea. Ɔde ne ho saa na ɔde akɔwo. Ei, sɔfo waka asɛm nɛ o. Asɛm pa na meka kyerɛ no. Me ne wo tena afidie so yi. Ɛnɛ waka asɛm o. Nana. Ei, sɛ mpena de ɔbɛyɛ ayi ama wo. Nana mpena, wawo kora wodi one month kora ɔbɛka kyerɛ sɛ bɛtete me ko. Ɔbɛtete so bibie no ɔbɛsie. Pastor, nea woka yɛ personal experience ana? Nana, ɛno ɛno na meka ɛwɔ wiase sisi a me ne wo kasa yi. Enti da bia mebɔ mpae sɛ ka Nyankopɔn nye yɛ adom yɛne yɛ yɛawale no ɔnkyɛngye adwene no na wɔnyɛ ne mpena ɛbɛboa. I will tell you. Ɛnɛ deɛ sɔfo waka nsɛm o. Nana mese sɛ Nyankopɔn yɛ adom ne wɔhu yɛ mmɔbɔ a anka ɔmo a yɛawaleɛ ahyɛ kawa ne ɔmo yere teɛ no wɔntu ɔmo adwene mu no nyɛ mpena mpena twɛ ne boa. Na kyerɛ sɛ Bible no nka baabi a wɔn yɛntu yɛntu firi mu. Sɔfo yi Nana wadaworo ma. Nyame ɔntwa wadeɛ mu. Montwam. Ɔnkyɛngyi na nyɛ mpena. Nana nka wowale wie a wahyɛ kawa wie a ɔne ɔyere teɛ no na nka wɔkyi mu adwene ayɛ mpena. Na kyerɛ sɛ mpena no yɛ. Sa ɛno ɛyɛ good. Mpena yɛ good. Nana. Hey. Oh, asɛm a meka sɛ wotie ne yie paa. Oh, metie ne yie paa. Mekyerɛ sɛ bɛrima wahyɛ kawa. Ma wale. Me ne me yere na ɛteɛ. Na nka me ne no kɔduru fie a, ka Nyame nto me m'adwene mu, ɛnto ɔbaa no adwene mu, na nka ɛnyɛ te sɛ mpra yɛretwe. Ntɔkwa, ntɔkwa si a, ɛda no ara yɛ, me ne ne mmienu bɛtɔ mpa sɛ yɛbɛdi yɛn ho ne yɛkɔ. Ei, ah, mana, mana, meɛnka international experience. Kyɛ sɛ ho adeyɛ na moyɛ nyina nka yɛmpepa mfiri hɔ. Nyankopɔn nto yɛ adwene mu tie, me se yɛnyi yɛn ho adeɛ. Okay, sɔfo, na adeɛ. Yɛnkɔtena ase ne yɛnwale. Na ɛnɛ megyaa wa. Na mmom sɛ yɛkɔduru fie a. Nkɔmmɔ no mfa nsi hɔ a. Oh, ɔmo no. Ɛyɛ nokorɛ paa na woka no. Ma menka nokorɛ. Na nokorɛ bi a woka na wokɔwu. Hwɛ, ɔ menkɔwu. Sɔfo wadwidwa mu o. Nana. Ɛnɛ deɛ wadwidwa mu o. Asɔfo, nana mese, asɔfo akɛse akɛse a yɛbɔ ɔmo din wɔ kurom ha. Ah, na de obi a mbɛgya TV sɛ obi a mbɛkɔsu ɛwɔ n'asɔre ba ho sɛ sɛ me ne wo da a, me ne me yere da mekaa wɔ ansa na me ne me ada. Wonyɛ sɔfo panyini. Kɔhwɛ nnipa egu n'ase. Menim sɔfo bi a ne yere kɔfa ahoma sɛ ne mene kɔku no ho. Me, me ne sɔfo baako de kɔkɔ pie so hɔ. Adɛn a, ɔse ne kɔ aka kyerɛ sɛ akora ketewa wei ɛɛdɛ sene no. Ɛnso kɔhwɛ ne yere paa ne gyapadeɛ, animu ne akyire, ɛne ne tiri nwi ne nanantu a nana, wosiane ho ɛnyɛ yie. Ɔho. Wo yere bɛtumi aka kyerɛ sɛ hurihuri, wontumi nhurihuri. Ah. Ba ɔgɛ ka sɛ hurihuri, wobɛhurihuri. Masa, adanko a ɔbɛyɛ ne dɛm hɔ no. Adanko a ɔbɛyɛ ne dɛm hɔ no. Na na nyɛ asɛm ketewa o. Enti awaleɛ no ɛyɛ na mmom sɛ ka wowale wie kɔduru dan mu a ka Nyankopɔn nto bɛrima ne ɔba no adwene mu na nka mo mmienu no ɛnane mpena na monkɔ mo anim na nka monkɔ mo anim Hold on fire. Piaw. Hold on fire. Ɔhene yere brɛm. Nwa no. Kai ɛnɛ ɛnɛ paa na ɔmo akyea sɔfo nsɛm. Brɛm. Force brɛm. Force brɛm. Yɛyɛ program brɛm. Never say die. I am not a phobia, but never say die. Me asante kotoko fabulous. Eh, kada chwa bema. Asɛm na ɛno ara na moaka no. Aboa no sɛm yɛ dene. Aboa sɛm wɔ deɛ ɔyɛ dene. Ɔyɛ dene. Na kada chwa eh mɛka bi. Deɛ meka ne sɛ, sɛdeɛ me nuanom aka no, yɛn Abibiman mu ha sei nom no anaasɛ yɛn Ghana ha sei nom titiriw no, yɛn awadeɛ no, yɛnte sɛ aborɔfo no deɛ no. Na dodoɔ no ara nso no, mɛka no sɛ yɛ a na ɛmfiri, ɛnyɛ yɛn mfomsoa, awarefoɔ no, sɛ ɛyɛ ɔbaa o, sɛ ɛyɛ barima o. Because before sɛ moba abɛware anaasɛ mobɛka mo ho abom sɛ awarefoɔ no, na obiara wɔ baabi a ɛtetee no firiiɛ, obiara wɔ baabi a ɔte ansa na moreba abɛhyia. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, nteteeɛ no a ɛyɛ a yɛnya no, obi wɔ hɔ a, kɛtɛkyɛw, ɛɛ, ne ti yɛ yie ma yɛwo no to apem so. Ɛna ebia wakɔhyia obi a na ɔno nso so no, ne fie koraa mpo no, mɛfa no sɛ nnipa bɛyɛ nsia, nnan na wɔda bom, ɛna ebia wakɔhyia na wɔaka wɔn ho abom. Na nkwadaa reba mu anaasɛ ebia akwadaa baako bɛpue mu sei pɛ, barima no ɔmpɛ sɛ yɛne nnipa dodoɔ da no nti no, afei na ɔnfeeli comfortable wɔ saa family no mu biom sɛ awaafoɔ anaasɛ abusua no a wɔrebɔ no. Na wei sei no nyinaa yɛ a na ɛkɔwie sɛ, ne titiriw no, yɛwɔ adeɛ a ɛyɛ a na yɛmfa anaasɛ yɛnhwɛ ɔdɔ a yɛ develop for saa barima no anaasɛ ɔbaa no. Nti yɛhwɛ futures no sɛ eh, sɔfo woka nufoɔ sɛ ɔbaa bi a ɔbɔ brazier biara na ɔtwa ntorɔ no. Obi abɛ. Eh, nana ne kae. Nante ne kae saa. Ah, ɔmɛ se nana kaa saa na Oh, na sɔfo. dɛ me nam kae koraa na ɔse sɔfo anaa yɛ. Na sɔ na sɔfo aba abɛhwɛ m'anim kyɛ sɛ. Ɛnyɛ bɔne. Na sɔfo aba abɛhwɛ m'anim. Sɛ brazier no. Ayi, ɔsɛ ɔbaa bi ɔbɔ brazier bi ano. Oh, sɛ mesɛ sɛ nofo no ɛnyina hɔ nanso ɔse gyina hɔ ɛno ho nokorɛ bi Obi na nso meka. obi nso deɛ nte ngu saa nso so ɔbɔ. Ah, nti ɛno deɛ ma ebetwa mu. Eti nti deɛ eti deɛ meka ne sɛ ɛnɛ esan sɛ yɛ a yɛhwɛ physical appearance ne yɛhwɛ yɛ futures ɛna ɔbaa no ogyina so ɛɛ mepɛ nofoɔ wei sɛ mepɛ toɔ mehwɛ n'anantu a ebia wɔde fira ntoma anaasɛ ebia wɔde yɛ biribi sa ɔde hyɛ me ni a ɛbɛfata me anaasɛ me ne ne nam a ɛbɛyɛ me fɛ nti no saa nneɛma no nyinaa ka ho bi ɛna ɛnɛ yɛ a ne yɛwale wie a na ɔdɔ no ɛnni dabi anaasɛ ɛnni gyina na ɛso koraa mpo ahyɛ aseɛ te kɛrɛkyɛ wode ɔde kɔ akyire woka sɛ 10 years, 10 years na ebi deɛ koraa mpo na ɛnuru bɛyɛ 2 years anaa 3 years. Ɔka asɛm no yɛtoo so a na ɛfɛ. Ebi deɛ koraa ɛnduru 2 years ɛna 3 years na aba akɔpem 10 years no na dodoɔ no ara nso no kɛtɛkyɛw apart from deɛ maka yi no obi abɔ ɛyɛ abusua saa no ɛyɛ dɛn ni a nkwadaa ba mu no kɛ ɛyi ɔmo no sɛ ne ka akyire no ɔno deɛ ne milo sɛ ne tea no wɔamfa nsi carpet no sɛ Woolen carpet woolen no. carpet no so a wɔnom Ɔbɛhwie nti ɛwɔ hwie sɛ so agu so. wogyaa ma no kɛdɛ kyɛw wa wa wayɛ no koraa mpo na ebi a wo nneɛma sɛdeɛ esi teɛ no wo de wei etu aseɛ na akwadaa no so atam na ɔno so scatter hɔ woyɛ wei na akwadaa no so scatter hɔ ɔbaa no nso so no wɔsa yɛ efie nneɛma bi aka ho nti no bɛrima bi wɔ hɔ a ofiri adwuma bɛba koraa mpo ɔba bɛpie dɛm hɔ no na ɛhɔ ayɛ sakɛto ɔbɛka wobɛho sɛ bi a ɔbɛka sɛ ebi koraa mpo a wonyɛ dɛm hɔ fine ɛnso ebi a na ɛnyɛ wɔn phone so ɔsɛ nti no ɛhɔ ano na ɔdɔ no so ahyɛ aseɛ ɛɛte Ɔdwa. saa no ɛka ho ɛna ebi wɔ nso ayɛ de fra ahodidie ɔbaa bi wɔ hɔ a bɛwo no wagyagya ne nneɛma agu basabasa bɛrima bi wɔ hɔ a wɔyɛ ne saa dadamfo bi ebi anya ne mpena koraa no wɔbɛkɔ ne dɛm sɛdeɛ wasiesiesie hɔ obi single room nso no wobɛhu sɛ ne wardrobe si nti ɔne wardrobe koraa mpo na ne bag si ase dɔm wa wapack ne panties wɔ ha sɛ ne biribia wahyehyɛ no bibia kama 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 nti no wɔfiri ne dan mu ne sɛ ɔbɛwura hɔ a ebi koraa ɔde ɔte flat no na sɛ ebi ɔho sɛ ɛdan kɛseɛ sɛ kura no sɛ wuntumi ɛnkorakora nneɛma ne ma ne nkɔmɔ deɛ a na kyerɛ sɛ ɔnhyɛ da afei de n'ani ɛhyɛ da ɛkɔ baabi a wɔkɔɛ da anaasɛ ɔbɛka sɛ na ɔbɛfa single one bi yɛ ɔno yɛ side chick mpra no de aka afei na n'ani ɛɛka ho eti ahonidie nso na ɛka ho bi na mebɔ ne tɔfa no na mɛka sɛ woyɛ dan a ne nyinaa efiri mo bɛrima yi a ae maka maka mo mmarima yi a na yɛ a na mo mo ɔdɔ no ɛso te anaasɛ ɛsɛ ntɛm koraa kɛrɛkyɛw amenka ne sei bɛrima ɔkɔfo ɔbaa wɔwo koraa no obɛtumi koraa mpo ayɛ yaafoɔ ɛwɔ saa tebea no mu obɛtumi koraa mpo akɔ Abubu. situation bi mu wobɛwo kɔ ɛyi Komfo Anokye Teaching Hospital yɛ a yɛfrɛ no G yɛ a yɛwɔ room bi wɔ yɛfrɛ no dark room. Saa dark room na obi wɔ hɔ kɔwo afei na wayɛ ne frɛni ne yɛde no kɔ obi wɔ no wɔbubu ne yɛde no akɔ akɔhyɛ hɔ a ebi wɔ koraa na afa n'adwim na wanya adwimhaw ne yɛde no akɔhyɛ hɔ a ɛtreat na ansa na wasa aba back ansa na wabɛyɛ normal. Nti no nneɛma bebree ɛna ɛyɛ a na mmaa yɛfɛ mu wɔ ɛyɛ abusua kyekyere anim. Nti no mmarima no ɛna ɛwɔ sɛ mo ka ne dɔ no a monhu ɔbaa no mofaa no Adiyisɛm ne ka eti 2 nkyɛmu 1 kɔpem 7 no wɔsɛ kae wo ka ne dɔ no. Wei ɛnyɛ Kristo nko a na wɔsɛ kae ma na mmom mmaa no so no. Wanka ma mmarima nko a. Ɔsɛ wanka mmarima ka ɔka ne dɔ no ɔka both side. Ɔbaa nso tumi dwane gya bɛrima yaleɛ kyi wɔ stroke kyi wɔ ɔbaa nso tumi dwane gya wɔ ɛwɔ hɔ. Sɛ menka sɛ obi adwane agya obi Ah, okay. ba me mɛka sɛ adeɛ ma ɔdɔ no so tem because obi bubu a wɔbɛ fie a. Wopɛ sɛ wo ne no have sex. Na ɛsiane sɛ yɛn nso no, ɛyɛ a na yɛnsua adeɛ ma no nkɔ akyire. Yɛ a yɛn adwene ne sɛ barima no de ne barima anaasɛ ne kwaku donsuo no repenetrate wɔ ɔbaa no ayɛ ase no, ɛno nko ara ne sex no, but ɛnyɛ ɛno ara, ɛno nyɛ nko ara. Sɛ yadeɛ bi saa ba a, yɛwɔ kwan foforɔ a wobɛfa so a ne ɔbaa no bɛda. But ha sɛ yɛnsua adeɛ. Na meka atwa toɔ no ne sɛ, na yɛn nua sɔfo reka sɛ obi wɔ hɔ a, Ne yere koraa nyem a na wabubu ne ho. Obi wɔ hɔ koraa a ne yere wu a, ɔpɛ sɛ ɔba ne nkyɛn koraa no, saa ade no atwam. Mmaa no, ɛsɛ wɔn ani abue, wɔn ani ate. Ɛyɛ wo dea no Ɛyɛ ara mmaako saa. mmaako mmaako mmaako, wɔayɛ wɔn ho sɛ ɛneɛ awadeɛ no, this time around no, woware anaasɛ yɛde kawa no hyɛ wo a, wɔngye barima no license o, anaa license no wɔngye mbɔɔ so. Sɛ maka sɛ seesei this time around no, yɛrepɛn so no, ɛna ne yɛnya bɛtem. This time around no, ɛnyɛ possible sɛ wobɛnya bɛtem. Woyɛ dɛn, obi bɛhwɛ ho. Enti wo na ɛsɛ ɔbaa wafoɔ no so no, Wototoo nneɛma yie, sua styles, sua nneɛma a mmabaawa no hyɛ da kye bi, mmienu mmiɛnsa, yɛse wei na aba o, wa ɔno ade waso akɔtɔ, adumfoɔ maa no, mekyea mo, adaa na metwam, nkɔmmɔ bi a wɔn die no, wɔn se ɛnnɛ, deɛ girls no reyɛ no, yɛse wɔn nyinaa nso reyɛ bi nti no, mesrɛ mo nsua adeɛ, mmaawafoɔ no, nyɛ saa deɛ a woanhwɛ yie a, wo wo a woawo awie, ɛtumi yɛ obi CS, ɛno no, bosome koraa mpo no anaasɛ nawɔtwe mmiɛnsa no, sɛ n'ani yɛ den ɔbɛtumi ne barima ada, gye sɛ ebia wogogo wo ho, keka wo ho, Kentene wo ho na wo nkɔnnua no a aba abɛgu wo so no nyi mfiri wo so na wo nso so wo kɔn mu nyɛ fi. Meda wo ase. Yɛkɔ ahoma no so. Okay. Hello. Hello. na topic no deɛ wosuro wo nni Aberanteɛ baadwo. Yɛ agya. Ɛɛ lɔba kwati na aba no. Yɛ. Aberanteɛ ɛsɛ wo bɔ ayi bi din mi hɛ dɛ nima de kuro. Wɔn na ɛbɔ biribi din mi ma bɔ biribi din. Ɛyi na ɛwɔ ma ɛma ɛsoro no. Wana. Na sɛ wobɔ ayi bi din. Wo deɛ na wo ɔbaa ho a wonim ne din wo driver kwate wobɛ wiase ɛnɛ. Na me me no kasa fi ne bɔ tete ama no a ɛbɔ mpa mpɛsi. Na bɛpɛ pɛ jam na akɔto nipa tenten kɔ ho. Hwɛ. Ɛna deɛ. Yeah. Nka sɛ ɛsɛ woka w'asɛm bi sɛ ɛm sɛ wo na aka sɛ ɔpɛ na ɛɛ ɛba yi ɛfuo dada mu hɔ no. Ɔkaa sɛ, sɛ bɛrima ɛɛ bɛrima ne ɔbaa bi te kaa mu na sɛ wɔn resiri dwa mu a, na ɛyɛ ne mpena. Mhm. So ho, sɛ wɔn mmuna a, na ɛyɛ ne yere. Mekaa sɛm sɛ wo na oh, enti ɛnɛ sɔfo so aba me me ho adwiri mi o. Ɛsɔfo aberanteɛ mpakyɛ o, ɔda asɔre bɛyɛ no. Wɛrɛ wɛrɛ ja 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 mesrɛ wo. Ayo ɛsɛ sɛdeɛ na wɔka sɛ mpratweɛ ne deɛ kyɛ awaleɛ nnɛ sɛ yɛ ma yi. Medase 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 manso kabrasofoɔ monhwɛ mo kwan na monto aba no ana ade bɛsɔ so mede asɔ so ama wo. Hello. Hello. Ye yawu. 188. Yeah yeah. Good evening. Good evening. Mpakyɛw m'adwoa ni mede waduru bohyɛn. Ee ɔdɛɛfoɔ ɔdɛɛfoɔ ɛnɛ deɛ ɛnɛ deɛ wusoro a wunni o atoto bɔmbo. Ɛyɛ asɛm o nana na mo ho yɛ deɛ. Yo ah na ɛyɛ wusu so ɔkyea wo. Ah megye ne so. Ɔse wote hene wɔ bohyɛn hɔ. Nyɛ na nyɛ na wobisa. Ɔse sɛn? Ɔse bohyɛn wote fa hene. Oh me me wɔ Nayas hɔ a. Ayo ɛne aha yi a na hɔ yi a. Ee ɛnɛ deɛ ɔmo no wapusi sɔfo ama no aka nsɛm. Ei sɔfo. Sɔfo aka nsɛm ne o. Na me mmom deɛ ɛma nsɛhene kakra a meka ne sɛ bɛrima sɛbisɛbi ɔyɛ adwaman na ɔyɛ adwaman. No matter how wotumi hu bɛrima bi paa ne ne yere ɛdeɛn na ɔbaa no ɔnni bie ɛba respect a ɔrespect bɛrima no ɛba aduane yam a wɔnim yɛ Mfumpaa nyinaa wɔbu. ɔnyam ɔnimnyam baabia side and side baabia yɛ correct Nso barima no bɛfa ɔbaa no akyi. Nti barima deɛ ɔyɛ adwaman a ɔyɛ adwamanfoɔ a na ɔyɛ adwamanfo. Ɛnyɛ deɛ ɔbaa bɛyɛ a me menhu adeɛ a ɔbaa bɛtumi ayɛ de akamfo barima a ɔyɛ dwamanfoɔ. So wate aseɛ? Ɛnnɛ sɛ woyi ɛha me mmarima hundred hundred gyina hɔ a wɔn yɛ awarefoɔ a, ɛmu 99 na ɛtwe mpena wɔn yerenom akyi. Eeii! Ae! 99. Ɔsɔfo meboa. Ɔsɔfo meboa. Ɔsɛ yɛ nokorɛ o. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ maa dua pia. Bisa sɛ ɔno wɔka ho bi. Wɔka ho bi. Ei maa dua dɛ bi ah. Ahwɛ. Ɔmo no. Asamoah ka ho bi. Meboa. Ɛyi Ɔmo dɛ ne ma me adwoa boa. dɛ bi ah ah adwoa no wakyerɛ no. Adɛn sɛ sɛn? Ɛyɛ ɛyɛ baabi a waka duro no ɛyɛ why. Adwoa ɛkyerɛ ɛkyerɛ Rocky mɛkɔ asɛ adwuma bra asɛ bra Rocky yɛhia Rocky wo a. kura Rocky kura asɛ ɔka ho bi na Hwan? mepɛ sɛ mɛkɔ aka Rocky nkyɛn. Ɔsɛ Rockefeller. Kɛtɛkyɛ kate no ɔnkɔ. Hey! Yo, Madwoa, mesrɛ wo, ɛnɛ deɛ woanom nsɛnkɛseɛ aduro. Ɛyɛ fa me si ha yi a. Okay. Hello. Hello, Katakyie. Yeah, ɔba. Mo ti sɛn? Bɔkɔɔ. Ah, wei yɛ wa wo yɛ sinɛ ni bi wɔ adɔ atumfo papa papa. Yeah. Ndi kyia ne papa sɔfo ɛnɛ deɛ wakasa sɔfo ana ne dwuma adi na ɛti hɔ. Na ɔmo bɔ ɔmo sɔm asɔfo sɛ ɛnɛ deɛ sɔfo akasa koraa na ɔmo akyia ne deɛ ɛkyɛ sɛ ɛnɛ deɛ me papa wadi baabiara. Ah, deɛ me papa ka no ɛyɛ mpa. Ɛnɛ mmaa na ɔmo aba no onya de kawa ne hyɛ ne pɛ. Suban asesa. Sɛ sɛ kɔkɔ bɛma korɔ nkɔkɔ bɛma no. Nti school girls yi a ɔmo aba no nsa sɔ ne mu na ɔnya bɛma ne pɛ wobɛho asɔ kɔ bɛma no. Na menim bɛrima bi ɔkɔ adwuma koraa no a ɔntumi nkɔ fie. Ɔte adwuma mu saa anwummere ɔbɛkɔ na ne yere ada. Ɛnɛ mmaa no ɔmo aba no ebi koraa wode ne ba kɛkɛ so. Ifɛ so ɔbɛpɛ kɛkɛ koraa no na wayɛ kɛkɛ ne ba saa. Ne bɛrima no ɔkɔ ne pia hɔ na ne pia no yɛ ne gu a ɔso nkyɛn bio. Sɛ ɛnɛ mmaa no ɔmo aba no ɔmo nso awareɛ na ne papa kaeɛ no ɛnɛ sɔfo wakasa papapapapapa. Ɛnɛ mmaa no bi nso ɔkɔ dwam na nneɛma ba a ɛsɛ sɛ ɔbɛwura n'ataadeɛ na ɔkɔtɔ kɔ bi no na hyɛ no na ɔde abɛda. Ɛbɛyɛ dɛn na bɛrima no ne ho ayɛ wɔ akɔnnɔ a ɔbɛbɛn wo. Ɛsɛ ɔkɔ ne pia hɔ na ne pia dware ne ho ɔde spray agu ne ho a ɔnsi wo nkyɛn bio. Nti ɛnɛ mmaa no ɔmo nso awareɛ. Meda wo ase paa. Papa bi ka kyerɛ ne yere sɛ hwɛ yɔm nka hɛ sɔre kɔ dua so. Mesrɛ wo adɛn? Ah! Ɔsɛ anadwo ma nipa nna. Sɔre kɔ dua so. Hello. Hey! Agyekum Adams. Ɛnɛ deɛ obi ano nsɛnkɛseɛ aduro. Nsɛnkɛseɛ. Obiara keka bi sɔfo koraa ka bi na deɛ bi. Na sɔfo o mobile money number yɛ afa to dwa wae. Na mo nsa de ne sika. Yɛbɛyɛ mobile money ama no papapapapapa yɛ afa ne number no to dwa. Ɛɛ awareɛ na sɛ asɔfo no hyira awareɛ so ɔho mmeranteɛ wɔn hyira so wie a ɛyɛ sɛ wɔn bɔ dua ka ho sɛ wonya ware wie a ɛyɛ sɛ wɔkɔfa ɔbaa biara akyi sɛ yɛkɔ so paa o ɛsɛ wɔn de dua taatoɔ. Case no ehu. Ah. Maame no bisa ne kunu sika ɔsɛ deɛ onim ara ni. Bɛsene kɔhwɛ ɔyɛ mba ketewa ɔtu m'ani. Okay, Ajeku Adams, meda wo ase. Hello. Hello. Yeah, boss. Yes, sir. Mmeranteɛ mu madwo. Adwo so paa. Yoo, katakyɛ wadaroma biribi nti memfa me din nto dwa. Yoo, ɛneɛ wara wara. Ae, na wadaroma yɛpɛ mmarima a wɔfa wɔn yerenom akyi paa yɛ asɔfoɔ binom. Hey! Kurom ha. Ɛdi sɛ wamfa din anto dwa yi, ka ɛbɛtu dini. Ɔyɛ counseling, ɔyɛ counseling, no bɛhwɛ ara na ɔde ɔma no akora no agye number no. Na wonim, hotel no nso wɔn kɔ wɔn mpɛ hotel a agye din o. Ah, lungu lungu. Hotel a nnipa nyinaa nim sɛ wɔn bɛkɔ hɔ no, ɛhɔ na wɔn korɔ. Lungu lungu hotel. Enti sɛdeɛ m'adoa kaeɛ no, sɛ 99 no koraa no sɛ yɛkyɛ mu ɛfa a, nka yɛ 99 and half. Mmarima no bebree kyɛ sɛ sɛ wɔn bɛfa wɔn yerenom akyi deɛ, Ɛɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ simple paa. Ɛno so na ɛma ɔdɔ no yera no. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti nnɛ asɛm a moka no, ɛyɛ nokorɛ paa. Ɛyɛ nokorɛ turodoo. Meda wo ase. Ei! Wei deɛ nsɛnkɛseɛ duro o. Hello. Hello. Okay. Abusuafoɔ uh, yɛabɔ wura TV no mu. Uh, yɛabɔ wura TV no mu. Ɛnɛ de obiara ka sɛm ma ne bo atɔ no. Uh, uh, yɛda mo ase. Ɛɛ, mo a moabɔ wura TV no mu no, ɛnnɛ ɔdɔ foforɔ asɛm na yɛkaeɛ sɛ adɛn na ɔdɔ no foforɔ a bɛrima yi ayeforo yi ase nneɛma bi a ɔyɛ ahia tae. Ah, ɔno ɔbɛyɛ kɔforo kaa koraa wɔbie gate ama no so ntumi nyɛ. Yɛaka ama no akɔwie sɛ Mmarima a wɔpɛ mmaa paa yɛ asɔfo. O, ɛhɔ deɛ me werɛ ahow. O, wamfa binom amma. Mmarima asɔfo a wɔwɔ yerenom a wɔwɔ mpenanom ka wɔn yerenom. Saa na ɛmi sɛ ɔka. Saa na ɔka. Saa na ɔka ya. Ya. Ɛnɛ soso sɔfo akasa ma me boa wama me koma tɔ me yam. Haa because ɛnɛ wakasa a wanyi ne ho amfiri mu. Ɔsɛ nka Nyame nhyira mpena so koraa nsena awadeɛ no. Ei sɛ sɔfo paa gyina mic paa anim ɛka sɛ mpena ɛdɛ kyɛ awadeɛ deɛ a. Ah, oh, wo kyerɛ mu deɛ. Wo se mpena no ɛkyɛ. Ɛkyɛ, ɛkyɛ awadeɛ nti nka. Yɛma bɛrima bi adwene nyɛ mpena, mpena, mpena. Ɔbaa bi adwene nyɛ mpena, mpena. Nyame nkyim adwene no mfiri awadeɛ so ɛnkɔ mpena so. Sɔfo, nyɛ saa na mekɔtu wɔ. Meboa. Nana, ɔkyerɛ sɛ nneyɛɛ a ɛwɔ mu na ɛma awareɛ yɛ dɛ no, anaa ɛma awareɛ nsɛm ba mu no, yɛ a mpena twe no, Nsɛm mma mu no, nka wɔyɛ amanneɛ ne amammerɛ no wie a, nka mo mmienu kɔ dɛm a, nka mo mmienu adwene nsesa na ɛyɛ sɛ moretwe mpena. Nyɛ saa? Ahaa. Ɔmono. Adɛn? Sɛ me nua no. Ɛnɛ me nua na wakasa nɛ. Na ɛkyerɛ asɛm. Asɛm bɛ na ɛwɔ akyiri. Ah, okay. Bɛma ni. Ɛnɛ obi aka bi. Obi aka bi. Na wɔn sɛ mmaa no sakatu. Papa no ne yere no de yɛ me nka na adamfo agya wayɛ deɛ ɔyɛ wie na ɔsɛ yae yɛnkɔ dua so ɛ. Ɔsɛ ɔdabi o me deɛ menkɔ sɛ yɛ ɔme nka sɔre kɔ. Na bra, mesrɛ wo. Ɔbaa deɛ wadidi awie ahohoro nkukuom ayɛ biribiara na wakɔ dua so aba na wabɛdware. Saa. Na ɔma nka nyɛ ne saa da. Ne ne wura dan mu a ne kurududududu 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 ada yi yɛ ɔma nka. Ah. Ayi, waka na asɛm. Okay, yɛ ɔma nka. Mprantwe nso na tirimuden yɛ dɛ. Ɛyɛ, ɛyɛ. Mprantwe tirimuden nim. Abusuafoɔ. Ɛnnɛ, ɔdɔ foforɔ, ababaawa bi si na ɔfrɛ me mɔmi, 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 yeah, yeah, yeah. Abusuafoɔ na ɔbɛn anya ba. Ɛnura yɛtena asɛm bi so. Ɔbaa no a wɔse bɛrima boro no maa sɛbi anya no obuu ne nsa at once. Ah, afia park ɔse tawans. Ah, ɛnora asɛm no yɛ nwie. Ɔba na ba, bɛma na ba, repetition of nko, saa na obi kaeɛ. Ah, ɛnɛ asɛm no yɛbɛwie. Asɛm no yɛbɛwie ne nnɛ. Na moma mentɔn adeɛ baako pɛ. Na yɛntoa so. Seesei deɛ moatu me fo, nti medi mo afotuo no so pɛpɛɛpɛ. Ah, oh, ɛnnɛ deɛ ade tɔn no nnɔɔso nti, ma menkɔ no one one. Eh, bɛrima no aba. Ɔbɛ, ɔba no ate prɔsh, bɛrima no nso ate prɔsh. Paa, obiara lande. Na yɛreka kyerɛ obiara a wotie afidie yie, wo a wohwɛ TV anaa wotie radio no sɛ, woyare a kɔ Abbey Herbal Clinic. Wɔbɛgye wo nkwa paa. Abbey, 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 Abbey. Maame no yɛ wonderful woman papapapapapapapa. Hey! In herbs. Abibiduro mu maame wɔɔdene wɔɔdene. Ah, sɛ ɛyɛ ohia problem deɛ a, eh, wɔntumi nsɔvo mma wo. Mm, sɛ wawu so a, wɔntumi nyane wo. Na mmom, Onipa a yadeɛ aka no, nipa a wahyia yadeɛ nkwanhyia, yadeɛ a ɛso pa nipa gu nipa anim aseɛ, sɛ wohyia ne nkwanhyia a, report at Abbey Herbal Clinic. Maka no dada sɛ obi bɔ w'asom deɛ a, kɔ soa me runabout police station hɔ, kɔyɛ case no hɔ. Na yadeɛ complain deɛ. Uh, commander ɔwɔ Suame police station kuro ntumi nsɔbo because ɔno koraa no uh, menni no deɛ bi koraa na yɛ adeɛ no koraa no bi koraa ɛgyegye no. Abey! Madam Abey, champion lady. Ah, Doctor Esa Agorɔ. Hey. Hmm. Abusuafoɔ, yɛkɔ Apatrapa new site. Apatrapa new site. Yeah, yɛse maame Abey waba. Apatrapa new site, ɛhɔ na yɛkɔ. Eh, wobɛgyina wɔ Apatrapa junction hɔ a. Eh, Tano so kwantempɔn no, baabi a sɔda kyɛnkyerɛkyɛ mmienu bi sie no, ɛhɔ ara na wogyina. Na wosi fam a, sɛ wo ho ɔden koraa a wobɛtumi anante akɔ, ɛyɛ easy. Wokɔ anim kakra bi a, hotel no a ɛwɔ benkum no, nkwanta a ɛda nifa no, Kzai. Nɔmba no ɛyɛ 0243 34 53 92, 0243 34 53 92, ɛna afei 0506 46 02 08 0506 46 02 08 a ok ɛbɔ na ɔtwe ne fa a yɛne Maame Abe eh, bɛdi nkɔmmɔ afa onipa pɔmdene ho ah, na ɔbaa ne bɛrima yi atena ase yi na yɛbɛkɔ asɛm no so kukire Agya Kwasi Amoah na ɛkaeɛ. Ɔbaa yi complain nyinaa ne sɛ bɛrima yi wɔne no atena awo mmamu num ɔnyɛɛ ne ho adeɛ. Nti asetena no ɛtɔ da bi a na ayɛ hide and seek bi na yɛ asiesie sɛm. Na wɔkɔɔ kurom na bɛrima yi frɛ no sɛ wɔmmra na ɔse memma. Ɔse fa safoa no brɛ me. Ɔkaeɛ a wɔde safoa no kɔmaa no a bɛrima yi soo no mu a funa funa. Ɔbaa yi nso so wayɛ aprehian aprehian nipa me nana. Ɔse aprehian nipa o aprehian nipa monka no dɛn. Bɛrima yi soo no mu yere ne dankene mia no mia torɔ. Ma afei ɔno koraa deɛ wanhunu, ɛfiri sɛ na ne bra nnuru so. Ɔpue abɔntene sɛ, Eei, na ɛdeɛn na ɛsɛ sɛ ɛsan ho yi? Eei! Ɔbaa gyee santan, Fox FM. Ɔbaa gyee santan, Sompa FM ha. Ɛna agya ɔbɛpɛ amoase bi siesie ne ho. Ɛyɛ awerɛhosɛm papapapapa. Mmarima binom a na yɛwɔ ha no dii mu danse turodoo, nyɛ sɛ bi a wɔhwɛɛ wɔ ɔbaa yi no ho, na mmom ataadeɛ no nkra a ɛwɔ mu no, ɛmaa no hunu sɛ yes, biribi asi. Ɛnora barima yi bae, ɔnso bɛkaa n'asɛm tiawa sɛ ɔbaa yi wɔmfa no nyɛ agabaga, mmu no sɛ ɔyɛ nipa. Ɛmfa nto hɔ na ɔde ato. Mfa mmɔ hɔ, nkɔ hɔ, wɔse mefiri hɔ na ɛba yi. Ɛntɔ ade no, wɔse matua ka, megye me nsesa. Saa na ɔbɛyɛ ne de te hɔ. Na ɔfrɛ no sɛ ɔmmra a ɔso ɔma no akyire ɔbaeɛ no asɛ no ne obisa sɛ wokɔ hene? Ee, na huri. Ɔsɛ ɔbaa yi na ɛyere no kane, ɔno deɛ wammono na mmom miamia bi deɛ ba ɛkɔɔ so hɔ. You push me, I push you. Okay. Bɛrima yi kasa ya ma ne kɔsii sɛ ne yere yi wɔnye ne ni because ɔbaa no wɔka n'asikyi kwa bi a ɔnam soɔ nti wɔnye ne ni. Ɔbaa yi bɛrima yi kɔ very deep. Eyi barima bi mfonini kyerɛe sɛ saa barima no, ɔno ne yere ehuri dwam. Ɔbaa yi deny saa charge no sɛ eh, n'adamfo no na wɔ Facebook. Ɔne ne biribiara yɛ. Uh, barima yi deny ɔbaa no charges bi, ɔbaa yi nso deny barima no charges bi. Mmom, akyire yi ɔbaa yi kɔyi to mu sɛ Bɛrima yi wayɛ no kanasikyi, ɔna fa kanasikyi kɔ aso ma timi no. Ɛne sɛe? Ɛne sɛ bɛrima yi wafa no, wo ne no wo first one. Daa da no mama atɔ. Oh, mɛyɛ wo ho adeɛ, don't worry. Uh, si abotrɛ, si abotrɛ saa two. Si abotrɛ, si abotrɛ three. Si abotrɛ, si abotrɛ four. Si abotrɛ number five. Ɔbaa yi sɛ wɔnkɔte nkɔte a bɛrima yi Wabɔ wuram na ɔbaa bi a mɛfa no sɛ wɔne no yɛ firi na ɔne no nyinaa na ɛsua adwuma wɔ faako no. Barima yi abɔ wuram atu kaa hwii. Sɛ STC na ɔde kɔɛ o, sɛ VIP, sɛ OA Travel and Tours a, I can't tell. Straight to Esirem. Wakɔayɛ amammerɛ ne amanneɛ akɔyɛ ɔbaa yi ho adeɛ wɔ berɛ a ɔno ɔne no awo mmamu num ɔnyɛɛ ne ho adeɛ. Ɛnora cross examination yɛ a yɛyɛɛ barima yi kyerɛ sɛ Ɛɛ, barima a ɔte adwam no bisaa no sɛ, Sɛ yɛse yɛreka paa a, ka mma no mmienu, hwan na wopɛ no paa? Ɔse deɛ ɔkɔfaa nnansa a ɔne no awo baako no a. Barima, ɔbaa wei sei, wɔmpɛ no taku. Ɔka no wɔ ha, wasere. Ɔde, wo sɛ wanka saa? Ataku no deɛ wamfa ansɔ so. Saa. Okay, mesan bisaa sɛ, Sɛ ɛba sɛ woregyae mu baako a, ka hwan na abegyaa no? Ɛno nso woyi ano sɛn? Wei na nka abegyaa no. Deɛ ɔmmoa me no. Aha, na mese deɛ ɔmmoa wo no hwan na ase wei anyɛ saa. Nti woka sɛ wei na nka abegyaa no. Masa woanka. Meka sɛ wosi bɛdi mmerɛ bi no. Aha, in the future. Aha. Ah, mate, mate. Nti na kyerɛ sɛ bere bi no. Ɛno koraa na ɛya. Ɛka ɛnɛ koraa deɛ sɛ na nka ohunu no last. Okay, meda se. Nti na kyerɛ sɛ ɛhɔ so wontumi ndi nan. Woka sɛ sɛ daa nkwa mma biara ɛsi gyaa baako a, wei na abɛgyaa no. Okay, ɛno etu asɛm ne sɛ da nnɛ yaba. Yɛbɛka asɛm no awie no fenkyem. Yɛayɛ all investigations, independent investigations. Yɛnyi anim sɛ yɛwɔ asomasi afa anaa ɔbɛntena afa. Yɛayɛ investigations no awie. Ɛɛ bɛrima no a Ɔbaa yi kunu suspect sɛ ɔne ne yere wɔ biribi yɛ no, yɛde ho asɛm gyaa barima wusu kantankranka. Kumawuni ba, ɛnɛ deɛ waka ka wie ka, ah, ɔhemaa bi awu ɔso ɔbɛpere akonnwa no adi. Wakɔ akɔdi hemaa. Yɛɛ, mako agu. Nyɛ yie. Si boɔ so. Okay. Ɔse wopɛ hene adi na wonya ɔse kumawu akonwa no ɛbɛto no na akyɛ pɛ kasakasa hema akonwa tɔ a ɔkɔdi hema adwa no ɔmpɛ kasa biara sɛ bere bi Ghana's strongest akoa no a wɔdiiɛ no na ma ɔni Mercury sɛ ɔkaa sɛ nka ɔbɛtire me na ma register ɔtire me kakra no uh, in fact Mete ntasuo kora ne mogya wom. Na mekɔkaa sɛ wei wɔ fie na me nua maa no mesu. Kɔɛ nam sɛ Ghana strongest na mekɔ akɔyɛ bi yee bra gye awerɛwerɛ awia maa me ei papi ei. Ɛna megyae na mekɔ register maa no deɛ no bi. Ɛdɛkyɛ ne kyɛ sɛ eh, oh. Port of correction no ɛnyɛ Kumawu hema akonnwa na atɔ. Oh, dabi dabi dabi. Ɔbaa bi hema. Saa. Ah, atɔ nsu. Atɔ nsu hema ɔkɔ ne kra akyi. Okay. Na ɛno na ɔsɛ ohia. Ɔmo nfa ne si atɔ nsu hema. Ante ne yie a ɔbɛka sɛ bia. Wɔ Kumawu akonnwa nso ɔni bi. Ase boyɛ ɔka obi antumi ne ne mɛko wɔ so. Okay. Ah, bɛma wusu kantankranka. Eh, saa half no yɛgyaa maa wo sɛ wuram na yɛnhwɛ sɛ bɛrima no a ɔbɛe sɛ ɔyɛ n'adamfo wɔ Facebook no ka n'asikyi wom anaasɛ ka n'asikyi nim. Tɔka tu sergeant. Oh, yeah, recording. Yɛfrɛ mine no ɔho na mɛpɛ sɛ wadaworoma yɛbɛfrɛ na mefrɛ na me nsa nka no wɔkyerɛ sɛ asɛ baabi ɔwɔ no nti mɛsa afrɛ no biom sane sɛ mpanimfoɔ In the first place wofrɛ no ɔsɛ ɔwɔ hene ɔwɔ aburokyire anaa ɔwɔ Ghana? Ah ɔwɔ kurom ha yi a. Ɔwɔ Kumasi ha yi a. Ae ɔsɛ ɔwɔ Accra sɛdeɛ me nua ba yi si kaa n'asɛm no ɔwɔ Nkran na Mɛpɛ sɛ yɛne no bɛkasa, ɔno ankasa bɛkasa, though n'ano asɛm wɔ ha sei deɛ, na mpaninfoɔ sɛ wie wɔ hɔ yi, yɛgye no kyea me anum, nti mɛpɛ sɛ yɛne no bɛkasa, nti megu so a mebɔ me ho mmɔden, wadaworo a, na mmom yɛanya no a, nsɛm a ɔkaeɛ nyinaa no, yɛ, yɛbɛma atiefoɔ Ɛnneɛ kan na wonya no a, na ɔde abɛfoa so. Ayɛ, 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 ok, wɔkyerɛ sɛ Ɛyɛ nokorɛ, wohuu maame yi mfie nan nie, na ɔyɛ N'adwene sɛ ɔbɛware no, ɔbɛware maame yi. Na maame no kaa nokorɛ kyerɛɛ no sɛ ɔne barima bi na ɛwɔ hɔ na mmom seesei deɛ wɔagyae, wɔnni hɔnom bio. Enti ɛkwan wom sɛ ɔbɛware no deɛ a. Na mebisaa no sɛ wahu no da? Ɛna ɔse daabi, ɔnhyiaa no da, ɔnnim no. Na mmom video call sɛdeɛ na ɛno ɛsi kaeɛ no deɛ deɛ, ɔne no yɛ video call. To what extent? Kɔsi hene? Ahaa ɛno deɛ deɛ wɔse normal video call yi ara. Normal. Nti yeah. Na mɛka Ɛsɛ wɔn sɛ sɛ ma na tie tie biribi wɔ mu a sɛbi mpɛduasa mpanimfoɔ sɛ kwaseɛ ne mmea ne kuro so. Ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛkɔ deep saa. Ayo wo deɛ deɛ waka ne ne yɛgyina so. Yeah. Nti ɛno nso ɛwɔ hɔ na nea ɛtie nie wɔse ɛduru baabi no na wɔn deɛ n'ani da so sɛ wɔne maame yi hyehyɛ awareɛ nanso so later no ɔtee sɛ saa ne kunu yi a ɔkaa sɛ ɔne no agyae yi, ɔne bɛrima no asan akɔ akɔwo abrɛ a ɔno no nyɛ aware. Na na time ɔne maame no di nkɔmmɔ no, na ɔne ne bra bi nso di nkɔmmɔ. Nti ɔhuu n'anim deɛ, na mmom no abusuafoɔ no deɛ, na wɔn ani da so sɛ maame yi wanya bɛrima foforɔ a Wɔne no rekeka awaresɛm a ne bra no yɛ aware sɛ ne maame nso ne papa nso yɛ aware. Meda Na ase. nea ɛkɔ ha adwene kakra ne sɛ maame yi wɔne ne kunu no ka bɔɔ mu no, na wɔno no nyɛ aware sɛ wɔne ne kunu no koraa saa ka bom ne no akɔ akɔ akɔwo. Nti ɛhɔnom a ɔtee sɛ wɔne ne kunu no asan aka bom akɔ akɔwo no, ɛhɔnom no na ɛmaa ɛkɔyɛ biribi sɛ ɛɛm wɔn wɔn gyae wɔ fon so men menka ne sɛn Ah, fon so sɛ baabi a nkɔmɔdie no yɛgye deɛ mantam aboa yeah no fon yɛgya so no. nkɔmɔdie no sizii because na bɛrima no adwa sɛ ah obi a me ne wo kɔ nkran na woduru egye so na mehwehwɛ wo na mehu deɛ neɛ neɛ pɛ wo baabi fa na me nso mempɛ baabi mfa Meda wo nti ase. na deɛ ɛwɔ hɔnom no na mmom no Sɛ wɔde n'ani ahu no da deɛ, wɔse wɔhuu no da. Ɛmaa me yɛɛ sɛ duabɔ bi ne adeɛ, wɔse bɛrima yi, sɛ dua o, sɛ deɛn deɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ sɛ wɔne no ahyia da no, ɔnyɛ. Ɔno deɛ ɔde nsa si ne bo ka. Meda wo ase. Eh, abusuafoɔ, eh, apolisifoɔ mmara bi wɔ hɔ sɛ exhibit ɛne yɛde kye nnipa, nyɛ verbal talk. Exhibit ɛne yɛde kye nnipa. Tamale aberanteɛ bi se ɔkɔ police station hɔ Kɛn-kɛn-kɛn-kɛn sɛ momma me matches nso me wi. Ɛna constable no ka kyerɛ commander sɛ, Officer, akoa yi sɛ yɛma no matches nso no wi na. Ɛna commander no ka kyerɛ sɛ monyere no, monkyere nto hɔ nsɛkye no sɛ ɔwɔ wi no bi a. Wɔkyere no sɛkyee no na wi ni ne ho. Ɔsɛ commander wi bi ani ne ho, ɔsɛ leave him to go, he's a foolish guy. Ane SBT na ɛkyiri nipa nyɛ verbal talk wɔka nano kɛkɛ SBT no ni hɔ nti deɛ ɔbɛyɛ nkɔmɔ ɔne bɛrima no di yɛ na ɛyɛ ɛyɛ verbal talk SBT biara nim wamfa ne ho anka no wɔnhunu no physical da nti whatever happened on the phone no ɛyɛ mere conversation sɛ wɔn kɛkɛ adwamansɛm koraa no a more or less Barima yi ne n'awoma mu num a ɔnyɛɛ ne ho adeɛ akyerɛ sɛ n'ani nnye ho sɛ ɔbɛfa. Na ɔbaa yi nso kyerɛ sɛ barima yi nso gye to mu sɛ tɔ da bi a yɛ off and on asetena no mu tumi te. Meboa barima. Ahaa, ɛwɔ hɔ a na deɛ nti adada nsuo ngu soɔ na wɔn asan aka si ani. Nti off and on no sɛ wofa ɔbaa mpena woanyɛ ne ho adeɛ ne mmote ɛfiri hɔ rekɔ no nyinaa no sɛ obi bɔ wuram sei patasura Wakyim wo nsa agye afiri wo nsam. Busuani bie ni hɔ ɔbɛgye ayefra ama wo. Saa na mpɛ sɛ mekyerɛ. Fine. Yɛnkɔ the bullet charge a ɔbɛn so de maa bɛrima no sɛ bɛrima no wakɔware ɔbaa foforɔ. Bɛrima no deny saa charge no. But memmisa bɛrima yi sɛ ɔgye tom sɛ wakɔ srem Yɛhwehwɛ mu no nti na meyɛ cross examination no. Wogye tom sɛ woakɔ sirem na wo papa ka ho? Wogye tom? Mpakyɛw, menye ntom da. Ebi nsii da. Wonkɔɔ ɔbaa no kurom da? Makɔ hɔ da, but menkɔɔɛ ne me papa anaa me busuani anaa m'adamfo bi koraa da. Ok. Wokɔɔɛ no, wɔde amambere bi too w'anim sɛ yɛ? Ok, mehuu ɔbaa no. Masa, wɔde amammerɛ bi too w'anim? Yes or no? Dabi, wɔamfa amammerɛ anto m'anim sɛ menyɛ. Wodii nna sɛn wɔ hɔ? Mekɔeɛ no deɛ, mfa sɛ da a mekɔeɛ no, na wɔn sɛ wɔn before bɛtumi afiri hɔ no, na ɛyɛ market day na bɛtumi aba. Ɛnyɛ market day a wontumi mma. Nti medii 3 days na market day no soeɛ Meda ase. na mede baeɛ. Meda ase. Na kyerɛ sɛ nka one week koraa na market day no so deɛ a. Dabi, sɛ ka ho wɔn a na ma. ebi wɔ no ma yɛ 4 days, 4 days. Okay. Wokɔeɛ no, sɛn na yɛsi introduce wo wɔ fie hɔnom? Ɔbaa no introduction bɛn na ɔyɛ kyerɛɛ ne papa ne n'abusua no? Wɔn asɛm no deɛ. Nokorɛ ni, ɛnyɛ mmerɛ saa. Mese introduction. Ɛ, ɛ, sɛ ɔbaa no de me. Ɔde wo kyerɛɛ sɛn? Ɔde me kyerɛɛ sɛ bɛrima a wohu na ɔne ne, ɛpɛ, ɔne ne wɔ hɔ ni. Saa berɛ na wawo anasɛ ne ɔnwoe? Okay, ɔbaa no wɔ ba baako dada, ɛnyɛ me ba. Mese saa berɛ na ne na wo? Na me ne ne nwoe. Na ne ne nwoe. Dabi, dabi, dabi. Na ɔnyem? Okay, Point, dabi, na ɛhɔ ɔnyem. dwene ho yie Na paa. ɔnyem. Na ɔnyem. Na ɔnyem. Okay. Na ɔnyem. Abusua no gyee wo toom? Dabi. Wɔn te sɛ wɔn sɛ yɛ maa nware ɔbaa no. Na ɔpa no deɛ ɔpa no sɛ ɔmpene so. Okay. Wokae sɛ ne papa no kaa sɛ nka ɔmpene sɛ ne ba bɛware Santini nanso wo papa a ɔkaa ho ɔbaa yi nti no eh, adwobrɛ. Mepa kyɛw ebi nni hɔ saa me papa no sɛ busuani bi nni hɔ da ebi nsii da. Wo papa yɛfrɛ wo yɛbɔ wo papa voice na sɛ wo papa se wɔne wo akɔ sirim hɔ a wobɛka asɛm Papa bɛn? Gye mete hɔ no watch out mesrɛ wo adaroma. watch out mese wo sɛ wo papa Sɛ wɔne makɔ ne sirim ɔno hɔ. na ɛkɔɔ sirim hɔ anaa Okay. wo papa wɔnkɔɔ wo yere no fie hɔ sɛ yɛbɔ no voice na kyerɛ sɛ wakɔ Papa hɔ a yɛbɛka asɛm bɛn na na akyerɛ menka wo? ho na mennim ɛkwan a ɔfaa so kɔeɛ because metɔɔ me me metɔɔ no ho ɛwɔ mu sɛ But wate megye sɛ Nyankopɔn di wa sɛ me wa meba meba wate sɛ ma fa Nyankopɔn sɛm bi ama ɛɛ wate sɛ wo papa akɔ hɔ aba nya wo na aka so nkɔ hɔ. Me papa nkɔ hɔ da. Me papa me ne no yɛ free paa ɔnkɔ hɔ da. Wokɔ o o nko a wokɔ hɔ ma wo list. Dabi. Sɛ ɔmo nye mo papa no ngye me papa no nte aseɛ. Ɛnti kɔ a wokɔɛ no wokɔyɛ dɛn? Sɛ mekɔɔ sɛ ɔma no sɛ sɛ wɔne me kɔkyɛ sɛ me ne no wɔ hɔ me ne no ɛbɛ ɛtena ɛwɔ hɔ nti nka meba na nka akyire no ɔmo di me ɔsɛ wode me kɔkyɛ wie a ansa na ɔmo akyire no wakɔ wakɔ akɔyɛ bi akɔtu abɛ mɛ Wokɔɛ no ɔmo pɛ wo dabrɛ? Hmm papa asɛm wei deɛ ɛyɛ na ayɛ eyi nsɛm ayɛ. Mese ɔmo pɛ wo dabrɛ masa meyɛ yɛyɛ wɔ operation a wo so wo kasa mframa kɔ yɛ mu ana meyɛ no dɛ. Ɔmo pɛ baabi abɛda ma. Ɔmo ankasa deɛ ne papa no papa no mpene so nti no ɔbaa no na ɛkɔ pɛ baabi ma mekɔ daeɛ. Mese wo ne ɔbaa no na ɛdaeɛ. Me ne ɔbaa no ɛkɔ daeɛ. Kama dabrɛ no ɔkɔ pɛ ne hene. Wokae sɛ fie hɔ a na adaeɛ. Ɔbaa no ankasa wɔ ne dan. Ah, na ɛni fie hɔ. Daabi. Ah, eh, masa. Ɛni fie hɔ. Sɛ ɔmo no sɛ ɔmo wɔ abusua abusua nti ɛwɔ baabi. Ɔmo sisi ɔda no round round ɛbobɔ bom. Nti abusuakuo no yɛ dɛn ni yɛ fie ni. Nti one of the rooms ɛna ano ɔbaa yi da nansa ne nyinaa. Na if they were hunting you a. Ɛnyɛ papa nankasa fie hɔ. Ɛno ha ɛyɛ ɛnyɛ papa ne fie hɔ. Wɔn sɛ wɔn yɛ a papa bi a wɔ ne fie. Katakyɛ deɛ ɔka no kyerɛ sɛ ɛnyɛ wɔn abusua fie na ɔdae na mmom efie a ɛbɛn ho na ɔbaa no ne Ne papa no ma ehunu sɛ ɔne ɔbaa no dae. Ɔpapa no. Ae. Tumi no deɛ sɛ ɔba nim sɛ me ne na ɛbaeɛ. Ahaa ɔba nim sɛ me na ɛna me koraa no. Mɛsi fie hɔfoɔ hunu sɛ wo ne girl no na ɛdaeɛ. Ɔmo nim sɛ me ne na me na akɔpɛ bi ada. Ah Na nso se ne papa se ɔma me nwaa no. Ɔkɔɛ so yɛapɛ dabena ma wo. Papa no deɛ up to now koraa no ɛyɛ mempɛ sɛ ɔho asɛ mempɛ sɛ meka ne sɛ ɛyɛ na mempɛ sɛ obi wɔ no ma me wɔyɛ ade bi a ebi wɔ bi a mepɛ sɛ mepɛ sɛ mma no yɛ firi no ɔno ayɛ deɛ ɔpɛ. Okay, hold your fire. Abusuafoɔ yɛkɔ computer so adwa deɛ aba. Bɛrima no nsɛm a mebisabisa no no ɔtwese twese no na meyi w'adapaa nyinaa ato so. Okay, mini problem. Ayo. Me na me me mayɛ nso mɛka mɛka no koraa kyerɛ sɛ mayɛ. Ayo mate. Hold your fire. 21st Clinic se ɛba sciatica, sciatica no wahu, ɛfiri wo sisi mu kɔ no ara, wo to ase hɔ no ntini no ara fa wo srem ɛkɔsi wo nan ase hɔ no, ɛmu bɛtumi atutu ama wo ankasa wogye ho baabi a ɛnyɛ. Enti 21st Clinic wɔn na ɛyɛ sciatica expert ɛwɔ Ghana ha. Wɔn de abibiduro. So wahu? Abibiduro ankasa na ɛbɛsa wo yare no. Wɔasan de machine aka ho. Yɛde abibiduro ka ho ne yɛasan de wo ato machine so. Yɛasan yɛ wo massage bi. Yɛwie a herbal treatment yi, yɛde awɔ no ama wo. Ɛyɛ sciatica. 21st Clinic na ɛyɛ expert a wɔtu aseɛ. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Wɔ Ɔboase, wobɛhu 21st Clinic wɔ Ɔboase Council Quarters wɔ Ɔboase Court Junction hɔ ara. Ɛna Kumasi nso, Ahwea, woduru Sahwi nso a wɔn na nie. Dwabo so, wɔn wɔ hɔ. Sunyani ne Wenchi ne baabia Nkoranza frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Ah ɔbaa Kos, wonim sɛ wo bra panyin ne ne yere asɛm yi, ɛno a yɛantumi anka o. Yɛbɔ no bɔ no bɔ no bɔ no, ɔbaa yi se kyekyena a, wɔnware. Komfanko, hmm, asɛm wɔ mu o, biribi paa wɔ hɔ. Me deɛ sɛ me nua bɛɛma no ɔne makasa. Wohu sɛ nansa yi a na wɔka ne sisi yɛ ne ya, ne sisi yɛ ne ya. Ɛnyɛ ne sisi, biribi paa na ɛrekɔ soɔ. Ɔnwaree foforɔ, wohu sɛ na ɛnte saa. Ah, ɛna m'adamfo ɔnka nkyerɛ me. Ah, na sɛ nnɛ deɛ wei deɛ ɛyɛ asɛm ketewa bi. Ɛnneɛ na tiefoɔ, obiara ntie deɛ mereka yie. Bɛɛma duru bere bi a, ɛsɛ sɛ ɔyɛ wo ho aduru. Deɛ ɛma anigyeɛ ba wo ne wo yere awadeɛ mu no, mmuaeɛ no yɛ simple koraa. Aduro bi wɔ Semens Herbal Shop, Asokore Mampong. Yɛfrɛ no Semens Vital Herbal Mixture. Ne nsuo wɔ hɔ, ne topa yɛ nso wɔ hɔ. Na saa aduro yi, mmarima nyinaa frɛ no agan. Mmarima aduro a yɛfrɛ no agan no, ɛnni hwammɔ. Wo deɛ ne sɛ wobɛnom. Sɛ wopɛ mmarima aduro a yɛfrɛ no agan yi bi atɔ a, ebi wɔ Asokore Mampong, Semens Herbal Shop, ne mmeammea a yɛtɔn abibiduro ne aborɔfoduro dodoɔ no ara. Sɛ wopɛ no dodoɔ tu a, kɔ Danny Pharma, Kolinak, Misty, Apidank. Frɛ saa numbers yi, 0240 61 60 61. Mmarima aduru a yɛfrɛ no agan yi, barima a wadi mfeɛ dunwɔtwe ntumi nnom bi. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba ɛba Abbey Herbal Clinic. Wopɛ ayaresabea a mprempren nnipa dodoɔ no ara de wɔn ani akyerɛ mu wɔ hɔ na wɔnya w'ayaresa na wɔnom rete apɔ a, na ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ ahodoɔ a Abbey Herbal Clinic di ho dwuma yɛ sickle cell, epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, ulcer, yamkuro, typhoid, kooko, ɔbaa ne barima a ɔrepɛ awoɔ, Sexual weakness, ɔbaa anaa bɛrima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, ɔbarima a ne bɛrima afɔn anaasɛ ayɛ ketewa, fibroid, pressure, stroke, ne STD yadeɛ ahodoɔ no ara. Nea ɛyɛ anisoɔ ne deɛ ɛyɛ honhom mu nyinaa wode bɛdɔm Abbey Herbal Clinic a wɔn bɛdi dwuma asa wo yadeɛ ama wo ho atɔ wo. Ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so sa yadeɛ ahodoɔ a, ne nyinaa nso yɛyɛ bi wɔ Abbey Herbal Clinic. Wohwehwɛ Abbey Herbal Clinic akyiri akwan a, yɛwɔ Tano so Apatrapa New Site wɔ Kumasi. Wobɛtumi nso afrɛ ahomatorofoɔ yi, 0243 345 392. Sɛ ɛyɛ honhom mu na obi de yare ato w'abrabɔ so a, mese bra Abbey Herbal Clinic ɛbɛboa wo. Abbey Herbal, mate aka no so. Okay. Eh, abusuafoɔ yɛgu so. Ah, ɔbaa yi asɛm no yɛdo so yɛdo so no kɔsi yɛ bi ama manfoɔ aso ate. Bɛrima yi so yɛdo so no life. Aha. Ah, yɛdo so akɔsirim hɔ nyinaa na nokorɛ bi wɔ mu no. Bɛrima wei deɛ ɔtwa no asɛm no tia. Mm, na nokwasɛm nie sɛ wo ne ɔbaa te na wofiri n'akyi kɔfa ɔbaa frustration no mu no bɛrima bi ɔno ayɛ biribi pɛ biara Pacho sika na ekura wei anaa? Ah. Ka sɛ sika na wakyim no saa no. Mm. Ah, na wo program no. Oh, wo record koraa wo de record. Yɛ ni problem. Mm. Saa na teɛ. Wo yɛ adeɛ panyin akyi na ayɛ ade pa wo nsuro. Sompa TV koraa wɔ YouTube. Ɛna Facebook nso Sompa 93.1 nti no ɛɛm kɛbɛyɛ a mo wɔ ha no wɔkɔ a wɔbɛtumi akɔ akɔtwa. Wɔbɛtumi akɔtwe obi deɛ obiara bɛnya bi nti Thousand years koraa ɛda hɔ. Okay. Nneɛma no mmienu nyinaa yɛ phone anaasɛ sika ka ho? Mede kɔ charge bɛyɛ sɛ wɔn ayɛ na mɛkɔgye. Wonni so phone akɛseɛ mmienu saa. Wɔ biribi wɔ ho. Okay. Ah, abusuafoɔ akɛse mma mmienu na ɛsɛ ne maame Abe kasa. Nti master still wo deny sɛ eh, abaayewa no wonim ne ho hwee. Me ɔbaa na me ne te hɔ. Papa, sɛ mayɛ ne ho adeɛ a, sɛ me ne no tenaeɛ ne yɛn ntam te na mekɔfaa no ɛna ɔbɛtoo sɛ ɔbaa no wɔ hɔ, nka mɛka ne sɛ mayɛ ne ho adeɛ. But wobɛyɛ ne ho adeɛ? Me ne wɔn nyinaa ho deɛ, mɛware wɔn nyinaa. Wobɛwɔ wɔn mmienu nyinaa? Wobɛyɛ wɔn mmienu nyinaa ho adeɛ? Ho adeɛ? Sɛ wɔn sei no ho. Sɛ nyɛ kwan a ɔde me kwan bi a ɔde me nam so a, sɛ meka mɛyɛ ne ho adeɛ a, ɛyɛ sika sɛn ɛna mede bɛyɛ ne ho adeɛ? But wo woyɛ w'adwene no na wɔde wo nam kwan bi. Aha, na wonnye nni sɛ wonyɛ ne ho adeɛ nti na ɛyɛ saa? Papa, Sɛ, ɛtɔ tie, da tie, bi tie, a. wonyɛ ne ho adeɛ no, wahu sɛ wɔn wɛfo wɔ w'anim. Sɛ. Woammu no. Dabi, nyɛ saa tam a ɔbaa wei mmaeɛ no koraa no, sɛ, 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 ɛnyɛ, sɛ m'adwene, metɔ na m'adwene me sa, ebia menkɔyɛ ne ho adeɛ no nti anaa, but yɛntu anamɔn nkɔ m'abusuafoɔ no mu a, ɔmfa me nkɔ hɔ, na ɔde me akɔ baabi foforɔ. Okay. Ne nsɛm no akɔyɛ nwanwa. Ah, ɔmo no mesrɛ wo ma ɔmo baabi ntena ma me na ah, ayere. Ah. Okay, Mame Abe waba. Ah, Iron Lady in herbs. Abibiduro mu na deɛ waba no full vim. In fact, mene ne yɛ adwuma yi yɛatena radio so over 5 years. Ɛnnɛ deɛ waba no ba paa. Full vim. Ne biribiara sisi so. Simu kye yi. Good. Teacher yere. Ah, teacher yere. Ayo. Dress simu kye. Simu kye. Medase. Yo, maame abe me mo akɔ aba. Saa na Ah Okumpa Dani so me mo akwaaba. Agya Nana. Ah Maame Nurse, Maame Martha so me mo akwaaba. Ɛya papa. Ah ɔbɛkyea o. Ɔbɛkyea sɛ sɛ. Wokɔkyea no. Wokɔkyea owusu. Mepakyɛ daabi. Ei. Hwan na ɛka nokorɛ? Okay. Wei si mekyɛ wei si daabi. Wobra ma menka m'asɛm o na meka. Mo mbɛ mo mbɛ wei si mi time. Ah waho. Ah meda ase. Branti ahene. Eh maame. Wei wei akyia mi wei akyia. Wei akyia mi ɛka sɛn. Ɛka sɛn. Eh mi deɛ mo ma menka m'asɛm. Maame abe. Papa. Eh wo nnuro no a wode yɛ adwuma no ɛhene na ɛyɛ na akɔfa no. Obi si mi mi sa saa ma no. Yà mi kɔ kwayem ne nfufu mu. Saa. Mpakyɛw. Ei. Ɛɛ, mate asɛm bi sɛ wɔ bibiduro no wɔmfa na Ghana ha. Oh. Ɛyɛ nokorɛ? Na woyi Ghana nhaban a, country bɛn na ɔwɔ nhaban papa te sɛ Ghana? Ayo, meda ase. Saa na Mmerante ne ahene ma mmɔ me mpaeɛ. Meda ase. Nyame ahoɔden ɛnɛ nso maba o, ɔbaatampa Nyame. Wo a wodom me daa ma wo ma me asɛm ka kyerɛ wo mma. na wodi m'akyi boa me ma wɔmanya fawohodie. Owura, ɛnnɛ nso yɛaba, kasa fa me mu ɛ, ma wo mma ntie, mɛnya ahoɔden hyɛ wo anuonyam. Jesus wo din mu ɛne yɛbɔ mpaeɛ, amen. Amen. Ɛ maame nsuo a wode noa wo nnuro no so ɛyɛ ha yi ara nsuo? Me pakyɛ Ghana nsuo yi ara bi. Meda wo ase pii. Yɛmpɛ sɛ mehunu ano. Nsɛm mmienu. Okay. Ɛɛ amanfoɔ a ɛba hɔ no bɔ w'aba so. Akoa bi wɔ m'akuraase hɔ, me papa akuraase na wankɔ sukuu da na wɔn te team. Ɛna me ne nuanom a ɔne wɔn bɔ bɔɔl nyinaa deɛ wɔn akɔ sukuu kakra akuraase deɛ kakra. Ɛna wɔn sɛ wɔn de lɛtɛ kɔma kuro foforɔ so sɛ wɔn na wɔn bɛba abɛbɔ bɔɔl. Akuraase ɛɛ nwurabafoɔ obiara ntumi ntwerɛ lɛtɛ. Ɔbaa na ɔse ah Kwasiada mo ma yɛn bɔ bɔɔl nsɛm baako baako mmiɛnsa wɔ mu ntumi ntwerɛ. Kwasiada, momma yɛnkɔ bɔ. Ɛno nso montumi ntwerɛ. Ɛno nso montumi ntwerɛ. Nti sɛ menua bibiduro na nipa ho atɔ nsɛm baako baako mmiɛnsa. Mmiɛnsa, meda ase, meda ase. Amanfoɔ ɛrekamfo wɔn a wɔba hɔ no. Oh, paa. Mm, wɔn a wɔba hɔ no. Wonim sɛ yɛntaa ma hɔ ntɛntɛm. Na obi a ɔbɛba hɔ biara. Ɛbɛfa ha. Ɔfrɛ ha. Mhmm ebi bɛfa me kyerɛ wɔn kwae. Wɔn a wɔhunu kwan ba nso so frɛ yɛn ka w'ayaresa mu asɛm. Deɛ edi kan no, yɛmaa mo no yɔ. Yɛmaa mo no yɔ paa. Na kɔ no saa ma yɛn. Wokyerɛ obi sɛ kɔyɛ wo ho aduro ha na ɔkɔ na yadeɛ no kɔ a, me ankasa koraa ɛsɛ me animuonyam. Wodi dɛ w'akoma mu, wohu sɛ woayɛ nokwafo, woagye nkwa. Nipa no, ne kra koraa redi ahurisi a, wɔbɔ wo din ka ho. Okay. Na deɛ ɛkyɛn soɔ ne sɛ wo nnuro no ebi yɛ koko, ebi yɛ nkwae, ebi yɛ abomu. Mm. Ebiara so. Ebi nso wode bɛsa. Meda ase, ebi nso wode bɛsa. Ah, sesei awoɔ aduro no mmaa a wɔame awoɔ no wobɛtumi ahunu wɔn dodoɔ bɛfo w'ani so. Hwɛ obi wɔ hɔ a nyinsɛn no baeɛ a ɔmma bio. Ɔmma bio. Nti ɔwo a na ɔno akyerɛ obi. Na nipa no wabɛka obi so ɔba ha na wabɛwo na wɔkyerɛ me sɛ memmra. Mentumi nka wɔn bebree. Kyerɛ sɛ hɔ deɛ wonni 3 months. Okay. Obi afrɛ me sɛ ekuro akyɛ oh. bɛyɛ 11 years di. Ekuro bi a mede bi ba bɛtoto ayi mo TV so ama mo ahwɛ. 11 years. Ebu a doctor ɛkɔtwa ne mmienu nyinaa nso so Nyame adom ɛna ɔhyɛ ne shoe. Bebree. Ɛno do deɛ mente ase o. Sickle cell baako yɛsi ne nan ɛnyɛ yie yie kotwa ɛna ɔbaa deɛ ɛtaa so ketekete bɛyɛ se ekuro no nyinaa ewu. Ɔno ankasa na ɛnante baeɛ. Mese adeɛ no a ɛrekɔ soɔ no deɛ wahu. Me deɛ deɛ na Yesu ka yɛ ara na ɛyɛ me dɛn ama mehu sɛ Yesu asɛm no ɛda so yɛ adwuma. Ɔse deɛ ɔgye me die na ɔde ne ho to me so nokorɛ mu na ɔdi nokorɛ wɔ wiase ɛma nnipa ne me asafo Awurade no, deɛ me asafo Awurade meyɛ yi, m'akyi ɔbɛyɛ asene nea me meyɛ yi. Ɛno na ɛkɔ soɔ no. Wopɛ o wompɛ o abɛhɛ ba akeneke yɛ ɛsa yadeɛ. Wode ɔpɛ aka me ho asɛmmɔne amfa me ho. Wopɛ nso abɔ nsɛm ma me ɛyɛ Yesu na abɔ ma no. Mese yadeɛ no te sɛ deɛn? Mmeranteɛ ahene ɛyɛ me nwanwa. Obi wɔ hɔ no koraa wotumi sa no yadeɛ a ɔde aba no na wobɛhwɛ na yare foforɔ bi koraa ɛta nkyɛ wɔndwene ho wɔ sɛ ɛno nso koraa ɛkɔ. Obi wɔ hɔnom a ɔsɛ ɔba abɛpɛ awoɔ. Ɔbɛba no, na yare foforɔ bi wɔ hɔ a ɔno ara koraa ɔnnim. Yɛkɔɔ yɛn machines no ne yɛakɔ akɔ, ɔsɛ ei mennim o. Yɛsa saa yareɛ no nyinaa ansa na yɛama wo awoɔ. Efisɛ ɔyare a wowo a wobɛwu agya akwadaa no, ɛsɛ sɛ yɛsa ne nyinaa. Enti woba Abbey Herbal Clinic a, woba na woabɛyɛ nipadua no mu nyinaa nhwehwɛmu ayaresa ama wo ho atɔ wo atɔ wo ama woate sɛ ampa meyɛ nipa a menam wiase. Sɛ woate ase. Enti no, deɛ meka ne sɛ, mmeranteɛ hene, hwɛ Abbey Herbal Clinic, yɛn nnuro a yɛwɔ, Da biara da biara da adeɛ bɛkye, adu foforɔ san abɛfrɛ mu. Mm, ɛno ɛno na ɛyɛ nwanwa no. Wowɔ hɔ a na wafrɛ mmerante hene. Menya yadeɛ. Wɔ hɔ a na obi afrɛ me. Maame Abe, wo ne Maame Abe, mepɛ dɔkta naa, mese mea. Ɔse Maame Abe mate wo nka, mahu deɛ woyɛ, mate deɛ woyɛ. Na anyam biara saa yadeɛ asomasi, wowɔ n'aduro. Mewɔ bi koraa mese menni bi. Sɛ aduro boa aduro. Obi deɛ so, obi deɛ sua. Ebia me deɛ no nka ebia ɛbɛsa ne naawɔtwe. Ɔno nso wɔ deɛ ɛbɛsa nnansa na magye abom. Nti sɛ 2 days metumi sa yareɛ no a, nkunimdie yɛ Awurade dea. Okay. Eh, maame, ade wei ɛyɛ me nwanwa wɔ wo ho paa sɛ obi ekuro da ne nan na enwu ara da. Nyɛ sɛ wɔntiriti o, wɔtiriti. Ɔkɔ hospital yɛtwa mpaneɛ ma no, yɛma no nnuro ahodoɔ nso nkɔ. Woka kyerɛ me sɛ ɛba saa a sugar wɔ mogya no mu. Sugar no mfiri mu a, ekuro no ngu. Mmeranteɛ Na nyɛ woyɛ ahe? a na ayɛ dɛ woyi sugar no ansa. Mmeranteɛ he, sɛ maka akyerɛ sɛ mewɔ sugar aduro. Mmeranteɛ no, woahu sɛ wɔn a yare sickle cells no, wɔkɔ hospital da biara nso sɛ nkɔ. Mmom deɛ. Anaa meboa? Ɛyɛ point. Obu a yɛtumi wo no, bi a wanya mfie bɛyɛ aduonu ne akyire, sickle cells yi da biara ɔkɔda hospital, sɛ nso na da biara na ɛwɔ hɔ. Yeah. Nanso ɔbaa bɛ herbal clinic n'anum no, afiri mu. Saa ara na sɛ wowɔ kuro na sɛ yɛhwɛ mu na sɛ asikyire wɔ mu a, ɛno nso n'anum na yɛyi asikyire no afiri mu. Na afei yɛde n'anum Anaasɛ bi a aboro so akora ne naawɔtwe na ekum kuro no ama wo. Ekuro no bi wɔ hɔ koraa a yɛku no wie a wonnya twa. Yɛwɔ aduru a sɛ nsuahyɛ hwie gu wo so na yɛde sra wo honam nyinaa, yɛde adeɛ bi na ɛfra. Wo na wote sɛ dɛn ɛbɔ mpompunya da. Ɛmmɔ mpompunya na ayɛ kuro. Na mpo ayɛ kuro. Na sɛ mpo ɛba sɛ ɛyɛ kuro wie a, Yɛde ɛyɛ powder yɛde gugu so sei aa wo bɛba no ekuro no bɛwuo no wo nwi a ɛwɔ wo nipadua mu ne nyinaa bɛba saa. Nwi no nyinaa bɛsan afu. Mese wo. Aberanteɛ ahene kyerɛ sɛ me no adeɛ baako pɛ na mehu sɛ nnoɔma bi wɔ wiase a me na me me da ndwene ba ɛnnɛ nsɛnkyerɛnne bi firi mu baa me nkyɛn mese ahaban ehu. Aha ehu o. Ahaban ehu o. Nnua a esisi wuram yi, me koraa deɛ na mese mennim sɛ sɛ nnua paa wɔn te kasa. Oh yeah, biribi te saa. Mennim koraa sɛ eh, fruit a yɛdie yi, sɛ eh, ahoɔden bi wɔ mu a, sɛ wodi fruit ho agorɔ a, fruit bɛtumi aku wo. Enti eh, mmeranteɛ he, deɛ meka ne sɛ, Abɛ Herbal Clinic hɔ deɛ, me mempɛ abasobɔdeɛ mmom, na mmom obiara mmra. Ebenya no fahodie. Na sɛ ɛse nka mebɛgye abasobɔ, mese mesuro. Mesuro abasobɔ. Ewiase abasobɔ, ebi ehu. Mm, okay. Nti mete me baabi a ɔbaa aberewa, mebɛkasa. Woba amasa wo yadeɛ, woamma a wote wo fie komm. Efisɛ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛde nsɛm bi atoto so sɛ adeɛ wei Nka yadeɛ wei ɛnsa, yadeɛ wei ɛnyɛ sei. Enti me meba ha a memmɔ saa yadeɛ no din na mmom sɛ wowɔ bi na wotumi fa kunturu ase na wohu me a mefa kunturu no ase waa na masa na magya akwan wo ne Nyame nkɔ. Ok abusuafoɔ maame abe no ɔno ara na mohunu mfonini no mu no ah, ɔno ara ne picture ɛna ɛda screen no so no Na maame ɔbaa basia a watɔ koko first woman a watɔ koko Ghana. Wasan yɛ depo keeper. Yeah. Yeah, yɛ wɔ mi nkonsa saa. Ah, yɛ wɔ mi ha, ah. yɛ wɔ yɛ si wa yɛ stay. Ɔkɔɔ pension. Kɔɔ pension. Na kɔ aba baako anka mi nua mi. Ah, ahai. Ɛna ɛyɛ adwuma. Koko aha no koraa nso mpo ɛnna mu wɔ deɛ mede yɛ. Koko aha deɛ wɔntie wɔn afa no anyɛ biribi koraa. Ɔno nka ɔno koraa nka mi nti na ase. Nka nti na ase koraa. Nka mi nti na. Wonim sɛ koko no wonim koko. Mhm, papa. Yɛbɔ koko a adeɛ bi wɔ mu a yɛyi firi mfimfini ɛto gu. Wonim adwuma ayɛ. Hmm. Yɛbese yɛbese koko no a ne basabasa no. Yɛfrɛ no presenter. Adwuma ayɛ na Ghanafoɔ yɛ ato agu saa. To agu ato agu ato agu yɛyi no nkɛntɛm. Ɛnɛ ɛyɛ kakra mebɛsi shed no matɔ ɛno nko ara agu ma export. Okay abusuafoɔ momma yɛnkɔ Okumpa Dani hɔ na ɔmfa numbers no ne baabi a ɔwɔ no mmra na yɛnkɔ yɛn anim. Nana meda ase. Ɔdɔfo a wotie yɛn na wohwɛ yɛn wɔ Sompa TV ne Sompa Radio. Abbey Herbal Clinic wɔ Kumasi, Tanoso Apatrapa New Site. Yɛkyerɛ mu sɛ wodu Tanoso Apatrapa Junction a, woaduru yɛn asoɛeɛ ara. Ɛne saa. Deɛ ɛbɛma woahu no ntɛm yɛ asɔredan nkyɛnkyerɛnkyɛn mmienu a ɛwɔ junction no so. Ɛyɛ Presby na afei Roman Catholic Church. Ne nifa so a, wobɛhu sɛ taxi station wɔ hɔ a yɛasiesie hɔ. Ɛhɔ nyinaa yɛapenti hɔ Abbey, Abbey. Ka kyerɛ driver bi a ɔwɔ hɔ sɛ worekɔ Maame Abbey hɔ. Woforo kaa no a, ɛnkyɛ wobɛduru yɛn asoɛeɛ. Wotwa nsuo no, woyɛ sɛdeɛ woforo bepɔ no a, wobɛhu sɛ wo nsa nifa so yɛ signboard si hɔ. Woto w'ani hwɛ wo nsa nifa so a, wobɛhu sɛ yɛn asoɛeɛ no wɔ hɔ a yɛasiesie hɔ na Onyame Honhom Kronkron retwɛn wo sɛ wode wo nan bɛsi asase no so na ayaresa no ahyɛ aseɛ ayɛ adwuma. Ne nyinaa mu no yɛde ahomabɔfoɔ no mmienu ato hɔ ama wo sɛ wobɛfrɛ na woagye nkyerɛmu biara a ɛwɔ hɔ. 0243. 0243. 34. 34. 53. 53. 92. 92. 0243. 0243. 34. 34. 53. 53. 92. 92. 0506. 0506. 46. 46. 02. 02. 08. 08. 0506. 0506. 46. 46. 02. 02. 08. 08. Wogu so ahomabɔfoɔ mu yi no a, yɛbɛgye wo so na nkɔmmɔtwetwe bi a ɛwɔ hɔ no, yɛne wo atwetwe na woaba abɛgye w'ayaresa. Woba a, yɛ abrantɛm na yɛ morning devotion no, Honhom Kronkron yɛ adwuma. Ano ɔden. Nyɛ agorɔ koraa. Na sɛ sɔfo wa wobɛhu. Mmerante ahene. Sɔfo no ankasa kasa. Sɛ nsuo ma no nsuo ba no ɛnɛ baako anante. Ae ne papa. Akɔda yɛ bɛwo no ɛsɛ wɔyɛ nsuo ba. Ɔhwɛ w'anim haa. Gani gani. Ne papa sɛ wasɔre anante wɔn de ne ba wayɛ kama. Ɛna wɔn yɛ ne dɛ mo ma no aduro nom. Yɛma no aduro ae yɛma no aduro nom dware satua. Nea nea wɔntumi nkasa so so ɛ. Oh Deɛ ɔntumi nkasa no, ebi wɔ hɔnom a na ɔyɛ mum ankasa. Ah, mum ankasa Sɛ deɛ, Nyame sɛ abɔ no sɛ. mum deɛ a, ɛno deɛ Aha. yɛ nyansa bi. Aha. Na mmom sɛ yadeɛ bi nti na n'aso no mu asi a, yɛyiyi nnoɔma a ɛwɔ n'aso no mu a, ɔbɛkasa. Ebi wɔ hɔ a ɛwɔ ne mene mu, yɛma no aduro a ɔbɛfe saa nneɛma no nyinaa, ɔbɛkasa. Ebi wɔ hɔ a ɔwɔ n'adwene mu, yɛsɔ no a, aduro no kɔ n'adwene mu a, ɔbɛnwansi ayi saa nneɛma no ma adwene no ahyehyɛ kamakamakama. Enti sɛ woyɛ panin mpo na sɛ w'adwene mu ka wo a, mesrɛ wo, wo deɛ woba Abbey Herbal Clinic a, yɛbɛsɔ wo. Na yɛsɔ wo wie a, w'ani so bɛtew sɛ nhahen. Mmeranteɛ he, ehu o. Almighty God is wonderful. Hey, case ni hu o. Ɛyɛ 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 asɛnkɛseɛ. Ah, maame. Ɛɛ wonni nnuro bi a ɛwɔ abɔnten a yɛtɔn? Mepakyɛw dabi ɛno deɛ mepamokyɛw wakae me koraa nkurɔfoɔ frɛ me yɛbɛtu bi yɛbɛtu bi yɛbɛ Ɛɛ mepamokyɛw nkurɔfoɔ bisabisa me paa aa. me nnuro baako koraa nni abɔnten mede kɔ abɔnten Ɛyi ne wɔn nyina a mede kɔ maa wɔn no ɛɛ drug store foɔ wɔn anom wɔn adeɛ wɔn antɔn. Nti ɔmo anfa me sika amma me. Ebi nso hyɛ aseɛ sɛ ɔmo yɛ imitation. Ebi nso hyɛ aseɛ sɛ ɔmo nso yɛ bi agu mu. Ah, okay. Nti ɔmo yeyɛ yeyɛɛ na lucky no me me bɛ bɛ yina ɔmo anhu secret ɛwɔ mu no ɔmo. Dabi dabi wohunu. Nti asɛm bi baeɛ ɛma yɛfrɛ yɛ no ɔyɛ hun sɛ ɛno nyɛ me dea. Ɛna me yɛɛ sɛ pam na otwa no deɛ ɔsɛ onim yɛ yɛ fa. Me deɛ company no kyɛ wo. Me deɛ no woba me clinic nko ara na abɛnya bi. Asɛm biara nni hɔ. Ɛnora nkurɔfoɔ bi frɛ me sɛ wɔn se company bi a wɔn abue wɔn pɛ nnuro no bi atu ɛdeɛn deɛn na me se hwɛ me me nnuro deɛ woyɛ ntatea koraa wonya bi gye sɛ deɛ Meda wo ɔyare. ase na na maame nurse aduro bɛn na asɛ wode bɛbrɛ me no. Three killers. Na ɔno ɔsɛ ɔyɛ diabetes. Ah, dabi sɛ ɔno deɛ. Ɔno deɛ deɛ wɔdure adeɛ baako pɛ na ehia ma na ada wonnim ana. Ɛnneɛ mo nka ade korɔ ne yɛnkɔɛ. Dabi nka no deɛ ɔyɛ ohia gidigidi. Gidigidi a na ohia. Na ano mi yɛ mi bɛka gidigidi a na ma obi de ato na aduro din sɛ gidigidi. Ɔwɔ aduro obetumi aduro gidigidi. Ɔboa wakyerɛ ɔho kwa ɛnyɛ gidigidi da. Gidigidi ne wɔ hɔ. Okay. Gidigidi ne wɔ hɔ. Maame Martha deɛ sɛ nya na woyɛ woyɛ duro no maame na ɛyɛ. Wɔn deɛ ɔyɛ na sɛ nipa no ho tɔ no ba na ɔde ni ɛtu dini. Ayo. Na obi yɛ na duro bɔ obi nso tu. Na obi tu dini. Ɛn. Okay. Wɔn nyinaa nya abɛ herbal clinic ɛhe fa. Yo. Ɛduro no bi wɔ hɔ koraa yɛfrɛ no Martha. Ayo. Efie hɔ. Ah, wɔn de din ama no. Ɛna deɛ waka deɛ dako yɛ ba yɛ bɛbɔ nnuro ne din. Ayo. Ɛbɛbɔ yɛ nnuro nyinaa bi din ama wate. Yo. Yo. Ebi kura fɛ no to payɛ deɛ wohwɛ a payɛ no ne yɛ de. Yɛrɛ ma se ɛɛ maame yɛ mɔ mpa yɛ twa toɔ na afei. Mmeranteɛ hene ɛnɛ me ho ayɛ fɛ nti wo nka. Oh sɛ wotena ase ara meka. Mesi nnɛ deɛ woaba no full vim. Mekyɛn tikya yere. Ah. Me wo pie ya nam sɛ ka yi ɔbaa yi. Ah, na deɛ ma ayɛ kyɛn. Ne nsa tɔ bi so anaa. Ah, bɛto nsa deɛ menye kwan ne sa. kakraa bi na mbaeɛ mekɔhwɛɛ hɔ nom mehu sɛ kaa nnoɔma sesa sɛ yɛte anom na yɛ deɛ uhu. Mmeranteɛ hene. Ɛyɛ one secret. Ɔyɛ July born. Yo. Ah, ɛna ɔnom nnuro no so bi. Ɛno deɛ deɛ menum paa o. Ah, yo. Na nkyɛ birthday no ba na. Ɛnna ɛ birthday no ɛba wɔ ho. Ɛba na asɛm bi abɛfa birthday no mu aha me. Oo yɛbɛyi asɛm no asi nkyɛn. Yɛde ahyɛ scorching adaka mu. Ah, nti yɛbɛhyɛ da de ahyɛ da. Mate, mate. Ma meyɛ mo mpa yɛ na atwa to. Nyame ahoɔden meda wase o, owura. Deɛ woyɛ yi, Awurade ɛnyɛ nipa na ɛyɛ, wo na woyɛ, mesrɛ wo. Awurade ɛnyae yɛ. Mesrɛ wo, ma w'abɔfoɔ no nyinaa mmɛka ho na monyɛ, na monhyɛ Abe Herbal Clinic anuonyam. Awurade, wosoma obi na ɔkɔ ne yie a, wobɔ n'aba so. Enti mesrɛ wo, Awurade, ma m'abasobɔdeɛ wɔ honhom mu na ɛmpue honam ani. Owura, nnuro no, fa wo mogya gugu ne nyinaa mu. Obi biara a ɔbɛba Abe Herbal Clinic, ma no nhunu sɛ wo, Awurade, wo na woasoma me, ɛnyɛ me na masoma me ho. Awurade, na nnipa a wode wɔn aba hɔ nso, woasiesie wɔn soronko ama adwumadie papa bi. Ɛno nti, Awurade, w'ayarefoɔ a Saa berɛ wokyerɛ wɔn kwan ma wɔn aba no, Owura, yɛsrɛ wo, kɔ so ara hyɛ wo ho anuonyam wɔ ma wɔn, na yɛn nyinaa mfa aseda mma wo. Saa na yɛde eh, sompa adwumayɛfoɔ nyinaa hyɛ wo nsa. Sɛ wɔn si bɔ dawuro no koraa, masom keka me. Awurade, ma wɔn kɔ so bɔ ne nkyɛn saa. Ma nnipa nyinaa nte nea mɛtɔ na ɛnhyɛ wo anuonyam. Yesu, wo din mu na yɛbɔ mpaeɛ. Amen. Amen. Hallelujah. Magana finish. Hallelujah. Okay. Abe. Abe. Yeah. Ah, ɔbaa pele no no. Hey, eh, mi birthday na ma hyɛ ase na. Ah, birthday no wahyɛ ase di ne saa no. Okay. Eh, abusuafoɔ yɛbɛsan akɔ ɔbaa no ne ne kunu n'asɛm no so. Ah, ɛnɛ ɛsɛ eh, yɛwie ɔbaa no ne ne kunu n'asɛm no na asomdwoeɛ ba. Na moma bɛrima no mmra ɔkɔ fie anaa? Mm. eh. Okay. Birthday, happy birthday, happy birthday to Mame Abe. Kama. Eh, abusuafoɔ moma yɛnkɔ yɛn anim ntɛntɛm so. Ah, ɔmono Asamoah Mae. Ah, ah, ne ho ayɛ fɛ, ɔbaa no ne ho ayɛ fɛ nnɛ. Ah, ne ho ayɛ fɛ na agya. Ah, me nuabaa no no, yɛ a me ne no yɛ adwuma. Na agya yɛ sɛ wo nuabaa serɛ so a nna so. Mm, nti ɛno ara no. Na mmom Yɛ ma obiara so mma ho. Ɛno ara no. Case die. Okay. Awusafoɔ yɛnkɔ yɛn anim ntɛntɛm so. Abadwafoɔ no mommɛtena ase na yɛnkɔ asɛm no so ntɛntɛm so. Abadwafoɔ no Adɛn na maame a bee ba no mo nyina dware kɔ anim hɔ saa no? Hey, case ne hu o. Okay. Ah, yasɛm o. Ah, bɛrima yi wakasa ɔbaa no so akasa. Ah, yɛbɛma abadwafoɔ no kwan. Na wɔn nso de yɛ adwene aba. Na adwene no, wɔn de adwene no ba wie yee sɔfoɔ. Hmm. Ee, oh, wɔn no akɔfrɛ wɔn bra, wɔn bɛbɔ akɔ agbena de. Ɔɔ akɔ frɛ wɔn bra. Yee. Ah, nakiriwa. Ah, nakiriwa no no. Yo. Ayera peke. Okay, ɛnyɛ hwee. Waka waka. Yɛmmerɛ. Yɛmmerɛ. Yo abadwafoɔ, mo atie afanu yi nyinaa. Mo atie bɛrima yi asɛm, mo atie ɔbaa no so asɛm. Ɔmo no asamoa. Ɛtɛdwa na meka sɛ bɛrima no ne cross examination wayɛ awie. Menwiɛe, menwiɛe. Ne papa ne nkɔyɛ mu no. Yɛgu so dive. Dive, okay. Yɛ dive. Okay. Na yɛne yɛwɔ ɔbaa n'ankasa asɛm. Okay. Yɛwɔ ɔbaa no papa asɛm wɔ hɔ. Okay. Uh, ɔbaa no papa se bɛrima yi ne bɛrima a ɔware ne ba baa. But master, wate saa asɛm no da? Ah, nti sɛ ɔbaa no papa no sɛ woware ne ba baa, wogye tom anaasɛ wonye ntom? Ah, ɔse woware ne ba baa, wo ne ne ba baa wo. Mhm. Ɔbaa bɛn a? Ɔbaa wei wei na na n'ase no bɛrima. Ɔbaa kumaa no. Deɛ mɛfa no sesei no. Ae. Ah okay seesei me ne no awo a me ne no te. Ahaa nti yɛse wo ne papa no kyerɛ sɛ wo wo ware ne ba baa wogye tom? Menye ntom. Ah wo nware ne ba? Sɛ papa no nya papa no nya nye me ntom nti ɔno no wonka saa. Saa. Nokorɛ. Ɔnka saa. Na ɔka saa ɛ? Ɔka saa na ɔbɛka so wafom by mistake. Me hu me because me nte ase because ɔno ankasa no. Ah na wokɔfo obi ba na ne ne wo a nyɛ n'ase no. Ah okay. Ah. Saa. Aha aha na obi ase no nso so a. That's all sɛ ɔno ɔnye ntom mu nti no. Oh mekyɛ sɛ ɛɛ wo ne wo panyin bi ba wokɔfa panyin bi ba na ne ne wo a papa no nyɛ wo wo ka sɛ ase wo a. Ah Na w'ase so kyerɛ sɛ w'ase so kyerɛ obi a ɔwɔ ne ba. Saa. Sɛ w'ase deɛ meka no ase. Ɔkasa kyerɛ sɛ ɔbaa bɛrima yi nso baeɛ no ɔndinae sɛ ɔbaa no ɔne ne ni hɔ. Ah yo. Ɔbaa baako ɔsɛ ɔne no awo mmienu. Nti na ɛsɛ so far as no maame papa no bɛtumi. Ɔne awo baako. Mmienu. Ɔne awo mmienu. Nti ɛno deɛ ayɛ adeɛ a ɛda dwa tradaa ɛnyɛ botomadeɛ. Nti ah. Meda wo ase. Okay, ɔmono. Yo, katakyɛ meda ase. Yɛgu so. Yɛgu so yɛ pɛmpɛn investigations ketewa bi asɛ wo su sa sɛ wawie hɔ a. Na yɛnyɛ nwie hɔ yi na yɛn nso yɛano kɔpa kɔsi baabi a na ɛyɛ ne dɛn. Oh, ɛmpa. Okay. Baabi a yɛapempem so. Sɛ bi a wosusu sɛ still yɛn carry more investigations a, nti na mato ama badwafoɔ sɛ monkyerɛ mo adwene. Ba ɛnɛ no yɛbɛka deɛ ɛwɔ hɔ biara na yɛahu because aboa a yɛnkum bi da no ɛnni anim ne dwa. Ah, katakyɛw. Atiefoɔ a wɔtie asɛm yi, ɛm sɛ nnora wɔtie paa, yɛpɔn yɛ no, nipa bi de comments ba na ɛnyɛ na wɔn anyam. Na yɛda wɔn ase sɛ nsɛm bi sei ba yɛne wɔn nyinaa kyɛ. Megye di yie sɛ yɛne yɛte ano, wɔn a wɔtie no bebree wɔ adwene kyɛn na akwanya bi na yɛanya a yɛde te a. Nanso adwene nni baakofoɔ tirim nti, obiara bɛkyerɛ n'adwene. Nti sɛ ebi a deɛ obi bɛka no, Sɛ yɛne wo anyɛ ɛne wo deɛ no ankɔ ɛno nkyerɛ sɛ ahaa. Katakyɛw deɛ ɛdi kan no yɛnhwɛ adeɛ bi sɛ mpanifoɔ sɛ wotɔn adeɛ baako ma nipa mmienu a wobɔ neɛ. Ɛɛ ma menkɔ me nua bɛrima yi so. Mede firi ne so kata mpakyɛw chief producer kɔ obi wɔ hɔ anaa? Oh, okay. Yo. Hello. Yes. Good evening, Oba. Evening o. Rakia ni. Mepatwɔ ae. Patwɔ wo tie program yi anaa? Mepatwɔ hefa? Ah? Ah, yo, yo, yo. Patwɔ wo kunu wɔ fie? Mepatwɔ daabi. Ɔkɔe? Mepatwɔ menim deɛ wapue but menim ɔka sɛ ɔkɔ kurom. Yo. Ah, wo kunu no ɔbaa na ɔne no wɔ hɔ no wonni no? Mepatwɔ ae. Ah, wo ne no na esua adwuma? Mepatwɔ daabi adwuma bɛɛ saa. Na mo noa aduane na ɔne wo noa aduane? Mepakyɛw ahen? Okay, nti na kyerɛ sɛ w'adamfo no no? Mepakyɛw, ɛnyɛ m'adamfo no no. Ɛwɔ ɔno na na ɛyɛ adwuma? Ɛno na ɛyɛ adwuma, na mewɔ adwuma dada. Mewɔ adwuma almost bɛyɛ to 2 years koraa mpo ansa na akyiri no ɔbaa. Ɔbaa nso so no, ɔyɛ adwuma for 2 weeks pɛ na ɔgyae nti ɛnyɛ m'adamfo no no. Okay, meda ase. Uh, wo kunu waba wo kurom hɔ, papa kurom hɔ, Esirim, waba hɔ pɛn? Mepakyɛw ahen? Okay, ɔne hwan na ɛbaeɛ? Mepakyɛw meyɛ ayie na me ne no kɔɔe. Ah, ne busuani bɛn na na ɛka ho? Mepakyɛw busuani biara nka ho, me ne no nko ara na ɛkɔɔe. Wokɔɛ no wode no kyerɛɛ sɛ ɔyɛ hwan? Mepakyɛw, mede me kyerɛɛ sɛ meka kyerɛɛ me m'abusuafoɔ no sɛ bɛrima a na me ne no wɔ hɔ no no, but yɛkɔbo mm. Wo sɛ wo ne no wɔ hɔ, moyɛ dɛn? Mese mede no kyerɛɛ sɛ meyɛ ayie, me meyɛ meyɛ ayie na mekɔɔ yi, na me ne no kɔɔ no, mepɛ sɛ mehu no na ɛwɔ hanom nti meyɛ ayie na maame me papa frɛ me bɔ amaneɛ sɛ Anyɛ ayie na mese ɛne na me nso mebɔɔ no amaneɛ na ɔsɛ ne yɛbɛkɔ kɔ ɛkɔ ayie no nti me ne no kɔ ayie no nti ɛyɛ na na me papa busaa me sɛ na wei ho na me sɛ oh bɛrima a me ne no wɔ hanom no no Kumasi hanom no because me memfiri hanom meyɛ no na nti bɛrima na me ne no te wɔ hanom no. Yo. Mepa sɛ wonim sɛ wɔne ɔbaa yi anaa ne ne yɛ adwuma yi agyae anaa wɔda so ne no wɔ hɔ? Mpakyɛw o, ɛno deɛ because na adwuma mu na yɛwɔ adwuma mu no, na sister no ɔkɔe, ɔgya adwuma na ɔkɔɔ ɛkɔɔ no kurom. Aha, nti ɔkɔɔ no, me de ɔsi me danfo no deɛ ne akora mpo yɛ akasa sɛ me danfo danfo because me nim ne baabi a adwuma mu na ɔbɛba ɔbaa adwuma no 2 weeks pɛpɛpɛ na ɔgya adwuma na ɔyɛ sɛ ɔrekɔ no kurom. Nti ɛno ne deɛ menim sɛ ɔgyae ɔgyae kɔɔ ansa na bɛrima no yɛ deɛ bɛrima no bɛfaa me. Ok, yɛse bɛrima no wawo mmienu. Ɔde. Ɔne wawo mmienu. Mepatwɔ an. Uh, sɛ obi ka sɛ wo kunu ne bɛrima no a, wayɛ mfomso anaa? Mepatwɔ daabi. Ne me ne no awo nti. Ah, nti. Me ne no ne so na ɛteɛ. Yo, wokɔɛ no, mokɔɛ no, eh, wo papa kaa sɛ ɔmmɛyɛ biribi, sɛ mo kurom amammerɛ, ɔmmɛyɛ biribi. Mepatwɔ, ae. Bɛrima no gye tom. Ɔkaa sɛ, mepatwɔ, ɔkaa sɛ, me papa mo kaa sɛ ɔmbɛyɛ me ho adeɛ. Nti na nso ɔka kyerɛ ne sɛ ɔnyɛ abotrɛ ma yɛn nti sika ni hɔ nti, Nyame yɛ adom yɛn sika a yɛbɛba abɛyɛ. Okay. Nti no deɛ ɛyɛ nyɛ me me ho adeɛ deɛ ɔyɛ nyɛ me ho adeɛ. Yo, wode no kɔɛ no kasakasa bi sii wɔ hɔ? Mepa kyɛw sɛ. Wode no kɔɔ ayie no kasakasa bi sii? Mepa kyɛw daabi. Deɛ nti akyire no na me papa kaa sɛ yɛ kaa sɛ nti yɛ na ɛkɔ no me papa kaa sɛ yɛmɛyɛ no ho adeɛ na yɛsɛ o yɛ kɔyɛ ahoboa aba nti yɛnyɛ nyɛ ahoboa no nti ɛnam saa koraa mpo nti no ɛne me papa koraa mpo nyɛ Kasakasa, time deɛ me papa aka a, ɔfrɛ me a na ɔbusa me nsɛnsɛm nsɛnsɛm. Ɔka adeɛ bi koraa mpo na me nso me koraa me se na ɔse wɔmfrɛ me bio nti ɛnam sɛ yɛnyɛ yɛn ani nkɔmaa no nti yɛnyɛ ntumi mfrɛɛ no. Okay. Uh, bɛrima no wanyɛ amammerɛ ketewa bi a ɛkyerɛ sɛ wowɔ ne nsam yɛhwehwɛ wo a wowɔ ne nsam te sɛ deɛ ha yɛse yɛtu akɔto agyan no amammerɛ ketewa bi ankɔ so hɔ yɛ a ɛkyerɛ sɛ wowɔ nsam ɛna wɔwɔ nyɛ wo ho adeyɛ. Mepakyɛ daabi. Nti mebaa hanom na me papa koraa mpo kaa sɛ me ma me nua baako mbɛhwɛ baabi a mete. Nti me nua baako pɛ na ehum baabi a me mete wɔ hanom. Ɛhɛn, but me me wɔ hanom deɛ me papa deɛ ɔmbaa ha no, me nua baako pɛ na ɛbaa ha. Ɛne sɛ wonim sɛ ɔne ɔbaa baako no agyae anaa ɔmo wɔ hɔ? Mpakyɛ de, ɛno deɛ mentumi nkyerɛ o. Because me mete me baabi na ɔno nso te ne baabi nti mentumi nkyerɛ either sɛ ɔne ne wɔ ha anaasɛ ɔne ne wɔ hɔ mentumi nkyerɛ saa. Yo, sɛ wɔware wo ka ɔbaa baako no ho a ɛbɛha wo? Ɔno deɛ mepakyɛ mentumi nkyerɛ either sɛ ɔbɛware ka ho anaasɛ ɔnware nka ho me mentumi nkyerɛ nti mentumi nkyerɛ saa. Ah, mepakyɛ ring na ɛhyɛ wɔ no ɛkyerɛ sɛ ring bi ɛhyɛ wɔ no ɛyɛ deɛ me ɛdeɛ bɛyɛ ring ya. Ah, yeah. Mepakyɛ ring no me ankasa because na me kunu tu kwan. Oh, tu kwan. Nti me ankasa na mekɔtɔ me ring sɛ sɛ either sɛ obi sɛ me kunu ne me nkyɛn nti obi hu me ano hu sɛ meyɛ awarefoɔ me ne bɛrima na ɛte. Ɛne nam so no ntenten na mekɔtɔ me ankasa mekɔtɔ me ring ɛne mede sɛ. Mpakyɛ wogye tom sɛ ɛyɛ wedding ring? Me eh? Wogye tom sɛ ɛyɛ wedding ring? Mepakyɛ de mese me ankasa na mekɔtɔ m'adeɛ hyɛ nyɛ bɛrima no. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ na bɛrima bi hu wɔ bɛhu sɛ wowɔ kunu na wonim sɛ kaa na ɛsɛ ɔbaa a ɛhunu sɛ ɔwɔ kunu no ɛyɛ wedding ring. Ah, me me so ah okay. Ɛno na mese me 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 kunu tu kwan na me meyɛɛ ne saa. Nti me me deɛ me kunu nyɛ me ho ade me ankasa me sika na mede kɔtɔɔ me ring de hyɛe. Ah, nti obi a obehyia wo biara onim sɛ bɛrima na ahyɛ wo ring. Meboa. Ah, okay. Aha, nti obi sɛ obi ba m'akwan mu koraa ohun sɛ mehyɛ ring no nti ɔntumi mba m'akwan mu. Nti na me meyɛɛ dɛ. Me kunu firi me nkyɛn na mekɔyɛɛ saa adeɛ no. Ɛyɛ sɛ ebia me kunu na ɛtɔ ring ɛmaa me na sɛ wedding ring bi. Daabi. Nti sɛ. Okay. Uh, abadwafoɔ moma memfa nsi ha yi a na yɛntoa nkɔmmɔdie so abɔ nɔnkron wɔ Sompa 93.1 Asɛmpɛ Nnipa dwumadie so. Ah, ɔmono yɛne ɔbaa no akasa wie. Yo, ɔbaa meda wo ase sɛ wode anidi ama me, why? Yo. Ɔbaa no nso yɛbɛda no ase. Yɛ a yɛne obi kasa sei na onya ntoboasɛm a na ɛsɛ yɛda no ase. Nye nnipa nyinaa na at times wɔn taa ɛyɛ saa. Katakyɛw, na ma no wɔ asɛm so. Ɔbaa yi ne barima yi asɛm a ɛbaeɛ sɛ wɔn mmienu asetena ɛbɛkɔ yie a ɛgyina wɔn mmienu so, ɛnyina nipa baako so. Yɛmfa no ntoɔ. Yɛnnyina fidi kɛsie so ne yɛmmɔ barima yi aba so sɛ sɛbe ɔbaa yi wɔpushii no koraa sɛ ɔmmɔ aberewa a yɛnsum no. Kwan bi so no, yɛnnyina fidi kɛsie so nsɔpɔto obiara da. Sɛ ɔbaa yi baeɛ ɔretwa ntoro ɔntwa ntoro Sɛnea ɛteɛ biara no, sɛbe ɛyɛ nsɛnkyerɛnne. Nti wɔ hɔ, yɛbɛka kyerɛ nua bɛrima yi, sɛ wɔn asetra no ɛbɛtoa so a, ɛyɛ wɔn asɛm. Ma ɔnyɛ saa nnoɔma no bio. Na ano nsɛm a ɔbɛgyina ha kekaeɛ no, ampa, ɛɛ, mammɔ no, mammɔ no, mammɔ no. Ɛyɛ dɛn ara a, saa adeɛ wei a sɛbe yɛdidi mu no, ɔbaa o, barima o, especially yɛne mmarima no, Sɛ obi didi bi ka ho anaa wo suspect sɛ obi bi yɛ biribi ka ɛka wo ho a, sɛnea ɛteɛ biara kokoa nim ne wura. Wobɛpushi no. Wobɛpushi no. Nti hɔ, bɛrima no, ɔnhwɛ nnoɔma bi yie wɔ hɔ. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛyɛ sɛ bɛrima yi, ɔne ɔbaa yi asetena mu no, sɛ wantwi wantwi sɛ bi a ɔne ɔbaa yi awo nnum na ɔnkɔyɛɛ ne ho adeɛ no. Yɛn nyina fidi kɛseɛ so ma ɔkyena wɔ obi retie yɛn a, waka sɛ o sɛ wo ne ɔbaa koraa wo nnum a, anaa nsia anaa edu koraa no a, deɛ mepɛ na mɛyɛ. Yɛnka no saa. Ɛyɛ afutusɛm ɛna yɛtu obiara sɛ, sɛbe sɛ wofa ɔbaa na wodɔ no a, anaa ɔbɛyɛ wo dea a, wopɛ sɛ ɛyɛ wo dea a, wobɛtumi atwe ho manso paa ma abusua ka bi ama wo a, Ɛsɛ sɛ saa nnoɔma no woyɛ. Ɛnnɛ woyɛɛ ne ho adeɛ mpo na asɛm baeɛ na ɛyɛɛ dɛn? Na wonyɛɛ ne ho adeɛ. Ɛno nso yɛbɛsrɛ wɔ obi a ɔretie no, barima no, sɛ mo asetena no bɛkɔ so a, bɔ mmɔden na ɔbaa yi, sɛ ɔno nso bɛte ase a, kɔ kɔyɛ ne ho adeɛ. Awareɛ mmienu no deɛ, yɛn yɛ Ghana ha no, yɛ culture no ntia wɔ kwan bebree so. Ɛno a mmeranteɛ busaa question bi sɛ ɔbaa, sɛ barima bɛfa na wobɛfa, deɛ ɛhe na animguaseɛ wɔ mu? Ɔbaa yi gye toom sɛ ɛyɛ yɛn deɛ no kwan bi so. Na ɛno nso nyɛ ayi sɛ wokali wo ho hwɛ na sɛ barima yi bɛtumi aware mmienu a, ɔhɔ no deɛ ɛyɛ ɔno ara n'asɛm. Ɛyɛ ɔno ara n'asɛm. Nti ɛno nso yɛnhwɛ. Katakyɛ ɔbarima no deɛ ɛteɛ nie. Yɛabusabusa no questions bebree. Deɛ ɔkaeɛ ne deɛ ɔbaa yi a ɔne ɔtɔ so mmienu kaeɛ, megye die sɛ nokorɛ biara no ne nyinaa kɔyɛ pɛpɛɛpɛ sɛ ɔbarima yi ɔnkɔyɛɛ ɔbaa no ho adeɛ according to ne statement ne bɛ ɔbaa yi statement. Fine. Katakyɛ yɛyɛɛ no ntoɔ na menkɔ me nua baa yi so. Ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ a sɛ wɔn asetena no sɛ ɛbɛkɔ yie a me nua baa tie no yie. Sɛ ɛbɛkɔ yie na sɛ mobɛtena hɔ deɛ ne yɛreka asɛm bi akyerɛ wo sɛ wobaa sompa no wobɛtie afotuo bi. Sɛ wo ne ɔbarima te na ɛyɛ dɛn a wadeɛ deɛ anaa asetena mu no ntɔkwa nkakrankakra bɛba. Na mpanimfoɔ sɛ wɔbɛtwa ne pɛpɛpɛ deɛ twa ne pɛprɛko na ɛyɛ free. Me first na menim sɛ barima nko ara na ɛgyae ɔbaa. Mesua no. Saa na ɛwɔ m'adwene mu sɛ barima nko ara na ɛtumi gyae ɔbaa. Ba yɛnyini a yɛrekɔ no na mahu sɛ saa awadegyaeɛ no ɛnyɛ baakofoɔ hɔ. Asetena a wote a ɛnkɔ yie no ɛnyɛ baakofoɔ na ɛsɛ sɛ ɛgyae. Sɛ ɔne barima te na nhu n'akwan mu, barima no susu sɛ wɔrebu wo kwasea, ɛntena hɔ na nkɔyɛ baako, na nkɔyɛ mmienu, na nkɔyɛ mmiɛnsa. Sɛ barima bɛware wo a, wowɔ ɔbaa no nso, titiriw no ɛfa gyina wo so. Barima nware ɔbaa kwa o, ɛwɔ kwan bi so. Sika a ɛhyɛ yɛ bɔtɔm no, ɛyɛ ne ayɛ dea, yɛpaa ne yɛde yɛ ho adeɛ. Ne yɛde bɛyɛ ho adeɛ nso ɛgyina wo so. Oh yɛn nua bɛn ne ne kasa wotie ne kasa a wɔse ɔno a na ɛkɔtɔɔ ring ne hyɛɛ sɛ wɔde protect ne ho kwan bi so. Patro tie ne yɛ o nnura nsɛm a yɛkaeɛ no yɛpɔn yɛ obi akɔ ofie obi nso yusu phone. Enti deɛ yɛreka yi, sɛ barima yi a yɛne yɛne no kasa a yɛyi a yɛbɔɔ n'ano asɛm a wɔrekyerɛ mu yi, sɛ wokɔeɛ ɛna wofaa fon frɛɛ no sɛ, Jack, baabi asɛm no akɔdu no, yɛbɛfrɛ wo o, ɛno deɛ mo mmienu asɛm. Barima yi nso, sɛ ɔno nso kɔeɛ na ɔno nso ka kyerɛɛ ne yere sɛ, hwɛ, baabi a akɔdu no, yɛbɛfrɛ wo anaasɛ ɛyɛ ɔmo ho asɛm. Yɛnyɛ nkwadaa wɔ afidie so. But deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ, ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a, wo nso wotumi gyae bɛrima a, ɛyɛ yie wɔ kwan bi so. Nti na watɔ afidie a de twa Enti, awadeɛ mu no. Afidie no mɛsrɛ wo 80 sɛ, million. obi a wɔretie yɛ biara no, ɛntena hɔ ma biribi nto wo nwie ɛna woabɛgyina hɔ aka sɛ, ɔne ma wo num, ɔne ma wo nsia, wanyɛ me ho adeɛ. Daabi. Yɛnim mmarima bi a yɛtete tete hɔ yi, sɛbe mprɛ aduasa, na obi nyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛware ne yere. N'adwene wei, ne motive nyinaa ne sɛ yɛne no retwe mpena. Nanso deɛ ɔbaa bɛyɛ no, ɛtumi ma ayɛ dɛn? Wokɔware ɔbaa no wɔ kwan bi so. Deɛ ɛdi kan yɛ adebuo, kasa ɛfiri wɔn mu ba. Deɛ ɛtɔ soɔ yɛ sɛ barima wɔnhu w'akwan mu te sɛ deɛ ɔwo bɛn ɔbaa nso nhu barima akwan mu no. Ma w'awareɛ no ɛnyɛ yie da. Da biara no, wo fon koraa da hɔ a, wo nso wokɔdware a wobɛba na wo kunu asɛkye so. Saa nso na wo ɔbaa no nso, barima no kɔdware no asɛkye so. Adeɛ a ɛkɔɔ soɔ no, mereka akyerɛ wo, sɛ mo asetena no bɛkɔ yie a, anaa mobɛtena hɔ a, metu wo fo. Ɛnyɛ bi da. Sɛ wo ne barima wɔ hɔ na sɛ ɛntwaa pe, sɛ wayɛ wo ho adeɛ oo, sɛ ɔnyɛ wo ho adeɛ oo, yɛwɔ nnoɔma bi wɔ court. Sɛ obi wɔ obi sekan na obi twa obi sekan a, ɛwɔ ho mmara a yɛde twe nipa so. Otwa no mmienu a, ɛwɔ ho mmara wɔ hɔ. Pakyɛ tie no yie paa. Otwa no mmiɛnsa a, ɛwɔ ho mmara wɔ hɔ. Deɛ mepɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ, wo ne no atena. Ɔne wo awo baako, wanyɛ wo ho adeɛ. Mmienu, wanyɛ wo ho adeɛ. Mmiɛnsa, wanyɛ wo ho adeɛ. Ɛnan, wanyɛ wo, enum, wote hɔ. Barima nso, wosusu sɛ deɛ ɛno a wobɛka ayɛ yi, nneɛma bi a wɔyɛ wo biara nyɛ, wote hɔ. Adɛn na wontwa ne pɛprɛko ansa na wobɛtaki move bi a woataki? But wo kɔɔ yɛ no bɛɛma yi kyerɛ sɛ ɔne no adi nkɔmɔ fɛ ɔne no adi ɔne wadi nkɔ akyate bɛɛ 4 years ni yɛ a mo kasa sɛsɛ mo to ɛnɛ deɛ ɛkɔ so wɔ Ghana so obi so wɔ dɔ wa na mo kyate sɛ ya ɔsɔfo mo ma me nkasa oh wo me yɛ obi ana wusu oh Ɛnnɛ chatting no, deɛ akɔ soɔ yɛ a yɛn nyinaa yɛhu. Ɔdɔ wo nti a wo nso wodɔ no nti. Sɛ wobɔ wo ho naked kyerɛ no o, sɛ woyɛ dɛn o, yɛn yɛbɛyɛ dɛn na yɛahu. Enti deɛ na anka ɛbɛtumi aboa wo ne sɛ, kɛ nnɛ wobaa yɛ yi, oh bɛrima yi, me ne ni hɔ dadaada, nti bɛrima no koraa tam a egya da hɔ ne sɛ adelfo gu a yɛtom biribi di, nti bɛrima koraa na me ne ni hɔ ansa na mekɔ wei. But according to bɛrima yi statement sɛ ɔno koraa no, deɛ ɛmaa Ɔno nso te daeɛ ne sɛ wo ne no wɔ hɔ no, ɔtee sɛ woasan ne barima yi akɔwo. Maame, woyɛ saa adeɛ wei a, ɛde awudie ba. Ɛwom sɛ barima yi, ɔnyɛ ho ade, na adeɛ a adeɛ a ɛde awudie ba, katatwa mesrɛ wo, adeɛ a ɛde awudie ba no, ebi nnuru wei. Nti meretu wo fo, saa ade no a woyɛeɛ no, ɛhɔ nso ɛntwa yie ɛwɔ kwan bi so. Na ne barima yi, ntɔkwa aba koraa na na mo ntam no, se mokɔ a na mo asan abɛtete mo ho adi. Ɛso na asan ne barima wei wɔ hɔ a mo plan for marriage. Na ɔne ne ni hɔ. Ɔne ne no, moante? Wɔse na ɔne ɔne wɔte sɛ. Na nkɔ katakyɛ ɔde na hwɛma na twetwe nwom ba. Sɛ wei koraa de direct ɔde kɔ akɔwo mmienu. Ɛnna me mekyerɛ sɛ. Ah, nti nti katakyɛ no a wobusaa ne sɛ Ɔbarima fa mmienu ɛno nso bɛfa bi a deɛn na ɛyɛ aniwuo no ɔbua sɛn? Krakye ka w'ano tom woyɛ a mɛyɛ obi woyɛ a mema wo lande mekasa ma menkasa ɛnyi wo so ah mekasa na asosɔsɔ ma no saa no nso deɛ no ah wopɛ sɛ wopɛ sɛ wo nkoa w'adwene ne yɛmfa anaa ma menkasa Oh, nti katakyɛ deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ ɔbaa yi yɛnka bi nkyerɛ ne sɛ ɔno nso ɛntwa yie ɛntwa yie because that time na ɔno ɔbɛrima ne kyate no ɛwɔ hɔ no ɛno akyɛ na ɔwei yɛbu asɛm no nɛ o wosi yɛbu ane nɛ ɛna meka sɛ ɛntwa ɔma waleɛ deɛ katakyɛ wei so mo mmienu asetan bɛkɔ yie a yɛmɛ mi ntumi mu awale wɔ anɛ apae yɛngu no wosan yɛngu no yɛngu no yɛka deɛ wayɛ ɔnɛ sɛ no obiara sɛ obiara ne obiara ntena Enti ɛnyɛ yɛn na yɛbɛka saa asɛm no sɛ yɛbɛka ɔma bu. Tie, bɛrima nso ɔbɛwa na meka sɛ ɛyɛ ɔmo mmienu asɛm. Ɛno deɛ ɛnyɛ me na mebɛka. Ɛyɛ ɔmo mmienu asɛm. Sɛ ɔmo mmienu nso ɔmo ntumi a, metu ɔbaa yi fo sɛ wɔntumi ne bɛrima yi antena biam na baabi a wɔrekɔ no saa suban no wɔnyae. Ayo, yɛ yɛ ngu no. Saa na mepɛ sɛ mekyerɛ. Ɛna ɔbɛrima yi nso sɛ ɔmo nwale biam na ɔno nso rekɔ a, Wɔn nso wɔnyaa sɛ ayɛ hyɛ oti hyɛ ɔkyɛ nti na meka kyerɛ no sɛ wɔde ne nsa ka ɔbaa yi a wanyɛ ade. Medase. Ɔne no atena awo num wanyɛ ne ho ade a wanyɛ ade ɛwɔ kwan bi so. Mawie. Medase pii. Afei wo nso kɔ meɛhwɛ. Me nso mɛyɛ obi. Oh, dabi, dabi. Mɛbɔ ne buga. Mɛbɔ ne buga wɔ kwan mu. Katakyɛw. Mɛbɔ ne buga wɔ kwan mu bi. Mede boa. Katakyɛw bɛma medase. Ɛɛ me nua bɛrima yi ɛɛ wɔde nneɛm nsɛm bi a ɛyɛ nsɛnhunu kakra. Me nua bɛrima me nua ketewa koraa no no wɔde nsɛnhunu kakra. Bɛrima nyɛ ne ho basabasa saa. Ɛna deɛ yɛka si so no pin sɛ ɔbaa wei koraa sɛ woyɛ me nua baa ka me mma kwan koraa ma wo nsa nkɔ bɛrima no ho bio da. Na sɛ wagu no. Mo nso mekasa mo sɛ yɛngu no. Ɛna sɛ wagu no. Ɛsɛ me adwuma yɛ dɔn yɛ mede gu wabɛgye o. Ɛna kakyɛkyɛ da hɔ no. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɔbaa no bɛrima no nsumu na wagyapadeɛ a wo ne ne wɔ no anaa ɔwɔ no mo nkyɛm ɛno ada ɛno ada ɔno ara na ɛtu n'anim tuo. Ɔse deɛ ne suban nyɛ no ɛna ɔbɛgyaa no. Yɛkeka yɛ saa pɔntee wo sɛ wo na wo suban nyɛ. Na ka ɛde wo ne ɔbaa bɛgyae koraa ka ɛde na ayɛ wantwi asɛ medɔ asɛ mennɔ wo na ka de afa ho na akɔ. But ankotwa saa. Sɛ wo ne ɔbaa te a yɛni ɔbaa ni o. Wo ne ɔbaa wu mamu mako mako num ɔkɔ na ɔkɔfa no. Sɛ ne baabi nyɛ daa anka nkɔfa ne mma. Ne baabi ɛdi nti ɛna wokɔ a na ɔkɔfa no aba ɛna ɔba ne ho ɔfɛ nti ɛna wokɔ a na ɔkɔfa no aba wɔte aseɛ nti wo bɛrima yi wo atete a wode ɔba no afa mu no ɛnyɛ yi se wɔma ɔba no brɛ ɔba no wabrɛ Enti na na wɔdawuro ma fa wo kyakyɛw ne taa mɛkyi awadeɛ yi gu no bɛma yi nipa bɔne ni papapapapapa. Ankasa bɛ yɛkɔ baabi na sɛ hɔ nkɔ yie a ka nyame ayi sɔfo fie na ɛkɔ so kotodwom ɛnna wote awu gu awadeɛ me kura me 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 wode nyɛ de baabi afa yɛ me baabi afa yɛ asɛm a dɛbɛ wɔn wale no wɔn wale no wɔn ne na ɔsan Enti sɛ nkwadaa no wɔgyae a wotwa ma wɔn na bɛhwɛ nkwadaa no. Wɔn na bɛhwɛ nkwadaa no. Yɛtena fidie so ka sɛ awaregyae ma nkwadaa sɛe. Ɛnna wo sɔfo te aka sɛ ɛnna deɛ ɛmfa na afa yi. Wofa akyire hɔ. Wofa akyire hɔ. Ah okay, wode asi. Ɛna ɔde asi no. Katakyɛw. Enti deɛ meka ne sɛ papa yi ne nua ketewa yi wɔbu ne kwasea. Adɛn nti na meka saa? Yɛte afa dɛn? Wo ne nnipa no atena ase abrabɔ mu ana wohunu sɛ ɔbaa no wopɛ ne mmerɛ bi atwa mu ɔbaa su no ɔpɛ wo awu ma mu mako mako num wodeɛ ka kɔhunu fie me ka deɛ mepɛ sɛ wode kɔkɔ hu fie na sɛ wobɛtwe mpena kora wɔ akyiri a me mepɛ saa wo yere te fie na wotwe mpena ɛno kɔ deɛ yɛ wo choice but wo deɛ wonyɛ ne ho adeɛ Wokɔhunu abusua ɛna wasa akɔfo ɔbaa na asa so nna wo mmienu. Wobɛgyina ka kyerɛ sɛ ɔbaa na wɔte hɔ na nna wo mmienu. Wodɔ no ɛsene wɔ yi. How dare you sɛ ɔkasa asɛm ho. Ɛna mehyɛ dɛ makasa. Wobɛbubu wei no. Masa ma menkasa na m'ani abere paa. Wobɛbubu wei no. Ma menkasa. Wobɛbubu wei no. Wo nsa wei na wode pɔnte no wei nso busa sɛ na wo ɛ. Wate aseɛ. Gya saa asɛm na ɔkeka no. Sɛ sɛ. Gya saa asɛm wei na wode pɔnte wei nso busa sɛ na wo ɛ. Ada bɛrima dɛn na wayɛ? Ah. Deɛ wɔsɛ deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ no yɛaka akyerɛ no. The same thing na woka kyerɛ sɛ wɔsɛ awadeɛ no a nkura num no wɔn na nkɔhwɛ wɔn. Sɛ asɛm. Wonim wɔn a wɔgya awadeɛ wɔn twɛ dɔma machine wo dea. Dɔma machine yɛde twɛ wo dea na wabɛgye. Ɛde twɛ wale. Dɔma fa. Ɛyɛ sɔfo. Katakyɛ mi ni ma n'o sie no. Sɔfo a wotwa ogu awadeɛ. Mi ni ma n'o sie no okɔ mpanyinfo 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 a ebi ma wale 4 5 6 8. Ɛnso obi ahwɛ ne ba. Wowie no bɛrima ne deɛ no wakɔndɛm no ɔbaa ne deɛ no ɔnkɔndɛm bi. Kɔndɛm no. Why dɛn? Kɔndɛm no adeɛ no. So wotɔ adeɛ baako ma nipa mmienu. Wobɔ neɛ ɛna nim deɛ ɛkɔ so. Masa. Wotu fo nkura mmienu. Nkura mmienu na anya asɛm. Nkɔndɛm sɛ matwam. Wotwam for what? Ɔmono ma ne lande. Wotwam for what? Bra. Wanya ade. Ɔmono ma ne kɔ ama ne lande. Kɛtɛ wɔn ti anaase yɛn nwo yɛn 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 ntwam. Ɔbɛ wa bere o. Ɔbɛ wa bere o. Ɔbɛ ma deɛ ɔso ɔso ti ma. Ɔbɛ wa bere o. Ɔso ti ma. Ɔbɛ wa bere o. Wɔn mmienu nyinaa brɛ. Kɔkɔɔ sum. Ɔmo. Ɔsɛ ɔbrɛ o. Ayi ayi sɔfo so wa wi ama ɔba no mmerɛ mu na ɛbrɛ no sɔre foforɔ wɔ akyire wa. Na na ɔde ma ɔba no nwura mu. Yo. Ɔ walande ɔnlande sɛ walande walande sɛdeɛ bɛrima bɛ lande ano alande na ɔba abrɛ mu ɛ. Ɛɛ kɛdɛkyɛ Kofi wusu sɛ ɔwɔ mmeranteɛ hene ɛɛ WhatsApp page no so ɔsɛ. Ɔ like wo boldness na ɛnɛ wode kasa no nti gye wo tu me fa ma wo ma no Kofi ahaa mayɛ ama wo wai ɛnɛ wɔ sɛ ɛfiri advice no so ba nyinaa no sɛdeɛ wosi biebie nneɛma bi mu yɛwura story no mu wurawura mu no be bold ɔmono ka kyerɛ wo nso woayɛ bold nti no ɔse gye wo tu ɛɛ kɛtɛkyɛ ɔbɛɛma ɛnɛ afutusɛm wɔ hɔ de ma maa no na yɛnam a nketeesia no Deɛ me mɛtwam nti mekaa na mo sere me mɛtwam nti no. Ɛɛ, mekasaeɛ a na meyi me ho firi mu. Ebia ebi ne me ti pɛn bɛyɛ pɛ nso no, wɔhu wɔn sɛ agya Kumasi deɛ sɛ wopɛ a na abɔ aberewa, me deɛ magye atom mabɔ aberewa. Na wei no nyɛ afutuo mfa ma mmaa no. Kɛrɛkyɛ ɔbarima wonnim baabi a opportunity bɛfiri aba. Ɛna wiase a ɛnam ha sei nom no nso yɛn nsoroma Ɛyɛ a baako baako, nipa mmaako mmaako deɛ na ɛyɛ a na ɛba mmienu anaasɛ mmiɛnsa. Opportunity comes but one. Ne nyinaa meka asi so sɛ yɛnam a ne yɛakɔtotɔ ring ne yɛde ahyɛ. Yɛnam a ne yɛakɔtotɔ ring ne yɛde ahyɛ. Yɛse ɔwɔ boyfriend nti no watɔ engagement ring de ama no. Na engagement ring no a ɛwɔ hɔ no nso no, ɔsan ne ɔbaa foforɔ koraa mpo nso saa na ɛteɛ. Ɛna ɔbaa no a wɔne no teɛ no nso no, Wonhu goodness biaa a wɔde anaasɛ ade papa biaa a wɔyɛ ma saa baa no but wo deɛ wo feel sɛ wo ba no wobɛtumi ayɛ ade papa bi de agye bɛɛma no nti no ebia na obi wo boafoɔ bi a Nyame ayi no ama wo no ɔɔba abɛwale wo nso ɛsiane sɛ adeɛ no a wakɔfa ahyɛ no nti no onim sɛ woyɛ obi dea na wasiane wo ho ebia na deɛ ɔbɛboa wo paa ɛno no Na me nua baa yi nso no, ɛɛ, deɛ ɔno nso ɔne barima yi afa mu nyinaa no, ɛnsan nyɛ afutuo ma nketeesia no a wɔn aba no. Yɛ deɛ yɛatwam. Na anka ɛyɛ me, me nana na anka wɔrekɔfa barima bi ne no aba abɛwo mmaako mmaako num, ɛbere di abrada ahyɛ mu, ɔwɔ a no a wɔnni nkonsa, faa baabi, nam nso mfam baabi, hyia aba abɛda yɛn ntam. Na wɔ hɔ a na wasan akɔ na wasan aba a, kɛtɛkyɛw, ɛyɛ me, me nana no no a, nka me, mɛpɛ barima anaasɛ barima bi ba sɛ ɔreba abɛwale no a, mɛwɔ n'atikɔ sɛ ɔnkɔ nkɔwale no. Awadeɛ awadeɛ no a yɛka no, yɛn pɛn so na ne yɛgye mpena awareɛ tom. Nnɛ, mpena awareɛ no, yɛnnye ntom. Sɛ biribi to wo a, me wɔfa Kwa, ɛɛ, Kwaku Antwi, yɛ ɔwɔ serɛ so, ɔbɛka akyerɛ wo sɛ, womfaa barima biara mmaa fie sɛ ɛyɛ wo kunu, fisɛ amammerɛ mu no wɔn nyee wo ti nsa. Enti sɛ asɛm to wo a, agye sɛ obi a yɛabɛto ne to nsa, wɔn ɛnsɔre nni w'akyi sɛ yɛrekɔ ayie mma wo tirim nyɛ wo dɛ. Sɛ ebia barima no a wo ne no teɛ no, me wɔfa Kwaku Antwi na ɛkaeɛ nti no, mmabaawafoɔ a yɛwɔ Biretu abusua mu wɔ serɛ so nyinaa no, bɛde atu bɛ ho fo. Enti sɛ wokɔfa w'asɛm ba a, obiara nni w'akyi. Enti ɛnnɛ mmaa no a Me ne wei te tɔdwɛ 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 na ɛnu mu a, ɛnyɛ bɔne, ɛnyɛ mfomsoɔ, wɔdɔ asɛm deɛ, ɛyɛ a na ɛmu ɔdu. Ne nsɛm ka no ayɛ bibi ɛwɔ hɔ, nti no yɛmfa soboɔ mmɔ obi, na mmom no meka asi so sɛ, sɛ wote hɔ na barima bi reyɛ wo posoo posoo, ɛnnɛ, me da biara meka, bɔɔdeɛ bɛtem no, ɛnnɛ nkoa wonnya no saa biom o. Nti sɛ wɔno no wɔfii sɛ wonyɛ papa ma no, barima bɛtena badwam aka sɛ daakye bi, na daakye no nso yɛnka nhu sɛ ebetumi ayɛ wɔ kyena. Menka nkyerɛ me nana no sɛ wɔntena hɔ na wɔn waste ne time because yɛbɛsiw so a nka yɛhyɛɛ wo ma. Enti sɛ ɔno ankasa no obetu ne ho fo ɔntu ne ho fo. Barima no ama yɛate aseɛ sɛ ebia ɛnni da bi anaasɛ berɛ bi a ɛwɔ akyire no ɔne ne ntɛm bɛte fisɛ wanya baa boafoɔ bi a wɔreba abɛware no. Anaasɛ Nyame to ne nsam a, wɔbɛyɛ ne ho adeɛ. Na wo deɛ sɛbi, yɛyɛ wo ho adeɛ hyɛ ɔkaawa baako anaasɛ mmienu a, ɛnyɛ animuonyam ma wo. Ɔbaa no, wɔbɛgyae a, wɔnya wei, ɛnyɛ awareɛ koraa, ɛyɛ mpena twe ɛna wɔn twe. Na wei nso no, ɛnyɛ afutuo sɛ sɛ woyɛ ɔbaa wote hɔ, wo deɛ tena hɔ ne yɛmia wo, posoposo ne yɛbɔ wo ne yɛwɔ wo, da koro yɛbɛbɔ w'ani. Wobɛyɛ ani baako, ani mmienu koraa wɔ hɔ no, ɛna ɛyɛɛ dɛn ne w'ani baako? Woyɛ ani fa, akwadaa bi, n'ani yɛ ne ya, wɔyi no television bi so, ɔse, O Awurade nti mebɛyɛ ani baako, O Awurade nti mebɛyɛ ani baako. Na asɛm yam, akwadaa no koraa resu, na wo panyin Na me mmabaawa berɛ mu koraa mpo no, me da biara a meka, Barima a ɔbɔ m'adeɛ, me me kunu Kwabena yɛboa me, me mmabaawa berɛ meka kyerɛɛ no, wobɔ me a, masa, mɛfa me baabi akɔ. Na ɛsei na mabɔ aberewa no koraa no woyɛ me ayi a mɛfam bɛ mɛborɔ deɛ me nsosɔɔ so. Wahu? Na wobɔ ɔbaa yɛ no posoo posoo kɔ no abɛfa no na wabɛwe no na wasan nyinsɛn na wawo na ɔyɛ siasia wasan abɛmia no ama mogya atu no yɛbɛka aka sesei a momfa ntu mo ho fo. Obi nwaree wo a ɛmpere wo nkɔhyɛ kawa. Sɛ ɔmɛyɛ wo ho adeɛ a susu ka sɛ me kunu me kunu. Na koraa no ade no koraa no ɛnɛ mmaa no bi a Wɔn wɔ biribi pa bi no, wɔn sponsor mmarima no bi. Enti sɛ ɔkɔhyia saa baa no bi a, wɔn no wɔnhyɛ da nyɛ ɔbaa biara ma no saa. Adwoodwoo ne nneɛma a ɛnsɛ mfata na ɔde ba fie sɛ ɔnim sɛ wodan no. Enti wei nyɛ afutuo sɛ sɛ wote hɔ ababaawa, pɛ biribi yɛ, bɔ wo ho so. Ɛmfa w'ani nto barima so. Barima nyɛ sumyɛ ne adiati ato no so, nyɛ sɛ ɔbɛma wo nsa asi fam, ɔbɛgyegye wo kɔkoɔ so akɔgya wo wɔ subunu ani nti no, mmaa yi a moasi so ei, na aberewa, mete ase anom no anwummerɛ yi, mesrɛ mo, mommɔ mo ho so na mompɛ adwuma nyɛ. Sɛ barima ne wo awo baako mmienu a, mesrɛ wo, bɛntoa so biom. Ɔpa ɔmmɛyɛ wo ho adeɛ. Ɛyɛ wo na wogyaagyaa wo ho ma no. Awadeɛ bi wɔ hɔ a, yɛsi barima no so, yɛse ɔhene, yɛdan no mmɔsoɔ. Bɛrima no ne wo hene wɔ fie hɔ nti no, bɔ ne so aberɛ ne abere bi. Ɛba kasa mu koraa mpo no a, wo deɛ kasa, ɔbɛka sɛ ebia woakasa atia no. Pa no kyɛw. Sɛ ɔyɛ barima a wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛware wo a, wɔntena hɔ ntena ne to so sɛ ebia barima foforɔ mmɛfa wo. N'ani abere a, ɔbɛyɛ wo ho adeɛ ahyɛ wo animuonyam. Wonam a ɔmu ɔdu Wonam a wo mu nnya ha te sɛ ntɛtɛ ma mframa bi ano mmɛfa wo. Na wote hɔ na woakɔtɔ ring hyɛ, na akyire deɛ ɔde reyɛ ɔde reyɛ wɔ wo nua wei sei no, ɔkyena, daakye ɔde bɛyɛ wo. Wo deɛ nnɛ wose yɛmfa mmɔ wei sei, ɔkyena baa no, poliwa no woara so na ɛbɛbɛ nti no, kɛdɛkyɛw mede m'ano resi a wɔpɛ a, wɔn deɛ me deɛ maka no no, me nana no no, ɔpɛ a ɔntoa n'abrabɔ so, ɔpɛ nso so ɔne barima no mmienu nyinaa ntoa n'abrabɔ so. Me ne wo wo no sɛ yɛn ntam tete akwadaa no, you have no right sɛ wobɛka akyerɛ me sɛ wonhwɛ wɔn mu. Wonhwɛ wɔn a, aban mmara a ɛsɛ sɛ fa ɛsɛ fata no na wode afa so na woakɔ akɔhwɛ nkwadaa no. Pakyɛ Ok, ɔba no asi nyɛ na kɔkɔɔ meda no wo ase. baeɛ. Ɛnnɛ m'abadwafoɔ no, meto maa mo sɛ yɛbue asɛm no nnɛ. But ɛyɛ me sɛ mo mu biara agorɔ faa ho anaa ayɛ sɛ yɛabue asɛm no awie no yɛretu fo anaa biribi a ɛte saa. Fine, mo contributions no nyinaa magye tom, ɛyɛ paa. Nanso abusuafoɔ momma nware biribi anim nka nkyerɛ barima a ɔte wei sɛ ɔbaa yi wayɛ no bɔne. First offence, sɛ wo ne ɔbaa wo mmamu num na wonyɛɛ ne ho adeɛ. Wonkɔhu n'abusua koraa na ayɛ awerɛkyekyerɛ. Meba hold your fire. Wofiri ha duru sirim, woka kyerɛ me sɛ ɔbaa no sɛ ayie na ɛbaeɛ ɛna ɔsɛ ɔkɔ. Barima nyɛ wo ho adeɛ a yɛnvite no ayie. Ɛna ɔde wo aduru sirim. Wokɔeɛ yɛama wo baabi ada akyerɛ sɛ abusua no gye wo tom. Masa, sɛ wo ne wei awo num na wonkɔhunu abusua na ne wei awo nna mmienu na woakɔ as far as to northern region na woakɔ akɔhunu abusua a, ɛyɛ ɛyɛ wrong. Ɛnyɛ ne papa mu a mfomso edi kan no. Number two. Ɔba yi wo frɛɛ no ɔse meba memma maba koraa no a wo sɔ no mu afunafunafuna wo bɔɔ no na kagyaa na ɔsensene na ɔda hɔ anka abɛsie funu no anaa anka ade bɛkɔ akɔma busua asie ɔba a ɛsɛ bɛrima wohwɛ yie wɔ ne ho paa ne ɔba a wonyɛ ne ho adeɛ fi sɛ sɛ Wokɔfa Fantini ba a na ɛkɔba no saa a, w'ankasa wobɛnu wo ho sɛ wobɛɛ wiase. Nti eh, number two, ɔbaa no a woboro no maa nkra guu no no, ma wobuu ne nsa amono no, ɛyɛ wrong. Nnipa bebree huni. Wei nyɛ adeɛ a wode sie. Wo deny sɛ deɛ ni aa, nnipa bebree huni. Mennye nni sɛ ɔbaa yi wabɔ dam sɛ wabu ne nsa in a normal way na ɔde apue ne nam abɔnten. Ɔbae ne ho apita pɔtɔe a ɔde baa ha de yɛhunu ne nyinaa. It was bad. That is two count. Number three, agya a ɔte adwa mu interview wo sɛ nti mmaa no mmienu daakye biara hwan na ɛbɛware no a deɛ ɔne no awo num ɛte a wonkɔhunu n'abusua. Woka wɔ wɔ ba yi anim sɛ deɛ ɛda waa no na abɛwaa no. Kyɛ sɛ wagu n'anim ase totally. Woagu n'anim ase papapapa na wo deɛ nkɛ balance nneɛma koraa sɛ meyɛ barima nti meware mmienu na ɛyɛ yie nti bia mɛware wo mmienu. Me pushii wo anaa de sii sɛ wobɛware deɛ ɛda w'ano. Seesei a koraa no nkra a me me nsa ka unconfirmed kyerɛ sɛ woresi fie a wode kumaa yi na ɛkɔtena mu. It's likely okay efie a wasie no kumaa yi na ade ne ti mu. Meba, meba. Wonsii dan? Nyɛ hɔ na ateɛ? Nyɛ hɔ na ada? Na woda hene? Ɔbaa no, ɔbaa no ɔbɛda afie hɔ da. Deɛ da wɔ ano. Master, thou shalt not lie. Tena hɔ, tie, tie, tie. Madamfo, hwɛ, wontumi outwit me. Meka kyerɛ wo. You can't outwit me. Me mempɛ saa nkontompo sɛ ɔbaa yi ti hɔ yɛ aduane ma wo. Wɔne wo da dan mu wɔ hɔ nom a, wopɛ sɛ wo za me. Can you do that? Mese ɔbaa no ɔbɛda afie hɔ da. Mese ɔbaa no ne ɔmɛda hɔ. Wei wɔbaa wei wode no akɔda hɔ da. Gya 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 meba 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 mɛsɛ mɛsɛ one meba masa fa a wafa ɔbaa no a wode na wo meba meba wode na wo mmamu num wo so ɔma a ɛdeɛ kagya no kɔ ama no kɔ Wo ne ɔbaa wo mmamu num, woanyɛ ne ho adeɛ, woankɔhunu abusua no, abusuafoɔ koraa nya kɔ a, wɔbɛsama wo sɛ woabu abusua no kwasea. Meba, wait for fire, hold on fire. Number two, boro a woboro ɔbaa yie, woyi wo nsa pae n'ani so koraa, ɛyɛ assault. Meka kyerɛ wo, ɛne ka a woka sɛ daakye bi ɛba w'adeɛ deɛ a, wei na abɛkɔ akɔyɛ ne ho adeɛ. Kyerɛ sɛ w'akoma mu koraa no. Ɛno deɛ nte saa, na deɛ ɛma no kɔbaa no saa ne sɛ, ɔn sɛ asɛm no wobisaa me sɛ, Ah! Mɛ mɛgyae dɛ, but meka sɛ me ɔmo deɛ me me megyaa no. But akyire na ɔyɛɛ sɛ sɛ daakye bi no, ɛndeɛ daakye bi asɛm na ɔkaeɛ o, Aha, daakye bi na na ɔkaeɛ sɛ mese na mese deɛ ɔbɛyɛ ɛna ase ɔbɛyɛ deɛ boafoɔ deɛ. Aha, na mese dɛ hwan na ɛnyɛ boafoɔ, wose wei a, na mese therefore wei na ɛneɛ wobɛgyaa no, nyɛ saa na Sɛ yɛ akaeɛ. adwene sesa, sɛ nnɛ yi deɛ wohu sɛ nnɛ na ɔte sɛ ebia ɛbɛduru baabi no ɔbɛsesa. No koraa deɛ wosan ka kyerɛɛ no sɛ ɔnhwɛ na wangu ɔbaa yi anim ase. Aha, Na wafi wa ne ho. wante sɛ mekaa sɛ hwɛ na wangu ɔbaa yi anim Deɛ nti ase. a aba na mekaeɛ asɛm deɛ nti a mepɛ sɛ mepɛ sɛ Sɛ mɛgu ne n'anim kora no ase. koraa te ɔretie program no na ɔka sɛ wei na daakye wobɛgyaa no a, master. Papa no deɛ na Oh, ɛyɛ hey, ɛyɛ kasawaa. shut up. Pɛ nsɛmfo biara. Ah, meka sɛ mekyerɛ wo nyansa, wo so wopɛ sɛ wo wɔyɛ wobɛ wiase dabɛn. Wobɔ dam dabɛn a wototo aboɔ. Pacho fa kyɛ me. Ah, me wɔba dɛ m'akyi kora na wo mɛ wiase. Awadeɛ no yɛ waa na kokoduro o. Wonnya nnuru, you don't qualify to choose two wives. Wontumi mbalance nneɛma. Aberanteɛ bi ka kyerɛɛ me, ɔse me ne ɔbaa bi awo. Twin town, if kuro no a me ne ɔbaa no awo no ɛbom. 5 years ni me yere nhunui. Saa bɛrima no na ɛka kyerɛ no sɛ isabi work well well. Nim adwuma no ani so. Ɔso kɔ so obi so so kɔfa baa na awotwe mmiɛnsa pɛpɛɛpɛ ei ne yɛ sono. Wonim adwuma no ani so. Wonyɛ course biara. So ɛde mpanimfoɔ wɔn adaworoma bɛrima yi akwa mmienu mmiɛnsa a wɔde ɔbaa wei afa so no wɔabu ɔbaa yi kwasea titiriw sɛ waboro ma sɛdeɛ ɔde ne ho mogya koraa apue mu obi ka kyɛn sɛ ei wabu nsɛ ɔne ade ade kyɛ sɛ wadi dwe de ɔbaa yi masa ɛnti ogyina hɔ a ogyina hɔ a ogyina hɔ a mɛsɛ ogyina hɔ a nana mogya no firi no. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔnya ne mɛnse da. Bisa no. Ɔnya no message deɛ bɛhyia ha da. Sɛ nipa a ɔpɛ sɛ ɔde asɛm to no bɛtumi. Ɛde mpanimfoɔ monka nkyɛn sɛ saa adeɛ no a ɔyɛ no wagu ɔbaa no anim ase. Ɔmpɛ biribi nka ne ɛnka bi mmoa no. Ɔmpata ɔbaa yi na ɔnware wɔn mmienu. Mmom sɛ biribi ba no bɔtɔm na ɔbɛyɛ no ho bɛyɛ adeɛ deɛ a ɔnkɔyɛ ɔbaa wɔ ho adeɛ. First come first serve. Sɛ wɔntumi ne saa adeɛ a, ɔmma no compensation na ɔnkɔ. Agyapadeɛ a ɔne no ayɛ no, ɔnkyɛ mfa ne ɛda no ne deɛ ma no. That's all. Tie tie me nua. Wontie. Ɛno asɛm a yɛka ne ha no ne ɛnɛ no difference aba mu kakra. Ɛno nti na yɛgyina so. Ɔbɛyɛ sɛ bɛ mprɛ aduasa. Ɛɛ mfa dondonni n'akyi sɛ deɛ ɔyɛ wayɛ ade anaa nso wayɛ ade. Nti na yɛkasa no yɛse ɔbɛyɛ yɛ mmoa aberewa a yɛnsum no. Ɔbɛyɛ deɛ na ɛbɛka ne sɛ Wabu ne nsa no ɔde ɔdi ne mmirika de bɛba ha. Ɛno nti biribi kɔɔ so wɔ hɔ. Sɛ ɔte aseɛ biribi kɔɔ so wɔ hɔ. Ebi a woka ɛborɔ no asɛm a yɛka ebi a wosusu sɛ Ebi a Nyɛ wɔabobɔ ne sɛ funafuna saa funafuna na no, nyɛ yɛka ɛno o. na yɛreka. Ɔmono Asamoah mentwe w'ano, Adaeɛ ne ne maame ankasa kasaeɛ, wɔse ɛtaa kɔ so, Saa. saa ntɔkwa no taa kɔ so, Ɔho ne ɔpanin. maame anum tom, Na nti ɔsɔfo yɛreka ho a ɔden yɛnim deɛ bɛrima afei yɛreka. gyina w'anim. Ɛnyina w'anim. Yɛne ne maame kasaeɛ, but na ɔntumi nyi ne ba no mma, but wɔse biribi saa taa kɔ so. Saa. Nti deɛ yɛpɛ sɛ yɛka Na ne sɛ. watumi amia ɔbaa ma mogya ɛba, na ɛborɔ bɛn na ɛkyɛn Aware saa deɛ? asɛm no a katakyɛw anaa ɔpɛ ɔhene a ɔte adwa mu ka ne sɛ, sɛ ansa na deɛ ɛbɛkɔ biara na woyɛ ɔbaa one, wo ne no awo mmamu nnum, woanyɛ ne ho adeɛ, yɛabɛbusa wo ha, yɛbusaa wo no wokyerɛ sɛ ɔbaa yi na ɛsɛ bɛ mprɛ aduasa ma ɔno koraa Nana kaa sɛ ɛngu n'anim ase, sɛ ɔte aseɛ, ɛna nnɛ yi ara wasan aba, ɛna nnɛ yi deɛ wose ɔbaa yi wobɛtumi aware mmienu, ɛno deɛ me no mennim wo bɔtɔm, sɛ wobɛware mmienu a ɛyɛ mo asɛm, mmom ayakayaka deɛ ɔbaa yi de sɛbe mogya firi ne fie de aduru ha, sɛ ne wamenstrate na woka o, sɛ ne womenstrate o, yɛmmisa sɛ ɛdeɛn nti na ɔbaa yi bɛka na ɔbɛba ha? Nti ɔhɔ no ɛɛ ɛntwa yie. Deɛ ɛtɔ soɔ, ɔbaa yi, ɔbaa yi, wo ne no awo mmamu nnum. na wanse biribi ankyerɛ no nti na yɛdii kan kaa sɛ wɔbɛn wɔnyɛ a na ɛsɛ nka woyɛ dɛn wotwa ne pe wotwa kyire saa nso na ɔbɛn nso ɛna na ɛyɛ ɔhene yere ka kyerɛ no sɛ ɛntena ho nwo baako mmienu ɛnan ɛnkɔ ansa na wo nso woatena ho saa ɛno nso ɛntwa yie mmom wo na wokɔhu ɔbaa na wosee ne pɛ ɛkwan bi so no Nnoɔma wɔ hɔ no ɛntwa yie. Enti sɛ biribi wɔ hɔ a, ka biribi kyerɛ wɔ bɛn na sɛ mobɛkɔ akɔtoa mo awaleɛ so a, ɛno deɛ sɛbe mprɛ ɛyɛ mo ara mo asɛm. Tietie na ɔkɔ fie na wakɔyɛ ne ho adeɛ. Ɔno na ɛdii kan na wayɛ ne ho adeɛ. Sɛ wonyɛ ne ho adeɛ nso a, na amanneɛ ne amammerɛ a ɛsɛ sɛ ɛwɔ hɔ no, wayɛ na wagya no kwan na wahwɛ wo mma. Tietie tietie. Meda wo ase. Na ɔmo no mɛsrɛ sɛ ɛberɛ ne yɛde yɛ adwuma no story baako soso wɔ akyire nti yɛtoa ma bɛmɛ ɔnkɔ da adwene ho mama ne nansa. Okay. Adwene bi a obi a ɔmfa mma. Ɔyɛ a na wɔseresere. Sɛdeɛ Nana seɛ no, mmerɛ na yɛde yɛ adwuma. Enti yɛnnyina nkran no mu tete nkrane. Enti wama wo nna mmiɛnsa. Kɔ no kɔda dwene ho na bɛka biribi kyerɛ yɛn. Ebia ɛno deɛ ɛnyɛ afidie so, na deɛ wobɛka no ɛbɛma ayɛ dɛn? Atiefoɔ nso ayɛ dɛn? Aso ate. Tiatiatiatia. Meda mo ase. Yo, meda ase. Daase a. Okay. Abusuafoɔ yɛkɔ Semens Asɔkɔre Mampɔn. Sɛ mɛnsɛ baa clinic, wohunu adɔktafoɔ a wɔyɛ adwuma hɔ no a salute wɔn, wohunu nɛɛsefoɔ no a salute wɔn paa. Na baabi a wɔnya wɔn nnuro de yɛ adwuma no deɛ bubu ma ba. Sɛ ɔkɔ mu na ɔnwene yɛ o, sɛ ɔgyina hɔ na ɔnwene yɛ o, ɛno deɛ mentumi nhunu. Na nnuro ɔde di dwuma no so yɛ nnuro ankasa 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 ankasa. Sɛ yɛ sɛ ɔbaa nwo bɛrima nwo bɛrima wɔ low sperm counts, diabetes, asikyire yadeɛ yi, Wo deɛ, ɛno deɛ saa yadeɛ deɛ wo ankasa koraa tumi firi wo ho. Wo dwonsɔ na aka hwɛ na nkyerenkyene a, wonni diabetes. Ɛyɛ sikyerɛ sikyerɛ a, wowɔ diabetes. Mesrɛ wo, sɛ wohunu no saa a, rush Semens Herbal Clinic a ɔwɔ Sokɔ Mampɔn. Tiatiatiatiatiatiatia. Anemia, yɛma no mogya a na awe. Yɛma no mo, naano abusua kɔtɔ nkɔtoa mmiɛnsa, ɛnɛ nan yɛse awe. Wɔkɔtɔ nkɔtoa mmienu ne nnansa soɔ, yɛse awe. Yɛatɔ mogya atɔ atɔ atɔ, yɛbɔ otiri so ne wo mpampa so. Mesrɛ wo, Abibiduro wɔ hɔ a ɛtumi no papapapapa. Mogya no nsɔne mfiri wo hwenem mfa wo to na ɛgu fam. Enti deɛ meka ne sɛ bɔ mmɔden ara na kɔ Semens Herbal Clinic. Ɛyɛ yadeɛ, typhoid ne ɔbaa fiti kurom haw biara, wo berɛboɔ mu yadeɛ, wo kidney mu yadeɛ biara, wokɔ Semens Herbal Clinic a, wontɔ ku da. Wobɛgyina wo nan so pampee. Bɔ mmɔden ara na kɔ na wɔmfa mfiri papa mfiri wo. Lab mfidie yi, Ultrasound scan mfidie no, ebi wɔ hɔ. Nutritional counseling, aduane a wodi a ɛbɛma wo nyinkyerɛ ne aduane a wodi a ɛbɛtwa wo nkwa nna soɔ. Wɔbɛkyerɛ wo ne nyinaa. Sɛ yɛdidi wie a, yɛse yɛn yam yɛ basabasa, yɛn bo yɛ basabasa no, aduane a nipadua no mpɛ na wode maa no. Kwan biara mu no, ɔhaw no ɛbɛba. Wɔma wo nutritional advice no a, eei, wobɛgyina wo nan so pampee, wobɛnyini akyɛ. Ne nyinaa akyi no, Semens Vital Herbal Mixture, mmarima aduro biara nni hɔ a aba wiase a yɛatɔ no dodoɔ saa te sɛ agan, agan, agan. Semens Vital Herbal Mixture, wo sisi ɛhaw enti ɛma wontumi nni dwuma yie. Wo sisi no ɛhaw, ɔbarima biara nni hɔ a wobɛnya sisi yadeɛ na ɛnka wo bɛrima ama wo mmɛnsɛm no ate ayera. Bɔ mmɔden ara kɔpɛ Semens Vital Herbal Mixture na ɛmmoa wo. Agan, yɛfrɛ no agan, agan, ne nnyesoɔ ne ɛnyɛ ize, ɛnyɛ ize. Ɛwɔ baabi a yɛtɔn abibiduro ne aborɔfo duro biara, pharmacy shop biara duru hɔ a, bisa sɛ duro bi a yɛfrɛ no agan no, aah, ɛno ara no no. Mese Asɔkɔre Mampɔn Ɛsɛmɛns Herbal Clinic no wɔwɔ herbal shop soso wɔ animu, aduro bi a wohia biara wobɛnya atɔ wɔ hɔnom. Bɔ mmɔden ara na kɔ hɔ ntɛmntɛm na biribiara nwie pɛyɛ mfa mma wo. Asɔkɔre Mampɔn Wɔwɔ Owura Bank no opposite. Wɔne Owura Bank no asokɔmpɔ Owura Bank. Tech kwaa no, fɛ dwa no anim. Edwa no san fie ɛtoa so no a, ɛne Wura Bank no di nhwɛ no. Mesrɛ wo kɔ hɔ fast. Number a frɛ a wɔbɛgye wo so seesei ara no ɛne 0240 61 60 61. 0240 61 60 61. Meda mo ase. Eh, deɛ waba no abɛtena ase nti abusuafoɔ momma me ne no nni nkɔmmɔ kakra. Abaayaa, yɛ mo akwaaba. Y'agya. Ɛte sɛn? Nyankopɔn adom, wo so ɛ? Bɔkɔɔ. Pakyɛ wo de sɛn? Pakyɛ yɛfrɛ me Blessing. Hwan? Blessing. Blessing. Blessing, Blessing, yoo. Blessing, wo firi hene? Pakyɛ me te Mɛkurom ha ya. Mɛkuro. Magazine. Yoo. Ah, anwummerɛ yi. Oh, anwummerɛ deɛ bɔkɔɔ. Na me yare me ho na ɛmfa me. Ɛna me de bɛto mo anim sɛ momboa me. Na deɛ ɔbɛtumi ahwɛ me yareɛ ama me no, na ɔnhwɛ me. Ok, yareɛ bɛn na ɛha wo? Patrɔ na me wɔ ha sei ɛna me kɔɔ sirem. Me kɔɔ sirem no na ɛdii bɛyɛ sɛ tree weeks no ɛna ɛbɛyɛ m'ani no to sɛ Apollo no. Ɛna meka kyerɛɛ me maame sɛ m'ani no so ayɛ te sɛ Apollo. Ɛna me maame ka kyerɛɛ me sɛ ebia ɛyɛ Apollo na ɛpɛ sɛ ɛyɛ me. Nti ɛwɔ hɔnom no, ade kyeeɛ no na ayɛ anibere so. Ɛna me maame de me kɔɔ hospital. Nti ɛkɔduruu hɔnom no, ɛna wɔmaa me nsuo na wɔmaa me paneɛ. Afei deɛ yɛbɛ yɛbɛduruu fie anadwo no mu hɔnom no, na afei deɛ meda a mentumi nda. Na me mene mu nyinaa ayɛ dendeenden. Me mene tu so a mentumi mmene. Mentumi mfa me tu no me ti no koraa mpo nto fam. Ɛna ade kyeeɛ no ɔsan de me kɔɔ hospital hɔ nom. Wɔ hɔ nom no na me ho no hyɛɛ aseɛ ɛreworɔworɔ te sɛ ebia wɔn ahwie nsuohyeɛ na agu me so. Na wo ho worɔ Ae, na te me sɛ ho wɔatɔ nsuohyeɛ mu no? Ae, ɛna m'anim m'ani m'anim nyinaa worɔeɛ. Ɛna wɔde me kɔɔ Bolga hospital. Wɔde me kɔduruu hɔ na wɔkyee me, wɔgyee me too hɔ no, medaa hɔnom bosome mmienu ansa na wɔhwɛɛ me. Wɔhwɛɛ me wieeɛ no, still ara wɔse menkɔ ani dɔkta. Mekɔɔ ani dɔkta no, na m'ani no so no, wɔhwɛ a, wɔde machine no hwɛ a, wɔse ekuro wɔ ani no so. Nso still ara Wɔde aduro no agu so saa ara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ekuro no bɛgu, ɛntumi nwu. Nso ɛne me ti no so, sɛdeɛ me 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 ti no sɛ worɔeɛ no a m'anim no worɔeɛ no, ama sɛ kuro no ɛda so wɔ inside, ɛntumi nwu o, sɛ sɛn o, mennim deɛ ɛwɔ mu. Nti ɛmma m'ani no chance koraa mpo ma me ti m'ani no ntumi nhu adeɛ. M'ani no mebue koraa mpo a ɛyɛ den. Nti ama me ho kyere me. Wontumi nte w'ani no koraa. M'ani no nte no ɛyɛ den. Me ti a ɛbɛyɛ me yɛ saa wobɛka sɛ moko na yɛasa de agu ani no so. Oh ɛne yareɛ wei deɛ me ankasa koraa ɔn sɛ nipa n'ani efira koraa n'ani de egu so kama. Ah, ɛho Ɛyi ne ho ama ani white no a ɛwɔ ani no so no white no ayi afiri hɔ ɛna aka black no nko ara na ɛwɔ ani no so. Mebue mebue ani no so a white no nyinaa ayi afiri so ɛna aka. Wohunu adeɛ kakra? Adeɛ si hɔ nom a mɛhu sɛ ɛsi hɔ nom. Na ɛnyɛ clear saa no mɛhu sɛ ɛsi hɔ atade koraa mpo a ɔhyɛ koraa mɛhu sɛ atade colour a ɔhyɛ na sɛ gye sɛ mede me nsa no de mia sɛ ne mabie na sɛ sɛdeɛ mɛyɛ a me ankasa mɛbie m'ani no ɛyɛ den. Okay okay ɛɛ wode aduro bi gu so anaa? Ansa na w'ani no bɛha wɔ no, na wode aduru bi gugu w'ani so. Biribiara ngu so. Woanya aniyadeɛ pɛn? Dabi, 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 dabi. Ebi wɔ mo fie, aniyadeɛ wei kind wei no, ebi aba mo fie hɔ pɛn? Dabi, ebi nni hɔnom. Maame, saa aniyadeɛ wei no, ebi wɔ mo abusua mu? Ebi nni me abusua mu. Ah, wo maame na mebisa no, sɛdeɛ wonyini. Maame, Me maame ebi no, aba mo ɔnte abusua mu? twi saa. Ah, ɔnte twi. Ɔka ɔka na mo kasa mu ano waka akyerɛ yɛn. Oh, okay. Aha. Oh, ma ne tena ase. Maame bɛ tena ase. Yi taazin. Aha. Ah, na na maame saa bere wɔn te twi. Taazin. Cousin, yeah. Kemnazin, kemnazin. Kemnazin, bra bɛ tena ase. Bra bɛ tena ase. Aha. Ah, wɔyɛ kusan ase wɔ ho. Yɛ frɛfrɛ ni. Ah. Kusasefoɔ ka Kemna, Kemna. Ɔmo kasa no ɛsɛ borɔfo, Kemnazin, ɛsɛ borɔfo paa. Bisa wo maame sɛ, mese yareɛ wei sei no, ebi asi mo abusua mu pɛ, wɔn deɛ wɔanyini kyɛ wo. Ala mate buuri puuni saa bakaala ni ka buuri puuni la be ni ya nini la puuni la. Zuɣu m-be niami bɛ? Ɔse abusua mu ebi nni. Ebi nni hɔ. Okay. Uh, wo maame wawo sɛn? Wawo yɛyɛ four. Mo yɛ four. Ne yɛyɛ six na mmienu na ɛnni hɔ na aka yɛ four. Ah, wo na ayɛ panin? Mpakyɛ daabi. Uh, excuse me, wo mfie yɛ sɛn sesei? Mewɔ 29. 29. Paso. Wawo. Mpakyɛw aane. Wo mma yɛ sɛn? Wɔn yɛ mienu. Ɛ, woda so ne bɛrima no wɔ hɔ? Yare no yɛɛ me sei no gye bɛrima no koraa mpo wɔn wɔn mennim baabi a ɔwɔ mpo wɔnfrɛ me mbusa me sɛ me ho te sɛn mpo. Yareɛ no bɛ yareɛ no yɛɛ saa wɔ bɛrima no anim? Ɛyɛɛ no na ɔwɔ. Wɔhunu sɛ bɛrima no ahunu sɛ wowɔ saa yadeɛ yi? Ae, ɛyɛɛ me saa no ɔbaa ɛyi srem hɔ nom. Wɔbaa sere hɔnom no na ɔbaa hospital hɔnom no, ɔbaa hɔnom na ɔhuu sɛ meyɛɛ saa no, ɛna akyire no wɔn yii me na mekɔɔ me maame nkyɛn no, ɛno ano no, ɛbɛsi ɛndɛ, wɔnfrɛ me mbusa me sɛ me ho te sɛn mpo. Ɔma ne nkwadaa no sika? Nkwadaa no wɔ ne maame hɔnom. Ɛwɔ ne ne maame hɔ no, ne maame na. Wo first born wɔ mfie sɛn? Afe wei ka ho a, afe na ɔrekɔ 13. Wo first born wɔ 13 years? Afe na ɔnyɛ nyaeɛ deɛ na ɔ. Ɔyɛ ɔbaa? Ɔyɛ bɛrima. Ah, abadwafoɔ mo adaworoma, ah, ɛne yareɛ wei sɛdeɛ ɔbaa no si kyerɛkyerɛ mu no, me menhuu bi da. Sɛ gye sɛ ɔ. Mm, me ti no mu nyinaa Ɛtumi sɔre na yaw no asɔre, na ntini no nyinaa asɔresɔre, na afei deɛ yaw no ama mentumi nda, na me ho rekyere me. Na me ho rekyere Okay. me. Eh, wo ne obi anya ntawantawadie bi, sɛ bi a wo ne obi ako ama bi a waka words of curses bi anaasɛ biribi a ɛte saa bi akyerɛ wo da? Ah, mekae sɛ ayi, me ne eh, na mete ha sei na me ne maame bi nyɛɛ kasakasa, na akyɛ kakra. Aha. Ah, me Na ne. ɔka biribi, ɔkɛse wo anaa? Wanka biribi wɔ m'anim. Amma mante saa. Okay. Mm-hmm. Na ɔsɛ wayɛ dɛn na ntɔkwa no baeɛ? Ah, na na yɛ fie mu na na me ne sister bi na na yɛsi nneɛma. Okay, okay, it's okay. Ɛbɛkyɛ na meka asɛ bi. Mm. Na ɔyɛ adwuma bɛn wɔ fie hɔ? Sɛ na wowɔ Kumase ha? Ah, na mewɔ Kumase ha. Adwuma bɛn na na woyɛ? Ta, patro na mesua ade pam. Na mesua ade pam na menni deɛ ɔbɛhwɛ me nti no na Memenda sei na mede akɔ Akyima ne Sunday sɛ mepɔn asɔre ba a na makɔ Akyima. Anaasɛ menni aduane sika a na masrɛ me masa no na wama me bɛyɛ sɛ nnawɔtwe anaasɛ nnawɔtwe mmienu na makɔ soa aba. Na akɔ yɛ adwuma bɛn? Wokɔ soasoa nneɛma? Ɛɛ, watermelon sei metɔn ɛna sweet bar ne bofrot sei na metɔn. Okay. Ɛɛ. Wo ne obi annya confrontation wɔ w'adwuma no mu? Adwuma no mu deɛ na me nko ara na na meyɛ ayi meyɛ adwuma akwadaa wɔ ne nkyɛn nti na soma biara yɛ me na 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 ɔsoma me. W'ani no baeɛ no adi mfeɛ sɛn? M'ani no baeɛ no afe wei ka ho a four years no no. Obi. Abusuafoɔ, momma no nsi ne pi sɛ ɔbaa yi ɔbɛtumi anya aduro ma n'ani no akɔ. Ɛfiri sɛ four years nnɛ sɛ ɛnyɛ ɛsrataa paa na ɔtumi hu w'ataadeɛ kala anaa biribiara. Kyerɛ sɛ ɛnkaa ne ho deɛ a, yɛ a na wɔ sight kakra. Ahaa, na ɛka ne ho a, ɛna na aha adwene paa. Yoo, ahwɛfoɔ ne atiefoɔ a motie yɛn, mo adaworoma. Ɛɛ, wei deɛ, sɛ obi wɔ aduro bi de bɛsa nyarewa weinom a, ɛɛ, yɛ a na ɛwɔ no ara ne nkyɛn. Ɛɛ, menim sɛ Good Shepherd sɛ wɔyɛ ni ho adwuma. Okay. Ɛɛ, te sɛ dɛ wowɔ Kumasi ɛyɛ a. Te sɛ wowɔ Kumasi ɛyɛ a. Gɛ. Ba ayo hmm da gafrɛ o. Ah. Yɛ baa yɛ nkyɛɛ yɛ. Me ne me maame firi tirim baa yɛ yaresa no ti na me maame de me baa yɛ. Na sɛsɛ mo mo baa yɛ yi wo maame kyerɛ sɛ wɔn te Kumasi ha dada. Daabi daabi daabi. Mo mo baa yɛ mo da hene mo te hene. Magazine. Magazine na mo teɛ. Ɛɛ mɛkurom side. Wo wɔ dan wɔ hɔ. Pacho obi dɛn na yɛ srɛ da. Ɔde ama mo na mo da mu. Ɛna yɛ da mu. Mo adidie mu ɛ. Adidie mu ɛɛ Robert na ɔsesa. Wo maame sesa rɔba? Mpatsɔ aane ɛyi isu rɔbɛs yi bi no ɛna ɔsesa na. Ɔsesa na ɔyɛ no wɔ ɔbɔrga anaa? Daabi na ɔnyɛ. Ɔbaa ha yi ara na Ɔbaa ha yi ahohia ara nti. na ahohia yi no nti na ɔkɔ ɔsesa rɔbɛs no a na ɔboaboa ano na ɔmo agye. Da mpatsɔ o ɛni no so no ɛɛ. Me ti no so, ɛwɔ so. Kuro no. Wo ti no yɛ wo ya. Me ti no yɛ me ya. Me ti no, ɛtumi wɔ m'ani no so na ɛsane m'ani no so. Ah. Mm, na ɛsane. Na wowɔ pressure dada? Pressure. Mm, sɛ bi a sɛ yɛ test obi ne pressure wɔ soro. Dabi. Wo nkyɛke wo blood pressure. Dabi ɛyi makɔ hospital ɔmo ɔmo nkaa saa adeɛ no. Ɔmo nkaa sɛ ɔwɔ pressure. Dabi dabi ɔmo nka nkyerɛ me da. Nti ɛwɔ me ti no so a na ɛsane me ti na me ti no repae me. Na afei deɛ kuro ha sei no m'anim ha sei no nyinaa wohwɛ ani no a wobɛka sɛ kuro no awu nso inside no still a deɛ na ɛyɛ ɛma ɛworɔeɛ no still a ɛda so Ɛwɔ me Inside no. inside no mhm ɛda so wɔ inside no. Nada mpakyɛ o, deɛ ɛka ho ne sɛ wɔn de me kɔtoo Boalga no ɔho, ɛna wɔn ma wɔn yɛfrɛ wɔn frɛɛ sɔfo bi ma no baeɛ sɛ sɔfo no mmɛbɔ mpaeɛ mma me, ɛna sɔfo no baeɛ no, ɔbaeɛ no ɔbɛhwɛɛ me na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Ɔse ɔbɛbɔ mpaeɛ ama me na deɛ ɛwom ne sɛ baabi a na mewɔ no wɔde me ato egya mu ɛno nti na me ho no ɛreworɔ no. Ɛna ɔbɔ mpaeɛ no ampa ara nso ɔbɔ mpaeɛ no maa me no na mentumi nnante me nan no nyinaa huhunui ne nyinaa baabi a mede me nan no bɛtia so no koraa mpo no wobɛka sɛ nsuo na yɛde ahyehyɛ mu ɛntumi ntia fam. Wɔn kɔ dware me a gye sɛ wɔn de me to ayi eh hwiba ayi no so eh skin no so na wɔn de me akɔ. Nti ɔbɔ mpaeɛ no maa me no na ɔka kyerɛ me sɛ ɔba bɛyɛ sɛ Ekuada no na ɔbɔ mpaeɛ no na ɔka sɛ Memenda mɛsɔre anante Nyame tumi nti. Nti ɔbɔ mpaeɛ maa me na ɔse Nyame tumi nti mɛsɔre. Ampa ara nso ɛduruu Memenda no Na anɔpa no a wɔba bɛdware me no, na nsuo no da so hyehyɛ me nan no nso na metumi de tia fam. Nti wɔbɔɔ mpaeɛ maa me saa no, saa anadwo no na mesoo daeɛ na sɛdeɛ mesi aworɔ me ho no a na meda mpa no so no, na maso daeɛ na mewɔ Kumasi ha sei. Na afei deɛ maworɔ me ho saa sɛdeɛ me ho no asi aworɔ no saa ara na mehu me ho. Nti mehuiɛ ne sɛ me me makɔgyina wɔ ayi traffic mu ɛhɔnom no ara na mesɔre wɔ daeɛ no mu. Nti mesɔreɛ na ade kyeeɛ na metumi sɔre gyina hɔ tumi dii me nan no de tiaa fam. Na kyerɛ sɛ ɔbɔ mpaeɛ no maa me na deɛ ɛwom no a ɛbɛfiri mu no ne nyinaa ntumi. Nti ama sesei me ho rekyere me na mesrɛ deɛ ɔbɛboa me. Okay. Aba yi adesrɛdeɛ nti no, megye di sɛ abadwafoɔ yɛ mmamu pii sɛdeɛ ɛbɛyɛ na yɛbɛnya berɛ kakra de afa frɛfoɔ na yɛahu sɛ ebia wonim nipa bi yɛ a wosusu sɛ ɛnam ne so abaayewa bɛnya ayaresa a, because me deɛ ayaresa no ɛnha me sɛ deɛ wɔbɛdie ne deɛ wɔbɛnom wɔ ha. Da bɛn na maame yi bɛsesa nsu rɔba akɔtɔn? Maame pagya mu kakra. Isaac ma. Maame koraa nso so ɔnte sante. Eh, ne maame koraa adɛn na daadaa wonte sante. Wo deɛ wo ha. Mpakyɛ mɛ, daabi wɔwoo me wɔ sirem na wɔde me baa ha ntɛm. Ɔreba no na ɔse me mbɛfa me nua ketewa no ɔnyɛ adwuma. Nti ɔsan kɔ sirem na ɔgyaa me wɔ ha sɛ ɛma me se wa. Ka wo wankɔ sirem bio anka wote sante no. Ah, Okay. Nti me mankɔ bi. Ah, yo. Abadwafoɔ wei deɛ Mo bɛyɛ me mmoa kɛ sɛ me dane ma mo na mo pass mo comments eh wei deɛ me ma obiara tɛntɛn comment ayi ayi seconds bi na mo nka biribi kakra na afei me mi ahoma no nto hɔ na eh. Oh, nkatakyɛw, o deɛ me mmoa no sɛ mmerɛ no nti no. Ɛɛ sɛ wohwɛ ababaawa yi na n'asɛm no ahomete na wohwɛ a nim sɛ ne nyinaa gyina ne tirim. Ne nyinaa gyina meyɛ sure sɛ ɛɛ em sɛ yɛ kuro ɛna abɔ afa n'ani nso saa saa na yɛ me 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 m'adwene mu ɛkyerɛ me. Na wei deɛ yɛde to hɔ ama obi biara. Megye die sɛ sɛ kwanya wei ba se ne sɛ obi wɔ biribi ne sɛ ɔbɛyɛ koraa wo koraa no wo nipa koraa no aboa wo aboa wo paa na emu ɔya. Emu ɔya paa sɛ nnoɔma wei rekɔ soɔ ne ade na mmom sɔfo no a anka sɛbe ɛɛ ɔyɛɛ ma ɔtumi nanteɛ na anka watu wayɛ yi deɛ a na anka ɛsɛ anka ɔtoa so aa ɔtoa so nti sɛ ebi a yɛkasa yi ara sɛ ɔte yɛn nka a ɛɛ wei deɛ yɛbɛsrɛ no ɔnyɛ ntoa so aa sɛ yɛka no sɛ TV na ɛkɔ ayi Sompa TV ɛkɔ baabi a wai nti haa nti obi nim saa sɔfo na ɔba a ɔba ɛho a ɛɛ yɛgye die sɛ nnoɔma a yɛka nyinaa katakyɛw Duru mmerɛ bi a sɔfo no, nyɛ wɔn nyinaa na sɛbe yɛbɛka sɛ wɔn nhu adeɛ. Ebi hu adeɛ tumi yɛ ma ɛyɛ adwuma. Nti yɛsrɛ no, wei deɛ mmoa na yɛreboa. Yɛreboa sɛ yɛn nua yi, sɛbe n'ani no a ɔsan yɛ dendeenden no, ɔbɛtumi ayɛ. Katakyɛw bɛrima, eh, sɔfo no deɛ na meka no, sɔfo no wohu yi, ɛyɛ nokwasɛm sɛ abɔfra yi, eh, biribi na asi honhom mu ama abɔfra yi redi amia saa. Na sɔfo no hu yi, na mmom ebia na akadeɛ a maame yi anya Ɛnti na wantumi anyɛ akwankyerɛ. Sɛ ɔtumi yɛ akwankyerɛ no a, anka katakyie bɛrima anka ne ho tɔɔ no. Wobɛtoa so. Okay. Ɔbaa. Gɛlɛkyɛw, eh, mepɛ sɛ mehu eh, eh, afe apem, ɛdɛ, yɛnka ne sɛ mpo, 2009 mu hɔ no, ɔho, mfimfini mmienu ne nkono, mekɔ Garo Tempane, woyɛ aduru Bɔko a, junction bi wɔ hɔ, na Yɛrekɔ no, na baase bi aloadi yɛn nuanom Sremfoɔ no bi a yɛde wɔn rekɔ no. Yɛde private car na ɛkɔeɛ, na yɛduruu baabi na wɔawura baase no apake wɔ nwura mu hɔ a ɛkwan no ho a wɔawurawura nwura mu resesa wɔn ho. Nti na mente aseɛ, asɛ ne yɛtaa kɔ hɔ nti ne mprenu soɔ no a me mehuiɛ no, ɛna mebisaa ɛmu baako sɛ adɛn nti na wɔreba wɔn kurom a wɔduruu hɔ no a na kwantia no wɔaworɔworɔ wɔn ho because wɔfiri ha sɛɛ na wɔrekɔ ahosiesie no a Wɔn ntade, ahofama a wɔbɛfa no, wɔduru kwan mu a, wɔsesa wɔn ho ansa na wɔde foforo ahyɛ akɔ akɔduru wɔn kurom hɔ. Ɛnna na baako reka sɛ, Sɛ wobɛyɛ wo ho kyɛnkyerɛnkyɛn de kɔ hɔ no a, ɛhɔfoɔ no nim sɛ anaasɛ w'abusuafoɔ no mu no nim sɛ woayɛ yie anaasɛ wobɛfa wɔn sɛ nkoa bi anaasɛ woama wɔn ayɛ nkwadaa ɛba sikasɛm mu ne biribiara mu a nti no, ɛna ɛyɛ a na ɛma wɔn ba ba no saa. Na ɛnyɛ ɔno nko ara, na mewɔ me maame bi wɔ Kumasi a mepɛ sɛ mebɔ kuro no din sɛ ɛhɔfoɔ no bɛhu. Ɔno nso so firi serɛ mu hɔ a na ɔdi ne dwa wɔ Kumasi ha sei nom. Na ɔtoaa so kɔɔ serɛ mu hɔ kɔɔ wedding bi ɛna anni naawɔtwe mmienu ɔbaeɛ na ɔsan kɔeɛ na ɔkɔfaa nkateɛ ne ade aba abɛtɔn na ɔtɔn nkateɛ mo ne deɛ ayam ne saa adeɛ no. Ɛna wɔkɔeɛ no beans a yɛse wɔrekɔ akɔfa no Wɔde beans no ama no, na nkateɛ no, wɔretwɛn ama wɔn ayɛ ho adwuma na wɔde aba. Fofie anto ata na adware aba mo. Adeɛ kye a, yɛse wo man no awu. Esiane sɛ wɔbaa wedding ahofama a na wɔayɛ kyɛnkyerɛnkyɛn bi a na wɔayɛ no, saa adeɛ no nso ka ho bi. Wɔn kurom hɔ no, mennim baabi pɔtee wɔfrɛ deɛ, but esrɛ mu hɔ no ankasa no, baabi, bea bi wɔ hɔ a sɛ worekɔ, wɔbɛtena Asante mantam anaasɛ wɔtu kwan ba South ha sei na sɛ wɔrekɔ a, Ahosiesie nni bi a deɛ ɔbɛyɛ ɔho no, yɛanom busuafoɔ no bi nso nim sɛ bi a wɔn abɛboro wɔn so nti no, yɛtumi ka wo hyɛ anaasɛ yɛmia wo wɔ saa kwan no so nti, ebia na biribi saa nso, honhom mu asɛm no, megye di sɛ saa nso bɛtumi ayɛ adwuma wɔ hɔ Yɛsrɛ nti, obi yɛbie mmoa ahoma no, yɛn. meda ase. Yɛbie ahoma no na wei deɛ wo a wowɔ obi a obetumi aboa no ahaa. Big opportunity paa. Ahaa sɛ obi betumi abɔ mpae anaa obi wɔ aduro bi de bɛboa no a, momma yɛnhwɛ. Hello. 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 Yeah, hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. Aberanteɛ yɛ ɛfɛ bɛgya mɛnu kasa firi edwuma n'afo kwabo beach. Nbisu sɛ momfa no kɔ ɔsɔfo yɛ boa hɔ ɛɛ adabraka bibi sɛ obetumi aboa no. Meda ase. Meda ase. Sese deɛ baabi a mo afiri nko ara na ɛyɛ ka. Anaa deɛ mo bɛdie koraa no koraa na me deɛ ɛyɛ ma ahomete yi. Hello. Hello. Yeah. Mmakyɛ mo adwen. Yeah, so. Deɛ na eh, maame ne ka no yɛ nokorɛ. Nkanka ne eh, sɛ fafafoɔ no. Wɔn hyia na sɛ wɔn ebi a wɔn yɛ group a wɔn wɔ baabi faako a wɔn tumi tu tia wɔn ho ankasa. Na ɛsɛ sɛ saa yɛyɛ na yɛwɔ. Wobɛhu ayɛ sɛ wei nan yɛ ne ya. Wobɛhu baako da dɛm seesei a ɔntumi nsɔre nnante. Nti ɛno deɛ nokorɛ. Yo, meda ase. Uh, deɛ wobɛtumi ama yɛ mmoa kakra biara. Uh, hello. Hello. Yeah. Yeah. Mmeranteɛ mpakyɛw good evening. Good evening. Mm. Mpakyɛw maame bi o Dope TV yes yɛfrɛ no SO Herbal ɔno nso ɔyɛ adeɛ paa ɔwɔ aduru a ɔde bɛgu so a within 2 minutes n'ani no bɛtumi ate ama na ɔde no bɛto aduro so a ɔbɛyɛ no. Wose ɔde sɛn? Yɛfrɛ no Sophia Ɔsɛe XO Herbal ɔwɔ Dove TV. Dove TV. Mpakyɛ ae ɛhɔ Ɔhwɛ na ani ɔyɛ nko ne a. Mpakyɛ ae ani. Yoo na ne number wobɛtumi de ama yɛn? Ampakyɛ nea menya ama mo sisi a mede bɛ text agya wo su sisi a. Yoo fa text no ma yɛn. Okay. Okay. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening, master. Mpakyɛ Sompa FM ni. Sompa TV. Ah, Sompa FM. Mpakyɛ program na mpɛ sɛ mba so kakra. Oh, so why? Okay. Bi ma no. Pastor kasa why? Mpakyɛ mpɛ sɛ ti sɛhiawa so ɛfɛ mu YPP. Mpakyɛ mofa nɔma bi nti dwa na sɛ nkagya ɛbɛnya sika kakra aboa no na nka ɔmo de ayɛ no operation a. Yo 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 nɔmba nɔmba yɛde to dwa no yɛ 0243 0243 58 another 58 bio na wabɔ 78 0243 58 another 58 ɛna 78. Ɛɛ sɛdeɛ ababaawa yi ka sɛ ne maame sesa rɔba yi, da bɛn na ɔbɛsesa rɔba ma wɔanya sika? Ah. Hmm. Hello. Hello. Yeah. Ah, mepɛ sɛ meba program so na mepɛ sɛ meyɛ ne mmoa kakra. Yo, yo. Pastor, yɛde nɔmba bi ato dwa na fafa so ma yɛ wae. Hello, Anaa bi a. mmeranteɛ. Aha. Majoy. Yɛagya master. Kolonko nie. Oi! O o o Kolonko. Aye. Hey! Ɛkyerɛ yɛ ama me number na me nsɛnde 5 million ma na ɛfa ma no ma me. Oh Kolonko, Kolonko, Kolonko. Okay, ma memfa number no ma. Okay, Kolonko, yɛ yɛ peke wo number no wɔ ha ansa. Why? Ah, mate nti yɛ a na wode number no na ma send fa ɛkyɛ nɔpa me nsɛnde 5 million ma na ɛfa ma no. Ah, ɛyɛ 0243. Are you ready? Aye. 0243. Menkɔ. Ah, me me twɛ wo paa. Ayo, wobɔ 0243 na ɔbɔ 58. 58. Another 58. Another 58. 78. 78. Okay. Aha, obi a ɔpɛ sɛ because ababaawa yi na ayaresa no hia na ɛdeɛ na obɛdi koraa sa ne ho yadeɛ yie. Saa berɛ a ne maame sesa nsu rɔba yi. Hi. It's pathetic. Okay. Mama, yɛnhwɛ hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. Bàjẹ́ fún mi Gideon, kasa firi Tẹ̀síma. So kasa firi hene? Bàjẹ́ Tẹ̀síma. Yo, yɛnkɔ yɛwura. Ah, mepakyɛ yɛn nua baa yi adeɛ deɛ menim sɛ sɛdeɛ agya ɛbɔ odiyifoɔ Samuel aba so no menim sɛ agya anyɛ hwee no mode no kɔ hɔ a ebia na Nyame ayɛ adom na atumi afa no so. Na Ɛda wo ase wahunu paa. ebia Ɛyɛ nokorɛ. akwansideɛ bi a ɛwɔ hɔ biara na Ɛyɛ nokorɛ. watumi aboa no. Ɛyɛ Yɛsrɛ nokorɛ. monhunu odiyifoɔ Samuel so mma yɛn Yo. na ɔnhunu Meda nneɛma wo bi a ase ɛntɔ paa. yie ɛwɔ hɔ. Dam ase. Meda wo ase paa. Momma yɛnhwɛ nea waba so yi. Hello. Hello. Yeah. Mepakyɛ me mbobɔ number no anaa? Number bɛn a? Kolonko ni. Pakyɛ oh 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 mese number no yɛ 0243 58 58 78 0243 58 another 58 78. Eh, yɛpɛ n'ayarehwɛ na sɛdeɛ abaayewa asɛm a wɔka no sɛ eh, wɔn firi sen ba obi ama wɔn dan na wɔn adidie mu deɛ ne maame no sesa nsu rɔba na yɛabɛtɔ da bɛyi. Hello. Hello, good. Yeah. Hello. Hello, Nancy Ahene. Yeah. Hello. Yeah, hello, hello. Good evening. Good evening. Mpakyɛw so mpani. Mpakyɛw sɛ yiw. Oh, obi bɛ donate. Yo, maame ɛkatee mesrɛ wo. Eh, number no a yɛde bibi amanfoɔ na abisa wei deɛ nya aha 0243 58 58 78 wo a wogyina so sɛ ebi a mmoa na wopɛ sɛ wode ma a wadaworoma. Uh, hello. Yeah. Good evening, Master. Ɔpamboɔ. Yo. Eh, bɛpa kyɛw, ɔpamboɔ menim da ɔyɛ ani ho adwuma saa anaa da biara. Yo, ɔkyena yɛbɛma nkwadaa no baako de no akɔ. Why? Uh, sɔfo ɔkyena. Why? Wo sɛ woni no dada, meboa, wonim ɔpamboɔ dada. Okay. Yo, short, short. Katakyɛ wɔn sɛ asɛm a yɛka yi, yɛn nua yɛbɛkyɛ mpakyɛ wɔn sɛ wɔn sɛ frafra mboa. No, no, no. Ayi. Mpakyɛ ɔmo yɛ deɛ fo? Frafra. Ah, frafra, yeah. Ɔmo sɛ fra a yɛfrɛ ne ade ade yi, yɛn hu yɛn nwa mfrafrafoɔ sɛ obi refrɛ. Hwɛ, ɛduru time a yɛbɛsrɛ. Ebi a na ɔmo frɛ na ɔmo nya. Ɔkyena Oh, yɛbɛkɔ frafra Katakyɛ, hene hɔ. ɛhɛn, biribi ba sei a, Ɔkyena yɛsrɛ yɛbɛkɔ wɔn. frafra hene hɔ. Ɔmo mmoa yɛn. Maame yi, the way a ɔsi ka sɛ ɔsesa nneɛma yi, baabi a ɔmo da koraa no, ebi koraa ɛbɛkɔ koraa na ɛnkɔ yie. Ɛwɔ Ah, kwan na bi so. ebetumi akɔ yie saa. Saa na ɛteɛ. Enti yɛyɛ biribi sɛ yɛsrɛ ɔmo mfa ɔmo ho nyim na ɔmo mmoa yɛn. Na yɛmmoa mo nuanom. Yɛn nyinaa yɛ anuafoɔ deɛ but eh, brakyɛ ne brakyɛ, nkwanta dam. Yɛka yɛka yɛfrɛfrɛ yi, ɔhu sɛ yɛne yɛn nkorɔfoɔ na ɛfrɛ. Ɔho, nti yɛbɛsrɛ mo, biribi sei ba a, monyi mo ani na mommoa, na ɛnyɛ fɛ. Yo. Eh, yɛsrɛ ɔkyena yɛbɛwura mu na yɛabɔ mmɔden bi a ɛfata. Eh, ababaawa wei, ɛnsɛ sɛ yareɛ no tena no soɔ. Na sɛdeɛ sɔfo no kɔbɔɔ mpaeɛ maa no a, ɔtumi de ne nan sisii hɔ no akyerɛ sɛ honhom mu sɛm bi bɛwɔ mu. Nti ɔkyena yɛnim sɛ bi a yɛwura sɔfo ɛne na wɔ ha yi bɛtoa so a sɛ nso bɛtumi na nneɛma bi na bɛhwɛ ɔmonom ɔno ankasa me yɛyɛ adeɛ a let the person speak. Oh sɛ me nua no me ne no akasa. Ɔsɛ sɛn? Wo de no ahwɛ ne sa? Oh me bisa no sɛ ɛbɛyɛ because n sɛ yɛgye ne di. Ɔkyerɛ sɛ kyerɛ sɛ nneɛma bi. O gye ne di sɛ ana wo challenge no? Agye ne di Oh sɛ na adeɛ bi a challenge wɔ mu. Ɔkyerɛ sɛ ɔnyɛ nto ne ho so na kyerɛ sɛ yɛwie a yɛpa ne kyɛw. Deɛ nti a ɔnyɛ nto ne ho so no. Yo, ɔsɔfo. Ana. Yɛwie a ɔho. Wo sɛ yɛwie a. Ɛɛ, wode yɛwie a. Yo. Because Me nua no no. Apata ni hɔ. Ɔde ewia. Okay. Aye, aye. Hold on, Farah. Sɔfo, yɛn fi yɛn nto so. Ɔsɛ daabi. Ah. Ɔnka ne den sɛ. Ah, adɛn a? Na na wo host program no. Me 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 host ade a wopɛ sɛ wobɛtra me host program no. Ɔnka ne den sɛ. Ɛna me nua ntumi. Na wo ka sɛ sɔfo no nipa ketewa ho. Ɛna me nua ntumi nkasa o. Ntumi nkasa. Ɔsɛ ɛdan ne wɔ hɔ no. Ɛdan a wɔn de wɔn nneɛma gu mu no. Ese wɔn akɔyɛ mmiɛnsa dan no mu sua. Wɔsi ka ka asɛm no na asɛm no bɛkɔ. Sɛ ayaresa o ayaresa de sɛ nyame te ase nyame tuma fa no so asare adeɛ because mehu deɛ ayɛ no me mehu deɛ ayɛ no nana. O yɛ wɔ ha sisi yɛ. Nana me se mehu deɛ ayɛ no. Wei ababaawa wei ne tiri nwi nyinaa sɔre te sɛ adeɛ egyina nna ne n'ayi so asɛ ɛɛ dua o de ma yɛ fɛ si ha ala deɛ fɛ si ha. Sɔfo mi sɔ wo de ka sɛ yapɔ no adi ka. Case ne hu o. Abusuafoɔ yɛde dwumadie no aba wie. Nea yɛka ne sɛ obi a sciatica yadeɛ ha no no ɔnkɔ 21st clinic 21st clinic it's clear it's obvious it's clear ɔnkɔ 21st clinic wɔ hwea overseas hɔ afa radio nkyɛn hɔ a na deɛ ɛbɛsie deɛ ɔno ara bɛ abɛka sɛm mm. Sciatica aso wɔ osisi asɔ ntose afa wo nan kokom ah pakyɛ ɔso ɔde sɛe gɛɛ no de so ɔde sɛe na blessing na blessing twɛn anim hɔ yɛ ba wae ah kafra wate nyankopɔn bɛsa wo yadeɛ ah nti nea yɛka ne sɛ Sɛ sciatica yadeɛ nko ara, nyɛ sciatica yadeɛ no nko ara o, na sciatica no ɛde wɔn dini kɔ akyiri baabiara, everywhere in the world. Obiara nim sɛ sciatica duro wɔ Ghana. Ah, Ghana no so ɛyɛ Ashanti region. Ashanti region ɛyɛ Kumasi, Kumasi ɛyɛ Hwa, Hwa Ɛyɛ overseas. Overseas hɔ nso so, ɛyɛ bea a ɛbɛn Alpha Radio. Wokɔto ɔsɔfoɔ, uh, no, wokɔto Doctor Blessing ne ne nkorɔfoɔ no a, wobɛhu sɛ sciatica duro ɛwɔ hɔ. Sciatica wɔ duro. Honestly, honestly, nokorɛ mu ni, sciatica wɔ duro. Papapapapapa nyarewa a aka no nyina nya n'akyiri fa biribiara kɔgu 21st clinic wɔn nan so na nneɛma nyina bɛkɔ yie. Ɛɛ wokɔ Nkran a East Legon American House hɔ Nkɔkɔɔ Ata ne Ata wɔne Stadium Main Gate ndi nhwɛanimu Ɔboase so Council Quarters Court Junction hɔ a nɔmba no ɛyɛ 0540 311 311 0540 311 311 ok abusuafoɔ eh, yɛapɔn wɔ nua ne kɔɔ fie woba no wankoro a wogye w'ani so anoma kyerɛ so ɔgye boɔ nti momma yɛnkɔ eh, happy birthday nkra no yɛde ma sister eh, Ernestine Anɔkye eh, Mrs Ernestine Anɔkye eh, ɛfiri wo kunu agya Anɔkye hɔ gyama ase ɛna ɔde ma wɔ Another happy birthday to Ɔhene ba Thomas Owusu Anokye. Ɔno nso ɛfiri wo papa Agya Anokye hɔ ɛne wo maame Ernestine Anokye hɔ. Maame ne ne ba birthday akɔhyia. Last birthday greetings goes to Mrs. Mariam Akɔsoaku from Kaakyire Obi. Eh, wei deɛ ɛbɛyɛ agona mm, eh, from Kɛkyere Obi. Eh, Obi deɛ ɔyɛ adwuma wɔ ha yi a. Busafoɔ, eh, mapɔn Nyankopɔn pa wɔkyena mobɛte me nka. Me ne m'abadwafoɔ da mo ase. Meda badwafoɔ ase, afrɛfoɔ a mofrɛɛ yɛda mo ase. Ɔkyena mobɛte yɛn nka bio. Yɛma mo bye bye.